Yesaia ti baako. Amos ba Yesaia anisuade a ohunu no Yuda ne Yerusalem ho. Yuda ahemfo Uzia ne Yotam ne Ahas ne Hesekia nanomu. Osoro muntie na asase ye aso na Awurade rekasa. Mayane mema ama wanyini na mama wonso na won die wabo mesoko na nhwie nimniwura na efunumu nimniwura dididaka na Israel die wonim meman ni ntiasie. Au omane bonyefo omana won asodie yeduru amumuyofo asefo mma wapro waja Awurade wabu Israel kronkroni no animtia wasane won achi adentina wo momoara semorekoso asane achire yi etimunu nyina yare na akomamunu nyina hojo efinan asekosi atifi amudie biara ni ho eprakro ne nso asoaye ne akrum no womian na onkyekere na onfa anwonwodwoe masase adampan munkro wode ogya ahye mumfuo ananafo redi manim na asese de ananafo abutu no na Sion baba akase bobetrum sese se efre trum homebia se kura watuya se asafo Awurade enya yen nkaye kakra bia ankaya yese Sodom na yadane se Gomora. Muntie Awurade asem Sodom atitire monya asoma yen Nyankopɔn mra Gomora man mafode dodo ye medien Awurade na ɔse adwenini hye afode ne nyemwa srade afonome na anantwie ne nywama ne mpapon moja ensomani semreba abepue manimu a hwan na ɔse ɔrehwehwɛ sɛ mobetietia mabenwa so monkoso mfa ayeyede hunumma aduhwam ye me achiwade ɔsane foforo ne homeda ne edwa a mobɔno mintumi nhwɛ amumuyo ne nhyiam kronkron masra ne foforo ne mo afahye no mekra achi eye me ɔhaw emu kura apuru me na sɛ motrɛ mo nsɛm a meyi manima huntamo nso sɛ mo mampae bɔdɔɔso a me de merintie moja ayɛ mo nsa mama munware munwura mo ho munyi mo ne yewe mu bɔne mfiri mani so munyae bɔneyɛ munsua papaye monhwɛ atentenene montenetene omimfo munima awisia na momprenye okunafo momra mayenie Awurade na ɔse sɛ mo bɔne te sɛ damram a ɛbɛhoa sɛ sukyerɛma sɛ ɛbrɛ sɛ nkrawo a ɛbɛyɛ sɛ wodwan nwini sɛ mopɛ na mutie a mubedi asase no so nipa na sɛ moampene na mote atua a afena bɛsɛe mo na Awurade ano na aka. Aden na kru no kwafo adane odwamanfo yi anka atemuo ayɛ no ma tenene nso timu na afei de Odiyifo nko wodwetɛ adane fi wonsapa wode nsuo aframu woma nso hwɛfo yɛ mansotwefo ne awifo namfo wɔn nyinaa pɛ adamudeɛ na wodi akatua achi woni manwisia na akunafo asɛm ennu wɔn anim enti Awurade asafo Awurade Israel tumfo no asɛm nie ao meyi mabufuhye makyerɛ mahuhiahiafo na mɛtɔ me werɛ matamfo so na mɛdane me nsa aba wo so na mede dɔw mɛnane wo mayi wo mu fi na mayi wo sumpi mfrafraeɛ nyinaa akɔ na mɛdane watemufo mama wo sɛ kane no ne wafutufo sɛ mfitiaseɛ no ɛno ansa na wɔbɛfrɛ wo tenene man no kurekuru wɔde atemu bɛgye Sion na wɔde tenene agye ne mma a wɔsane ba na wɔbɛdwɛre mratofo ne nebɔnyɛfo prɛko na wɔn a wɔgya Awurade no bɛhye na mo ani bewu nupɔn a mo ani gye ho no ho na mafere nturu a muyiye no ho na mobɛdane sɛ dupɔn a na hahan apoɔ na mayɛ sɛ turu a nsuo ni mu na ɔhoɔdenfo bɛyɛ sɛ asaawa futuro na n'adwuma ayɛ sɛ ogya nturuturuyɛ na ne mmienu nyinaa ahye a obiara biara renum. Yesaia timienu. Asɛm a Amos ba Yesaia hunu no Yuda ne Yerusalem hunie. Na nna a edi akyire no mu no
Awurade fie bepɔ no betim hɔ ataa mepɔ atifi, na wama so asene nkoko nyinaa, na amanaman nyinaa asene yu aba ho, na aman pii bɛkɔ akɔka sɛ, Mommra ma yɛnkɔ Awurade bepɔ so, nkɔ Yakob Nyankopɔn fie, na ɔnkyerɛ yɛn n'akwan, na yɛnante n'atempɔn so. Na Sion na mmara befiri, na Awurade asɛm afiri Yerusalem, na obebu amanaman no ntam atɛn, na ɔbɛka aman bebree anim, na wɔde wɔn krantɛ abobɔ nsɔ, ne wɔn pea ayɔ adere. Ɔman bi remma afena so ntia ɔman bi, na wɔrensua akodie bio. Yakob fie, mommra ma yɛnkɔ, na yɛnkɔ nante Awurade han mu. Na wagya wo man, Yakob fie, ɛfiri sɛ apueɛ ntafoɔyifoɔ ayɛ wɔn amaama, ɛne nkɔmhyɛfoɔ sɛ Filistifoɔ, na wɔne ananafoɔ mma di nsawosoɔ. Dwetɛ ne sika ayɛ wɔn asase so ma, na wɔn akoradeɛ nni ano. Apɔnkɔ ahyɛ wɔn asase so ma, na wɔn teaseɛ nam nni ano. Abosomhuhuo nso ahyɛ wɔn asase so ma, wɔn nsa no adwuma na wɔsom. Adeɛ a wɔn nsa tea ayɔ, enti wɔbrɛ nnipa ase, na wɔde mmarima hwe fam, mfa mfiri wɔn. Awurade huhu ne ne kɛseyɛ animuonyam nti hyɛ ne ɔbotan mu, na fa wo ho kora mfuturo mu. Nnipa ahantan ani bɛbrɛ ase, na mmarima ahomasoɔ ahwe fam, na wama Awurade nko so ɛda no. Na asafo Awurade da bi wɔ hɔ a, ɛbɛba deɛ ɛkorɔn, na ɛyɛ sorɔnsorɔn nyinaa ne deɛ wama soɔ nyinaa so, na abrɛ ase. Na ɛbɛba Lebanon ntweneduru a ɛwareɛ na ɛkorɔn nyinaa ne Basan nnupɔn nyinaa so, ne mmepɔ atentene nyinaa ne nkoko a wama soɔ nyinaa so, ne abantenten a ɛkorɔn nyinaa ne afasu a ɛyɛ den nyinaa so, ne Tarsis ahyɛn nyinaa ne ahwɛdeɛ a ɛyɛ fɛ nyinaa so. Na wɔbɛbrɛ onipa ahantan ase, na mmarima ahokyerɛ aba fam, na wama Awurade nko so ɛda no. Na abosomhuhuo no betu ayera koraa, na wɔbɛhyɛ ne abotan ntokuro ne fam amena mu, afiri Awurade huhu anim ne ne kɛseyɛ animuonyam no ho, da a ɔbɛsɔre abɛwoso asase no. Ɛda no, onipa bɛto ne dwetɛ abosomhuhuo ne ne sika abosomhuhuo a wɔyɔmaa no a ɔresom no atwene ama nkusie ne mpan, na wahyɛ ne abotan ntokuro ne aboɔ mpaapaayi mu, afiri Awurade huhu anim ne ne kɛseyɛ animuonyam no ho, da a ɔbɛsɔre abɛwoso asase no. Montwe mo ho mfiri onipa a ahome wɔ ne hwene mu no ho, na wobu no deɛn koraa. Yesaia timiɛnsa. Na hwɛ, Awurade, asafo Awurade betutu dua a wɔde wa ne akyidua nyinaa afiri Yerusalem ne Yuda, aduane dua nyinaa ne nsuo dua nyinaa, dɔmmarima ne ɔkofoni, ɔtemmufoɔ ne odiyifoɔ, nkɔmhyɛfoɔ ne ɔpanin, aduonum so asafohene ne onimuonyamfoɔ ne dwasemni, ne adwumfoɔ mu nyansafoɔ ne deɛ onim ntafoayie. Na mede mmerantewaa mayɛ wɔn asafohene, na motafoɔ adi wɔn so, na nkurɔfoɔ no bɛha wɔn ho. Oyi ne oyi, onipa ne ne yɔnko, aberantewaa bɛkyerɛ ne ho ɔteteni so, na apapahwekwaa nso onimuonyamfoɔ so. Sɛ obi sɔ ne nua a ɔwɔ n'agya fie mu sɛ, wowɔ ataadeɛ, bɛyɛ yɛn pani, na dwiriɛ yi mmra wɔn nsa ase a, ɔbɛma ne ne so da no sɛ, merenyɛ ekukyikyifoɔ, na me fie nso aduane ni hɔ na ataadeɛ ni hɔ. Munnsi me ɔman panyin. Na Yerusalem adwiri, na Yuda ahwe ase, ɛfiri sɛ wɔn tɛkyerɛma ne wɔn nneyɔeɛ ne Awurade di asie, sɛ wɔbɛte n'animuonyam anim atua. Wɔn anim su di wɔn adanseɛ, na wɔka wɔn bɔne sɛ Sodomfoɔ, wɔnsi so. Wɔn kra nnue, na wɔde bɔne yɛ wɔn ho. Monka no ɔteneneeni ho sɛ ebesi no yie, na wobedi wɔn nneyɔeɛ so aba. Ao, ɔbɔnefoɔ nnue, na ebewie no musuo, na ne nneyɔeɛ so adeɛ na wɔde bɛma no. Me man deɛ, mmɔfra na ɛhyɛ no soɔ, na mmaa di ne so. Me man, wakwankyerɛfoɔ yɛ naadaafoɔ, na wɔsɛe wakwantempɔn no. Awurade asɔre redi asɛm, na wabegyina hɔ rebu aman atɛn. Awurade reba abebu ne man mpanimfoɔ ne n'asafohene atɛn. Ɛfiri sɛ, mo na moadi bobeturo no,
Mobroni asade wo mo afie, muhunu die na mopɛkyɛ me man na modwɛre mobrɔfo anim. Awurade, asafo Awurade asɛm nie. Na Awurade aka sɛ, Esiane sɛ Sion mama yɛ ahantan, na wɔtoto abamkɔn deda wɔn ani akyi nante, wɔde anammɔn tiatia ne nam, ma wɔn nan ase nkaa gyigye nti. Awurade bɛma tirimkuro agu Sion mama mpampam, na Awurade bɛyi wɔn adagya so. Ɛda no, Awurade bɛyi afɛɛfɛdeɛ no, nan ase nkaa ne ntomaban ne asranefa, asomunwuniɛ ne nkapo ne animkata ntentan, abotire ne nan ntam ntweaban ne abɔsoɔ ne ohwam ntoaa ne mansere, mpɛtea ne hwenenwiniɛ, ntadeɛ nsakyera ne ntadeɛ yuu ne ngusoɔ ne nkotokuo, nhwehwɛ ne nwera ne motire ne nkataanimu. Na ohwam anan mu na kankan besie, na ntampehoma asi abɔsoɔ anan mu, na atipa asi mmɛsa anan mu, na ayituma asi atadeɛ anan mu, na nhyehyɛe twa asi ahoɔfɛ anan mu. Wo nipa bɛtotɔ nkrantɛ ano, ne wo nnɔmmarima ɔsa mu, na n'aboboɔ bedi abooboo na atwa adwo, na ɔbɛda mpan na watena fam. Yesaia 9. Na mmaa baason bɛsosɔ ɔbarima koro mu da no aka sɛ, Yɛbɛdi yɛn ara yɛn aduane, na yɛahyɛ yɛn ara yɛn ataadeɛ. Ma wɔmfa wo din ko nto yɛn so, na yi yɛn aniwuo firi yɛn so. Ɛda no na Awurade ban no bɛyɛ fɛɛfɛ nyamnyam, na asase so aba bɛyɛ ahoahoadeɛ ne ahyehyɛdeɛ ama Israel nkaeɛ a wanya nkwa no. Na deɛ wagya no Sion ne deɛ waka Yerusalem no, wɔbɛfrɛ no kronkron, wɔn a wɔatwerɛ wɔn din afra ateasefoɔ mu, Yerusalem nyinaa. Da a Awurade de atemmuo honhom ne ɛhyeɛ honhom bɛhohoro Sion mama ho fi, na wayi Yerusalem mogya so afiri mu no. Na Awurade bɛyɛ mununkum ne wisie awia, ne ogyaframa hyerɛn anadwo, akata Sion bepɔ so tenabea nyinaa ne nkurɔfo a wɔahyia hɔ so. Na akatamanso akata animuonyam no nyinaa so. Na ɛbɛyɛ ntomadan a aseɛ wɔ nwunu awia, ahuhuro mu, ɛne dwanekɔbea ne huntabea, aprannaa ne nsuturo mu. Yesaia 10. Ma mento me dɔfo ho dwom, me dɔfo dwom a ɛfa ne bo beturo ho. Me dɔfo wɔ bobeturo bi, asase bereɛ kukuo bi so, na ofuntum mu tutuu mu aboɔ, na ɔtetɛɛ mu bobi pa, na ɔtoo abantenten sii mu, na otuu mu nsakyiyamena nso, na ɔtwɛne sɛ ɛbɛso bobe aba, ɛna ɛsoo abuntwerɛ. Na afei, Yerusalem ne Yuda mmarima, mumu me ne me bobeturo ntam atɛn. Ɛdeɛn na anka ɛsɛ sɛ meyɔ me bobeturo bio a menyɔɔɛ? Ɛdeɛn nti na metwɛnee sɛ ɛbɛso bobe aba na aso abuntwerɛ yi? Na afei merema mo ahu deɛ merebɛyɔ me bobeturo no. Meyi ɛho ban, na mmoa adi. Mebubu ne fasuo, na watiatia so. Mɛma no atɔ mpan, wɔrentwitwa ho, na wɔrennɔ mu. Na ɛfonkasɛɛ ne nɛnkyɛmsen ara nko, na mɛhyɛ osuo sɛ ɛntɔ ngu so. Na asafo Awurade bobeturo ne Israel fie, na Yuda mmarima ne n'afuo a n'ani gye ho, na ɔhwehwɛɛ atemmuo, na hwɛ, nhyɛsoa, ɔhwehwɛɛ tenenee, na hwɛ, nteamu a. Wonnue, wɔn a wɔde ɛdan toa ɛdan soɔ, wɔn a wɔde afuo ka afuo ho kosi sɛ ɛkwan biara ni hɔ bio. Na monko motena asase no soɔ. Asafo Awurade aka agu maso mu sɛ, Ampa ara, adan pii bɛdane amanfo, adan a ɛsoso na ɛyɛ rennya obi ntena mu. Na bobeturo a anka nantwie mpam ho yɔ emu adwuma no, bɛma bobisɛ twahine biako pɛ, na ɔpɔɔ dɔɔ biako a wadua bɛma susukuduo biako pɛ. Wonnue, wɔn a ɔsɔre anɔpatutu di nsakyire, wɔn a osiri pɛma nsa bo wɔn, na sankutene ne bɛnta ne mpintin ne tɛntɛbɛn ne nsa wɔ wɔn apontoɔ aseɛ, na Awurade ne yɔɛ deɛ wɔnhwɛ, na ne nsa no adwuma nso wɔnhunu.
enti wɔrebetumi man akɔ nimdeɛ a wonni enti, na ɛkɔm bekum n'animonyamfoɔ, na sukɔm ade ne nipa dodoɔ. Enti asamando atrɛ n'akɔnnɔ mu, na aha n'anumu bayaa, na kuro no animonyamfoɔ ne nipa dodoɔ ne nipadɔm ne wɔn a wɔn ani ka mu no asane akɔ hɔ. Na wabrɛ nipa ase, na wɔde mmarima ahwe fam, na wabrɛ ahantamfoɔ aniwa ase. Na asafo Awurade bɛma ne ho so atemmuo mu, na Onyankopɔn kronkron ate ne ho tenenee mu. Na nnwammaa bedidi sɛ wɔn adidibea, na ananafoɔ adidi taamudifoɔ amanfo so. Wonnue, wɔn a wɔde ahuhusɛm nhoma twe amumuyɔ, na wɔde teaseɛnam ntampe nhoma twe bɔne. Wɔn a wɔka sɛ, ma no nya ne hare, enyo n'adwuma ntɛm na yenhunu. Na ma Israel kronkronni no agyina mmɛn na ɛmmra ma yenhunu. Wonnue, wɔn a wɔfrɛ bɔne sɛ papa, ne papa sɛ bɔne. Wɔn a wɔde sum yɛ han, na wɔde han yɛ sum. Wɔde nwononwono yɛ frɛmfrɛm, na wɔde frɛmfrɛm yɛ nwononwono. Wonnue, wɔn a wɔyɛ wɔn ara ani so anyansafoɔ, na wɔyɛ wɔn ani so nhunumufoɔ no. Wonnue, nsano mu mmarima ne nsafra mu ahoɔdenfoɔ, wɔn a wobu ɔbɔnefoɔ bem gye adanmudeɛ, na wɔmfa deɛ odi bem no bem mma no. Enti, sɛdeɛ ogyaframa di nkyɛnkyɛma na ogyaframframhye wura adwaneɛ no, saa ara nso na wɔn nhini bɛporɔ, na wɔn hwiren betu akɔ sɛ tutuo, ɛfiri sɛ wɔapa Asafo Awurade mmara, na wɔabu Israel kronkronni no asɛm animtia. Yei nti, Awurade bo afu ne man, na ɔtene ne nsa tia wɔn, na ɔbobɔ wɔn, na ɛma mmepɔ ho him, na wɔn afunu yɛ sɛ mmorɔno so wura dodoɔ. Yei nyinaa mu no, n'abufuo no nyaee, na ne nsa mu atene ara. Na obesi frankaa ama amanaman a ɛwɔ akyirikyiri, na wabɔ hwɛmma afrɛ ɔman bi afiri asase ano. Na hwɛ, wɔreba ɛhrɛ so ntɛm. Deɛ ɔbrɛ ne deɛ osu nti nnimu. Wɔrentɔ nko, na wɔn ani renkum. Wɔn asene mu abɔsɔ rensane, na wɔn mpaboa nhoma rente. Wɔn agyana no yɛ hwerɛmhwerɛm, na wɔn tadua nyinaa kuntunu. Wɔn apɔnkɔ te sɛ twerɛboɔ, na wɔn teaseɛ nam nan te sɛ kyinhyia mframa. Wɔn mubɔmu te sɛ gyatadeɛ, na wɔbobom sɛ agyataburuwa. Wɔpɔ so kyere wɔn hanam de kɔ a ɔgyefo biara ni hɔ. Na wɔbɛworo atia wɔn da no sɛdeɛ ɛpo worɔ. Na wɔhwɛ asase a, na hwɛ, ahohiahia ne sum nie, na han reduru wɔn so sum. Yesaia tinsia. Afe a ɔhene Usia wuiɛ no, mihunu Awurade sɛ ɔte adwa a ɛkorɔ no a wɔama soɔ. Na n'ataadeɛ mu ano ayɛ asɔrefie ma. Serafim gyinagyina ne so, wɔwɔ ntaban nsia. Wɔde mmienu katakata wɔn anim, na wɔde mmienu katakata wɔn nan ho, na wɔde mmienu nso tu. Na oyi team kyerɛ oyi sɛ, Kronkron, kronkron, kronkron ne Asafo Awurade, n'animuonyam ahyɛ asase nyinaa ma. Na apono ase wosoe, deɛ na ɔrekasa no ne nti, na wisie yɛ ɛdan no ma. Ɛna mekaa sɛ, minue na mayera, na meyɛ onipa ama no ho nteɛ, na mete ɔman a wɔn ano ho nteɛ mu, ɛfiri sɛ, ɔhene Asafo Awurade na m'ani ahunu yi. Ɛna Serafim no mu baako tu baa me nkyɛn, na okura nsrama a ɔde daban kɔfaa no afɔrebɔkyia no soɔ, na ɔde kaa no kaa sɛ, Hwɛ, yei aka w'ano, na wayi w'amumuyɔ kɔ, na wakata wo bɔne so. Na mete Awurade ne sɛ ɔse, Hwan na mensoma no, na hwan na wɔbɛkɔ ama yɛn? Na me se, mini, soma me. Na ɔse, Kɔ na kɔka kyerɛ wo man yi sɛ, tie ara na monteɛ, na monte aseɛ, na hu ara na monhunu, na monhunu mu. Ma wɔ man yi akoma mpirim, na wɔn asom nyɛ duru, na ka wɔn ani femfam so, na wɔamfa wɔn ani anhunu, na wɔamfa wɔn aso ante, na wɔn akoma anhunu mu, na wɔansatwera, na wɔansa wɔn yadeɛ. Na me se, O Awurade, enkosi da bɛn. Na ɔse, Ɛnkosi sɛ nkuro bɛdane akurɔfo a obi nti mu, na afie atɔ mpan a onipa ni mu, na asase no asɛe ayɛ fon koraa.
na Awurade aka nipa akɔ akyirikyiri, na amanfo adɔɔso wɔ asase no so. Na sɛ ɛka abupan du mu biako wɔ mu mpo a, wɔbɛsane ahye wɔn, sɛ dupɔn ne odum a wato ahwe fam, na esini si hɔ, na asefoɔ kronkron ne ne dunsini no. Yesaia 9. Na ɛbaa sɛ Usia ba Yotam ba Ahas a ɔyɛ Yudahene brɛ so no, Siriahene Resin ne Israelhene Peka a ɔyɛ Remalia ba baa Yerusalem, sɛ wɔne no rebɛko, na wɔantumi no, na wɔbɛka kyerɛɛ David fie sɛ, Siria bɛbɔ Efraim so, ɛna n'akoma ne ne man akoma wosoeɛ, sɛdeɛ kwaeɛ mu nnua wosoɔ mframa anim. Na Awurade ka kyerɛɛ Yesaia sɛ, Firi kɔhyia Ahas, wo ne wo ba Yesaia so, atifi tadeɛ suka no ano a ɛkyerɛ ntomasifoɔ afuo timpɔn soɔ no, na ka kyerɛ no sɛ, hwɛ yie na yɛ komm, nsuro na ma wakoma ntu, nyɛ ntia mmienu a ɛfiri wisie yi nti. Resin ne Siria ne Remalia ba no abufuhyia no nti, ɛsiane sɛ Siria ne Efraim ne Remalia ba no pam wotiri so apammɔne sɛ, momma yɛnkɔ Yuda so na yɛnkɔ ha no, na yɛmubu mu mfa, na yɛnsi Tabel ba no hene wɔ mu nti. Sɛɛ na Awurade seɛ, ɛrennyina na ɛremma, na Siria tiri ne Damasko, na Damasko tiri ne Resin, na ɛha mfirinhyia 65 no, wobebu Efraim na anyɛ ɔman bio. Efraim tiri ne Samaria, na Samaria tiri ne Remalia ba no. Sɛ morennyini a, morennyina. Na Awurade toaa so ka kyerɛɛ Ahas sɛ, Bisa Awurade wo Nyankopɔn hɔ sɛnkyerɛnneɛ fa, ɛsiane kɔ asamaado o, ɛkorɔn kɔ soro o. Na Ahas se, Meremmisa, na merensɔ Awurade menhwɛ. ɛna ɔse, David fie, muntie, ha mo ha nipa yi, ɛnɔɔso maa mo, sɛ mobɛha me Nyankopɔn nso. Enti Awurade no ara bɛma mo nsɛnkyerɛnneɛ. Hwɛ, ababaa no benyinsɛn awɔ ɔbabanin, na wato ne din Immanuel, aseɛ ne Onyankopɔn ne yɛ no wɔ hɔ. Nufusuo ani sradeɛ ne ɛwɔ na obedie, bere a ohunu bɔne kyire ne papa fa no. Na abarimaa no nya nhunu bɔne kyire ne papa fa no, wobegya asase a wosuro n'ahemfo baanu anim no. Awurade de nna bi bɛba wo ne wo man ne wagya fie so, nna a ɛmaa da firi bere a Efraim te firi Yuda ho no, ɛne Asiriahene. Na ɛda no, Awurade bɛbɔ hwɛma afrɛ nwansena a ɔwɔ Misraim asuasu awieɛ no, ne wɔwɔ a ɔwɔ Asiria asase soɔ no. Na wɔn nyinaa aba abesisi monhwa a esiane kronkron ne abotan mpaapae mu, ne nkasɛɛ nyinaa so, ne ɛsere nyinaa so. Ɛda no ara na Awurade yi wɔn a wɔabɔ no paa asuogya hɔnom a ɛne Asiriahene no beyi etire ne nan ho nwi, na ayi bɔdwesɛ nso. Na ɛda no, obi bɛyɛ ne nantwiburuwa ne nnwan 2 bi, na nufusuo a obenya no dodoɔ nti, obedi nufusuo ani sradeɛ, na nufusuo ani sradeɛ ne ɛwɔ ara na wɔn a wɔbɛka asase no so nyinaa bedie. Na ɛda no, baabiara a bobe apem a edi nnwetɛbena apem kane wɔ no, bɛda ne nkasɛɛ ne nnɛnkyɛmsen ara nko. Agya ne tadua na ɔde bɛba hɔ, ɛfiri sɛ asase no nyinaa ayɛ nkasɛɛ ne nnɛnkyɛmsen ara nko. Na mmepɔ a anka wɔde asɔ dɔsoɔ nyinaa no, nnwerɛ ne nkasɛɛ huhu nti wɔrenkɔ hɔ bio, na wobegyaa anantwie akɔ so, na nnwan atiatia so. Yesaia 10. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ, Fa twerɛpono kɛseɛ, na fa ɔdesani kra mmɛn twerɛ so sɛ, ntɛm so asadeɛ, ɛherɛ so fom, na mɛma adansefoɔ anokwafoɔ, ɔsɔfoɔ Uria ne Yeberekia ba Sakaria adimi adanseɛ. Na mekɔ odiyifoɔ baa no ho, na onyinsɛnee, na ɔwɔ ɔbabanin. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ, frɛ ne din sɛ, ntɛm so asadeɛ, ɛherɛ so fom, na abarimaa no nya nhunu agya anaa ɛna frɛ no. Ɔbɛsoa Damasko ahoɔden ne Samaria asadeɛ adi Asiriahene no mu akɔ.
Na Awurade toaa so ka kyerɛɛ me bio sɛ, Esiane sɛ ɔman yi bu Silo a nsuo a ɛsene brɛɛ animtia na wɔn ho sane wɔn Reksin ne Remalia ba no ho nti, hwɛ, Awurade de asubɔnten no mu nsuo a ano yɛ den na ɛdɔɔso no reba wɔn so. Asiriahene ne n'animuonyam nyinaa, na ɛbɛba abɛforo ne suka nyinaa, na ayiri akata ne nsunoa nyinaa, na ɛbɛsene afa Yuda mu ayiri akoduru kɔn mu, na ne ntaban mu hann aduru w'asase trɛ so. O Emmanuel, aman, munyɛ hoo, na monyere ara, asase a ɛwɔ akyirikyiri sofoɔ nyinaa, monyɛ aso, mummia na monwere, mummia na monwere, muntu agyina na ɛbɛyɛ ɔkwa, monka asɛm na ɛrenyina, na Onyankopɔn ne yɛn wɔ hɔ. Na sɛɛ na Awurade de nsa denden ka kyerɛɛ me, na ɔde teaa me sɛ menante ɔman yi kwan so sɛ, Momfrɛ adeɛ a ɔman no frɛ no etirisopam no nyinaa sɛ etirisopam, na wonsuro nso monsuro, na mo akoma ntu, Asafo Awurade no, ɔno na monyɛ no kronkron, na ɔno na ɔnyɛ mo suro ne mo akomakyio, na ɔbɛyɛ kronkronbea. Enso ɔbɛyɛ suntibuo ne watiri botan ama Israel fie mmienu no nyinaa, na wayɛ kantankora ne fidie ama wɔn a wɔte Yerusalem no, na wɔn mu bebree bɛwatiri, na wahwehwe ase, na wabubu, na watotɔ mfidie mu, na wayiyi wɔn. Kyekyere adanseɛ no, sɔ nkyerɛkyerɛ no ano m'asuafoɔ mu. Na metwɛn Awurade a oyi n'ani hunta Yakob fie no, na m'ani da ne so. Hwɛ, me ne me mma a Awurade ama me sɛ yɛnyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ wɔ Israel mu mfiri Asafo Awurade a ɔte Sion bepɔ soɔ no. Na sɛ wɔka kyerɛ mo sɛ, mummisa asamanfrɛfoɔ ne adunsifo a wɔde nnomaa su ne asutuo kasa no a, ɛnyɛ ɔman no Nyankopɔn na ɛsɛ sɛ wobisa no hɔ adeɛ. Awufoɔ hɔ na wommisa adeɛ ma ateasefoɔ. Wonni mmara ne adanseɛ no akyi. Sɛ wɔanka no sɛdeɛ asɛm yi te a, ɛneɛ adeɛ renkye wɔn. Na wɔbɛfa asase no mu akɔ, na aden wɔn, na ɛkɔm ade wɔn. Na ɛberɛ a ɛkɔm rede wɔn no, wɔn ho bɛyera wɔn, na wɔadome wɔn hene ne wɔn Nyankopɔn, na wɔadanedane wɔn ani akyerɛ soro, na wɔahwɛ fam nso. Nanso hwɛ, ahohiahia ne sum nie, ahodwan kusuuyɛ, na wɔasum wɔn agu sum kabii mu. Yesaia tinkron. Nanso kusuuyɛ no rentena deɛ ahodwan no wɔ no. Aka ne berɛ no, wɔammu Sebulon asase ne Naftali asase no. Nanso akyire yi no, ɔbɛhyɛ no animuonyam, ɛpokwan, Yordan agya, amanaman Galilea no. Ɔman a ɔnam sum mu hunu hann kɛseɛ. Wɔn a ɔte sum kabii asase soɔ no, hann ahyerɛ wɔn so. Woma ɔman no dɔ, woma n'anigyeɛ so. Wɔn anigye w'anim sɛ twaberɛ mu anigyeɛ, sɛdeɛ odi asadeɛ kyɛ mu ahurusie. Na wɔn adesoa dua ne wɔn akyiri abaa ne wɔn kafoɔ poma no, wabubu mu sɛ Midian da no. Na ɔko kitikitiyɛ mu amiafoɔ amiadeɛ nyinaa ne ntoma a wɔde afɔrefɔre mogya no. Wɔbɛhye no sɛ ade a wɔde so gya, na wawo akɔkoaa ama yɛn. Wama yɛn ɔbabanin, na n'ahenni bɛda ne mmatiri so. Na wafrɛ ne din sɛ Nwanwa, Ofutufoɔ, Onyankopɔn Tumfoɔ, Daa Agya, Asomdwoe Hene, na n'ahenni mu bɛtrɛ, na asomdwoe a ɛni awieeɛ aba. David ahengua so ne n'ahenni so, na ɔde atemmuo ne tenenee awowa no atim no firi sɛsɛɛ de akosi daa. Asafo Awurade mmɔdemmɔ na ɛbɛyɛ yei. Awurade de asɛm bi akra Yakob, na aduru Israel so, sɛ ɔman mu no nyinaa nhunu. Efraim ne Samariafoɔ a wɔde ahantan ne ahomasoɔ ka sɛ, ntayaa agu fam, na yɛde abo a wɔatwa bɛto. Wabubu akyee, na yɛde ntweneduro besi anan mu. Na Awurade bɛma Resin ahohiahiafoɔ so atia no, na wɔahanyan n'atamfo. Siriafoɔ wɔ animu, na Filistifoɔ wɔ akyire, na wɔbɛtrɛ wɔn anum amene Israel. Yɛn nyinaa mu no, n'abufuw nyae, na ne nsa atene ara. Na ɔman no nsa ne mmaa deɛ ɔhwɛɛ wɔn no nkyɛn,
na asafo Awurade akyiri kwan so wɔnhwehwɛe. Enti Awurade betwa Israel mu etire ne dua, papa ne nkyɛnkyɛma da koro, ɔpanin ne nimonyamfoɔ ne etire, na odiyifoɔ ɛtorɔkyerɛfoɔ ne dua, na ɔman yi akwankyerɛfoɔ ma wɔfom, na wɔn a wɔkyerɛ wɔn kwan no, wɔamene wɔn. Enti Awurade rennya wɔn mmeranteɛ ho anigyeɛ, na ne yam renhyehye no wɔn nwisiaa ne wɔn akunafoɔ ho. Na wɔn nyinaa yɛ nkɔnkɔnsafoɔ ne nnebɔnyɛfoɔ, na ano nyinaa ka agyegyenkyisɛm. Yɛn nyinaa mu no, n'abufuw nyae, na ne nsa atene ara. Na abɔnefosɛm dɛre sɛ ogya, ɛhye nnɛnkyɛmse ne nkasɛɛ. Na ɛsɔ kwaeɛ mu adɔtɔ mu ma no firi wusie kumɔɔforo kɔ soro. Asafo Awurade abufuhyeɛ nti na asase no ahye tum, na ɔman no ayɛ sɛ ade a wɔde so gya. Obi nkura ne nua, na wohwim di nifa so, nanso ɛkɔm de wɔn, na wodidi benkum so, nanso wɔmmen. Wɔwewe wɔn ara wɔn nsa ho nam. Manase we Efraim, na Efraim we Manase, na wɔn baanu nyinaa sɔre tia Yuda. Yɛn nyinaa mu no, n'abufuw nyae, na ne nsa atene ara. Yesaia tidu. Wonue, wɔn a wɔhyehyɛ ahyɛdeɛ huhuo ne atwerɛfoɔ a wɔtwerɛ musuo, sɛ wɔbɛdane ahiafoɔ afiri atɛntenene ho, na wɔakyea me man mu mmɔborɔfoɔ atemmuo, na akunafoɔ adane wɔn asadeɛ, na wɔafom nwisiaa afa. Na mobɛyɛ dɛn asotwe da no ne ɔsɛe a efiri akyirikyiri reba no mu? Hwan nkyɛn na mubedwane akɔgye mmoa? Na ɛhe na mubegya mo animuonyam no? Ɛnkaa hwee sɛ wɔbɛbrɛ wɔn ho ase afra nneduafoɔ mu, na ɔne atɔfoɔ atotɔ afra. Yɛn nyinaa mu no, n'abufuw nyae, na ne nsa atene ara. Due, Asiria, m'abufuw aba a wo nsɛm poma yɛ m'abufuhyeɛ. Ɔman nkɔnkɔnsafoɔ mu na mɛsoma no akoro. Na m'abufuw man no so na mɛhyɛ no sɛ ɔnkɔ nkɔfa asadeɛ na ɔnkɔfom mfa, na ontiatia wɔn so sɛ mmorɔno so dɔteɛ. Nso ɔno deɛ, ɛnyɛ saa na ɔdwene, na n'akoma nsusu no sa. Na ɛwɔ n'akoma mu sɛ ɔbɛsɛe na watutu amanaman pii, ɛfiri sɛ ɔka sɛ, Masafohene nyɛ ahemfo nko ara. Kano nte sɛ Kakimis, na Hamat nte sɛ Apad, na Samaria nte sɛ Damasko. Sɛdeɛ me nsa kaa ahenni a wɔn abosom huhuo no ahoni sene Yerusalem ne Samaria deɛ no, ɛnyɛ sɛdeɛ meyɛɛ Samaria ne ɛhɔ abosom huhuo no na mɛyɛ Yerusalem ne ɛhɔ ahoni no nso. Na sɛ Awurade nyayɔ n'ade a ɔbɛyɔ, Sion bepɔ soɔ ne Yerusalem wie a, mɛba ma betua Asiria hene akoma pirim ne n'ani a atra ne ntɔn no so ka, ɛfiri sɛ ɔse, Me nsɛm ahoɔden ne me nyansa na mede mayɔ, ɛfiri sɛ mewɔ nhunumu, na matwe aman no ahyeɛ, na mafom wɔn akorateɛ, na masunsum wɔn a wɔtete adwa soɔ agu sɛ ɔbrane, na me nsa aka aman no ahonyadeɛ sɛ pirebuo, na sɛdeɛ wɔtase nkosua a wɔagya no, sɛdeɛ me nso mɛtase asase nyinaa ne no. Na obiara ni hɔ a ɔkekaa ntaban, anaasɛ ɔtrɛ n'anumu, anaasɛ osuu tweetwee. Akuma hoahoa ne ho wɔ deɛ ɔde no twa adeɛ no so, anaasɛ ɛwan ma ne ho so wɔ deɛ ɔtwe no no so. Sɛ dabere dua tumi him deɛ ɔma soɔ no, anaasɛ poma tumi ma deɛ ɔnyɛ dua no so. Enti Awurade, Asafo Awurade no bɛma ɛfɔn aba n'abrane mu, na wasɔ n'animonyam ase gya sɛ ogya a ɛdɛreɛ. Na Israel ha no bɛdane ogya, na ne kronkronni no adane gyaframa. Na wadare ahyɛ ne nwerɛ ne ne nkasɛɛ da koro, na ne kwayɛ ne ne mfuo animonyam no, obɛfiri ɔkra so akosi honam so asɛe no. Na ayɛ sɛ ɔyarefo a yadeɛ rewie no kum, na ne kwayɛ mu nnua nkaeɛ no beso a abɔfra mpo betumi atwerɛ ne dodoɔ. Na da no, Israel nkaeɛ ne Yakob fie adwanefoɔ no rentwere deɛ ɔhwee wɔn no bio. Na wɔbɛtwerɛ Awurade, Israel kronkronni no, nokorɛ mu. Nkaeɛ no bɛsan aba, Yakob nkaeɛ bɛba Onyankopɔn tumfoɔ no nkyɛn. Na sɛ woman Israel dodoɔ te sɛ mpoano anwea a,
nkae bi nko na ɛbɛsane aba. Wahyɛ sɛe a ɛde tenenee a ɛboro soɔ bɛba. Na sɛe pasa a wahyɛ no pintin no na Awurade, Asafo Awurade de reba asase mu no nyinaa soɔ. Ne saa nti, sɛdeɛ Awurade, Asafo Awurade sie nie. Memman a wɔte Sion, munnsuro Asiria. Abaa na wɔde bɛhwe woɔ, na ne poma na wɔbɛma so wɔ soɔ, sɛ Misraim deɛ no. Nanso aka ketewa sɛɛ na abufuhyeɛ no to atwa, na m'abufuo adane akɔdwerɛ wɔn. Na Asafo Awurade behim mpire atia no, sɛdeɛ okum Midian, Oreb botan soɔ no, na n'abaa bɛkyerɛ po no so, na wama so sɛ Misraim deɛ no. Na da no, n'adesoa beyi afiri wo matiri so, na ne konnua afiri wo kɔn so. Na sradeɛ nti konnua no bɛpae. Waba Ayat afa Migron, de ne nesoa agya Mikmas. Wakɔfa mpɔta mu hɔ. Wakɔsoɛ Geba anadwo no. Rama ho repopo. Gibeasal redwane. Ma ɔne so team, Galim babaa. Laisa tiɛi. Anatot woyɛ mmɔbɔ. Madmena redwane. Gibimfoɔ retu. Ɛna ara obegyina Nob. Ɔwoso ne nsa gu Sion babaa bepɔ, Yerusalem kokoɔ no so. Hwɛ, Awurade, Asafo Awurade de tumi a ɛyɛ hu resɔ adua ma nkusuu no. Na nutan a ɛwowareɛ no, obetwa agu, na deɛ ɛkron no abrɛ ase, na ɔde dadeɛ behu kwaeɛ mu adɔtɔ, na Lebanon ne ne nnua akɛseɛ no ahwe ase. Yesaia tidu baako. Na dufuro bi befifiri afiri Yesaia dunsini no mu, na duban afiri ne nhini mu aso aba. Na Awurade honhom besi ne so, nyansa ne nhunumu honhom, afotuo ne maninyɛ honhom, nimdeɛ ne Awurade suro honhom, na Awurade suro bɛyɛ no hwam. Na ɛnyɛ deɛ n'ani hunu so na obebu atɛn, na ɛnyɛ deɛ n'aso teɛ so na obedi asɛm. Na tenenee na ɔde bebu atɛn ama mmɔborɔni, na ɔde asɛntenenee adi ama asase so ama ne hunufoɔ. Na ɔde n'anum abaa bɛbɔ asase, na ɔde n'anum honhom akum ɔbɔnefoɔ, na tenenee bɛyɛ n'asene mu abɔsoɔ. Na gyidie ayɛ n'akwaa mu abɔɔ mu. Ɛna habɔdɔm ne odwanten ba bɛtena, na ɔsebɔ ne apapoa ada, na nantwie ba ne gyata ba ne nantwie a wadɔre bɛtena faako, na abɔfra ketewa aka wɔn. Nantwiberea ne sisire bɛbom adidi, na wɔn mma ada faako, na gyata awewura sɛ nantwie. Akokoaa bɛgoro ahurutia amena no, na deɛ watwa nufoɔ atene ne nsa aka ɔkyere bene bɔn. Wɔrenyɛ bɔne na wɔrensɛe adeɛ bio. Me bepɔ kronkron no nyinaa so, na Awurade ho nimdeɛ bɛyɛ asase ma, sɛ nsuo kata po soɔ no. Na da no, Yesaia nhini mu duforo a esi hɔ sɛ frankaa ma aman no. N'akyiri kwan na amanaman bɛhwehwɛ, na ne homebea bɛyɛ animuonyam. Na da no, Awurade bɛtene ne nsa ne mprenu so de agye ne man nkae a waka afiri Asiria, ne Misraim, ne Patros, ne Etiopia, ne Elam, ne Senia, ne Hamat ne po mu nsupɔn mu. Na wama frankaa so ama amanaman, na wapɔm Israel asesabɔfoɔ aboa no, na wama Yuda nipa a wahweteɛ no afiri asase mfatorɔ nanso abehyia. Na Efraim anibere befiri akɔ, na Yuda ahohiahiafoɔ ase ahye. Efraim ani remmere Yuda bio, na Yuda nso renhiahia Efraim ho bio. Na obetu akosi Filistifoɔ matu so atɔyɛ fam, obɛbom afom apueɛ ma afa. Edom ne Moab bɛka wɔn nsa, na Amon mma atie wɔn. Na Awurade bɛwe Misraim po mu nsuo korakora, na ɔde ne mframa a ɛhyehyeɛ bɛwo so ne nsa akyerɛ asuo Eufrate so. Na wabɔ no ama no adane nsuwansuwa nso a wɔde mpaboa mpo bɛfa mu. Na tempɔn bɛda hɔ afiri Asiria ama ne man nkae a waka no, sɛdeɛ ɛdaa hɔ maa Israel, ɛda a ofiri Misraim asase so reba no. Yesaia tidu mienu. Ɛda no na wobɛka sɛ, Meda wase, Awurade. Sɛ wobufuw me mpo a, wobufuw no asa me, na wakyekyere me werɛ. Hwɛ,
me nkwagye Nyankopɔn nie. Mete hɔ dwoodwoo, na mensuro. Na m'ahoɔden ne me dwom ne yɛ a Awurade, na wadane me nkwagyeɛ. Na mode anika bɛsa nsuo afiri nkwagye nsuo aniwa no mu. Na da no mobɛka sɛ, monkamfo Awurade, mommɔ ne din, momma wɔnhu ne nneyɛe aman mu. Monka sɛ wama ne din so. Monto dwom ma Awurade, na wayɛ ade akɛseɛ. Momma wɔnhu yei asase nyinaa so. Sion babaa, huro na di ahurusie, na Israel kronkronni a ɔwɔ mu no so. Yesaia tidumiɛnsa. Babɛɛ ho atemusɛm a Amos ba Yesaia hunuye nie. Monsi frankaa bepɔ petee so. Momma mo nne so mma wɔn. Monhinhim mo nsa, na wɔnhyɛ ne mmapɔmma abobɔ mu. Me, mahyɛ me kronkronfoɔ. Mafrɛ me nnɔmmarima nso ama mabufuo. Wɔn a wodi me kɛseyɛ ho ahurusie no. Asafo yuu gyegyeegye wɔ mepɔ so, sɛdeɛ nkurɔfoɔ bebree deɛ teɛ no. Ɛte sɛ amanamana a wɔboaboa wɔn ano, ahenni hodoɔ huuyɛ gyegyeegye. Asafo Awurade rehwehwɛ ɔsa mu dɔm. Ofiri akyirikyiri asase so ne ɔsoro awieeɛ reba. Awurade ne n'abufuhyeɛ akodeɛ no, sɛ ɔrebɛsɛe asase nyinaa. Muntwa adwo, na Awurade da no abɛn. Ɛreba sɛ ɔsɛe a efiri otumfoɔ no. Enti nsa nyinaa mu bɛgo, na ɔdasani biara akoma bɛnane, na wɔn ho bedwiri wɔn. Nketenkete ne awerɛhoɔ bekuta wɔn. Wobehu yia sɛ ɔwofo a ɔreko awoɔ. Wɔbɛhwɛ wɔn ho anim haa. Wɔn anim bɛyɛ sɛ ogyaframa anim. Hwɛ, Awurade da no reba. Atirimɔden ne aniberɛ ne abufuhyeɛ, sɛ ɔrebɛdane asase afon, na wasɛe ɛso nnebɔneyɛfoɔ afiri so. Na ɔsoro nsoroma ne emu akunini renhyerɛn. Owia beduru sum n'adifire mu, na ɔsrane nso renhran. Na mɛba mabɛtwe wiase aso wɔ ne bɔne ho, ne abɔnefoɔ aso wɔ wɔn amumuyɔ ho. Na mama ahantamfoɔ ahomasoɔ no to atwa, na ahokyerɛfoɔ ahokyerɛ abrɛ ase. Mɛma ɔdasani ho ayɛ na asene sika amapa, na onipa asene ofɛ mpɔkowa. Enti mɛma ɔsoro awoso, na asase ahinhim afiri ne sibea. Asafo Awurade abufufrɛ no ano ne n'abufuhyeɛ da no nti. Na wɔbɛdane wɔn ho akɔ wɔn nkurɔfoɔ nkyɛn, na wɔadwane akɔ wɔn nsaase so sɛ ɔwansane a wɔatutu no, ne nnwan a obi mmoa wɔn ano. Obiara a obebu no no, wɔbɛhwire ne mu, na obiara a ɔbɛkye no bɛtɔ nkrantɛ ano. Na wɔbɛposa wɔn mmɔtafoa, wɔn anim, wɔbɛfomfom wɔn afie afa, na wɔabobɔ wɔn yerenom adapaa. Hwɛ, merehanya Midiafoɔ atia wɔn, nnipa a wɔmu dwetɛ, na sika nso wɔnhwehwɛ. Wɔn agyan bɛbobɔ mmeranteɛ, wɔn yam nhyehye wɔn ɔyɛfunumma mpo ho, na wɔn ani nhunu mmɔfra mmɔbɔ. Na Babel a ɛyɛ ahenni mu kunini, ne Kaldeafoɔ kɛseyɛ animonyam no, ɛbɛyɛ sɛ Sodom ne Gomora butu a Onyankopɔn butuu wɔn no. Obi rentena mu da biara da, na obi renkɔtena hɔ. Awoɔ ntoatoaso a edidi soɔ mu, na Arabiani biara rensi ntomadan hɔ. Na nnwanhwɛfoɔ nso remma wɔn mmoa mutu hɔ, na ɛsrɛ so mmoa na wɔbɛda hɔ. Na mpatuo bɛyɛ wɔn adan amaama, na nsohori nso bɛtena hɔ, na nsasabonsam asa hɔnom. Na nkuntumpaa besu n'aban mu, na ɛsrɛ so kraman nso anigye aban no mu. Na ne brɛ abɛn a ɛreyɛ aba, na ne nna renkyɛre bio. Yesaia tidunan. Na Awurade yɛm bɛhyehye no Yakob ho, na wayi Israel bio, na ɔde wɔn adua wɔn asase so, na ananafoɔ de wɔn ho afam wɔn ho, na wabata Yakob fie ho, na aman bɛfa wɔn de wɔn aba wɔn tenabea. Na Israel fie afa wɔn adi Awurade asase no so, ma wayɛyɛ nkoa ne mfenaa. Na wafa wɔn nomumfafoɔ nomum, na wahom wɔn ahodwanfoɔ so. Na ɛda a Awurade bɛma wo ɔhome afiri wo yea ne w'ahoyera,
ne wanyadie denden a wodii wɔ no mu no, wɔde ɛbɛyi bebu Babelhene aka sɛ, ɛyɛ dɛn na ɔhafoɔ no agyaeɛ na ahodwan no to atwa yi? Awurade abubu abɔnefoɔ abaa ne wɔn a wodi panini poma no mu. Ɔde abufofrɛ bobɔɔ aman ɔbɔ a enyaeɛ. Ɔde abufuo hom amanaman so hyɛ wɔn ahomete a emu nguɔ. Asase nyinaa so adwo. Ayɛ kom. Wɔma dwom so. Pepea nso nya wo ho anigyeɛ. Ɛne Lebanon ntwene duro no. Na ɛka sɛ wakɔda yi, obiara remforo mma yɛn so mebubu yɛn. Asamando a ɛwɔ aseɛ no ka ne ho behyia wo ba. Ɛhɛnyan nsamanfoɔ ma wo. Asase so kunini nyinaa. Ɛma amanaman ahemfo nyinaa sɔre firi wɔn nkonnwa so. Wɔn nyinaa gye so ka kyerɛ wo sɛ, wɔn nso wahodwo sɛ yɛn. Wɔyɛ sɛ yɛn ara pɛ. Okɛseɛ asane aba asamando. Wo mɛntane no nso. Wase kɛta a wasɛ ne mmoa brikabirika. Na wo so nkatasoɔ ne nsonsono. Ɛyɛ dɛn na wofiri ɔsoro ahwe aseɛ. Nsoroma hyerɛnfoɔ. Adekyeɛ ba. Wɔtwa wo ahwe fam. Wo a wobrɛ amanaman aseɛ no. Na wo deɛ wokaa no wakomam sɛ, ɔsoro na mɛforo makorɔ. Nyankopɔn nsoroma no atifi na mɛma m'ahennwa so asie. Na matena ahyiaeɛ bepɔ no so. Atifi fam, asase tifi ano no ho atɔn. Mɛforo akɔ amununkum soronsorombea. Mɛyɛ me ho sɛ ɔsorosoroni no. Mmom, asamado na wɔresane akɔduru amena no ase tɔn. Wɔn a wohuu woɔ no hwɛ wo din de wɔn ani kari wo koom ka sɛ, ɔbarima a ɔmaa asase wosoeɛ, na ɔmaa ahenni ahinhimyɛ no nie, deɛ ɔmaa wiase danee srɛ soɔ. Na oburiburi emu nkuro, na wanya emu neduafoɔ kwan ankɔ fie no nie. Amanaman ahemfo nyinaa, wɔn nyinaa deda hɔ animuonyam mu. Obiara da ne damena mu. Na wo deɛ, watu wafire wo damena mu atwene sɛ duban a wapoɔ, sɛ atɔfoɔ a afena ahwere wɔn mu, na wasane kɔ aboɔ amena mu no aduradeɛ, sɛ efunu a watietia ne soɔ. Wɔremfa wo nka wɔn ho afunsie mu. Ɛfiri sɛ wasɛe w'asase na wakunkum wo man. Wɔmmɔ nnebɔnyɛfoɔ asefoɔ din da biara da bio. Wɔn agyanom amumuyɔ nti, monsiesie akumiyɛ ma ne mma. Na wansɔre amfa asase ani so, na wamfa nkuro anyɛ asase ani mma. Na mɛsɔre matia wɔn, Asafo Awurade asɛm nie, na matwa din ne wɔn a aka. Mma ne manana afiri Babel, Awurade na ɔseɛ, na mede no bɛyɛ mpɛsɛ agyapadeɛ ne nsuo atareɛ, na mede ɔsɛeɛ praeɛ mapra no. Asafo Awurade asɛm nie. Asafo Awurade aka ntam sɛ, ampa ara, sɛdeɛ misusuiɛ no, saa na ɛbɛbɛ mu, na sɛdeɛ mabɔ me tirim no, ɛbɛgyina. Sɛ mebubu Asiriafoɔ m'asase so, na mɛtiatia ne so, memepɔ so, na ne konnua no bɛfiri wɔn so akɔ, na n'adesoa no afiri wɔn mmatiri so. Ɛno ne ɛpɔ a wabɔ no asase nyinaa ho. Ɛno ne nsa a wate no amanaman nyinaa soɔ. Na Asafo Awurade abɔ ne tirim. Hwan na ɔbɛma no ayɛ ɔkwa? Na ne nsa atene. Hwan na obesian ka no? Afe a ɔhene Ahas wuiɛ no mu na atemusɛm yi baeɛ. Nea hurusie, wo Filistia nyinaa, sɛ aba a ɛhwee wɔ n'abu, na ɔwɔ hini mu na ɔkyerɛbini bɛfiri aba, na ne ba nso ayɛ ogyawa a otuo, na mmɔborɔfoɔ makan bɛdidi, na ahiafoɔ nso adeda hɔ dwoodwoo. Na mede ɛkɔm bɛkum ohini, na wakyikafoɔ nso, mɛma watotɔ. Kuro pono, twaadwo, kuro kɛseɛ, teamuan, wo Filistia nyinaa, ma wakoma ntu, ɛfiri sɛ wisie firi atifi fam aba, na n'asafo mu biara nka akyiri. Na asɛm bɛn na ɔde bebua ɔman no abɔfoɔ, sɛ Awurade de Sion atim, na ne man mu amanehunufoɔ de wɔn ho to ne so. Yesaia ti dunum. Moab ho atemusɛm. Ɛnam sɛ anadwo biako wasɛ a Moab abɔ no. Ɛnam sɛ anadwo biako wasɛ Kel Moab abɔ no nti. Wɔreforo akɔ Bait ne Dibon sorɔnsorɔn bea kosu. Moab retwa adwo.
Nebo ne Mediba. Wɔn nyinaa bobɔ tikwa. Wɔn nyinaa yiyi wɔn bɔdwesɛ. Wɔfirifira yitoma, wɔn mmorɔ no so. Na wɔn adan tifi ne wɔn praeɛ so. Wɔn nyinaa retwa adwo so pii. Na Hesbon ne Eliel tiam ma wɔte wɔn ne koduru Yahas. Yɛnti na Moab akofo tiam denden, ne kra ho popo. Makoma suma Moab, na n'adwanefo koduru so a, koduru Eglat Selisia. Na Luhit aforoyɛ no, wɔde ne suyo foro. Na Horanam kwae mu, wɔma ɔsɛeɛ adwotwa so. Na Nimrim asuyo no asɛe pɔtɔɔ. Na ɛsrɛ adwan, na wura asa. Wura mu no ni hɔ bio. Enti ade a wanya asie ne wɔn akoradeɛ no, wɔso akotwa mpampuro so bonhwa. Na adwotwa no atwa Moab asase so ahyia. Ne su aduru Eglam, ne su nso aduru Bia Elim. Na mogya ayɛ Dimon nsuo no ma. Na mede ade foforɔ nso meka Dimon ho. Gyata bɛba Moab adwanefoɔ ne asase no so nkaeɛ no so. Yesaia tidunsia. Momfa nwaman mfiri Sela mfasrɛ so fam nkɔ Sion babaa bepɔ no so nkɔma asase no sodifoɔ no. Na Moab mmammaa bɛyɛ sɛ noma a otu kyini. Prebu a wɔyi no Arnon asutwareɛ. Tufo, buaten, ma wo nwunu nyɛ sɛ anadwo, awia ketee. Fa wɔn a wapam wɔn hunta, nyi adwanefoɔ mma. Ma wɔn a wapam wɔn afiri Moab no nso yɛ wo nkyɛn. Yɛ wɔn huntabea, ɔsɛefo anim, na opoobɔfoɔ agyae, ɔsɛeɛ to atwa. Nhyɛsofoɔ asa asase no so. Na wɔbɛma adwa bi atim adɔeɛ so, na obi atena so nokure mu. Wɔ David ntomadan no mu a obu aten na ɔpɛ atɛntenenee, na ɔyɔ adetenenee ntɛm. Yɛate Moab huhuru a wahuhuru dodoɔ, na hantan ne n'ahokyerɛ ne n'ani ɛden ne n'ahoahoasɛm huhuo no. Enti Moab betwa Moab ho adwo, wɔn nyinaa betwitwa adwo. Kai Haresed bobe abatatrɛ ho na mubegu ahoyera ahome. Na Hesbon mfuo ahye. Sibma bobe no, amanaman wuranom abubu ne man koraa. Ekoduru Yase, ekyininsrɛ so, ne man trɛtrɛe, ekotwa apo. Enti mede Yase su misu Sibma bobe no. Mede nsuo guu so, Hesbon ne Eliele, na oni abateɛ ne obobe abateɛ so na ɔkonteateamu aba. Na wayi anigye ne ahosepɛ afiri mfupa mu. Na wɔnte ahorosie dwom anaa nteateamu bobe nturo mu. Nsakyifoɔ nkyi nsakyi amena mu nsa. Atiatiafoɔ dwom nso matwa so. Enti mayam deɛ gyegye Moab ho, sɛ sankuo. Meyam nso hyehye me Kai Heres ho. Na sɛ Moab yi ne ho adi ba besu, na ɔbrɛ ne ho wɔ sonsobea hɔ, na ɔhyɛ ne kronkronbea bɛbɔ mpaeɛ a ɔrentumi nyɛ hwee. Yei ne asɛm a Awurade aka atia Moab dadaada no. Na afei Awurade rekasa sɛ, ɛha mfie mmiɛnsa a ɛte sɛ ɔpaani mfie no, Moab animuonyam bɛsopa, ɔne ne nnipa dodoɔ no nyinaa, na nkaeɛ no bɛyɛ kakraa bi a wɔnyɛ den. Yesaia tidunson. Damasko ho atemusɛm. Hwɛ, Damasko nye kuro bio, na ayɛ nkunkum aboɔ kuu. Wagya Aroea nkuro, mmoaku afa na obutubutu hɔ, na deɛ obetu wɔn ni hɔ. Na wɔbɛsɛe Efraim mu abandenden ne Damasko ahenni, na Siria nkaeɛ bɛyɛ sɛ Israelfoɔ animonyam no. Asafo Awurade na ɔsie. Ɛda no, Yakob animonyam no besua, na ne honam a adɔre sradeɛ no betwam. Na ɛbɛyɛ sɛ otwafoɔ buma ayu a esisi hɔ, na ɔde ne nsa twa mɛtem no. Na ɛbɛyɛ sɛ deɛ odi ayu mɛtem mu mpɛpɛwa Refaim bonhwa no mu. Nanso ɛbɛka wɔn mu mpɛpɛwa no bi. Sɛ ngodua poree mu a aba mmienu anaa mmiɛnsa wɔ ntɛntɛno a, nan anaa nnum wɔ ne ban a aso yie no soɔ no. Awurade Israel Nyankopɔn na ɔseɛ. Ɛda no na onipa ani begyina ne yɔfoɔ, na n'ani bɛhwɛ Israel Kronkronni no. Na ɔrenhwɛ afɔrebukyia a ɛyɛ ne nsa no adwuma no. Na Asera nnua ne owia adum a ne nsa tea ayɔ no, ɔremmu bio.
ɛda no na ne nkuro a ɛyɛ den no bɛyɛ sɛ Hewifoɔ ne Amorifoɔ nkuro a wɔagya no kwaeɛ mu ne mmepɔ atifi a wɔgyaa no Israelfoɔ anim, na ayɛyɛ akurɔfo, ɛfiri sɛ wɔwurɛ afiri wo nkwagyeɛ Nyankopɔn, na w'ahoɔden botan no, wonkae no. Enti wodua nnua fɛɛfɛ na wotɛ ananafoɔ tɛnnua. Woma no fifiri da a woduaeɛ no, na anɔpa a woduaeɛ no ara, woma no gu nhyerɛne, nanso ɛso aba betu akɔ. Amanneɛ ne ye a ɛnni sabea da no. Ao, aman bebree huuyɛ, wɔyɛ huu sɛ ɛpo huuyɛ, ne aman hooyɛ, wɔyɛ hoo sɛ nsuo a ɛyɛ den hooyɛ, aman a wɔyɛ hoo sɛ nsuo bebree hooyɛ. Ɔka wɔn ma wodwane kɔ akyirikyiri, na woti wɔn sɛ mmepɔ so ntɛtɛ, mframa anim, ne nkyinhyia mfuturo, ahum anim. Anwummerɛ no, na hwɛ, binimbɔ aba, adeɛ nya nkyeeɛ no, na wonni hɔ bio. Yei ne yɛn dwutwafoɔ kyɛfa, ne yɛn fomfafoɔ adeɛ a wonya. Yesaia ti 18. Due, ntaban hanyi asase a ɛwɔ Etiopia nsubɔntene agya no ho a wɔsoma mpomafo a wɔtete nkyɛnkyɛma akodoɔ mu de nam nsuo ani no fa po soɔ. Abɔfo a mo ho yɛ here, monkɔ ɔman a wɔyɛ atentene na wɔn ho akokwa no nkyɛn. Ɔman a wɔn ho yɛ hu firi ha de rekorɔ no. Ɔman a wɔwɔ tumi a wɔtiatia aman so a nsubɔntene atwitwa n'asase mu no. Mo wiasefoɔ ne asase so tefoɔ nyinaa, sɛ wosi mmepɔ so frankaa a, monhwɛ, na sɛ wɔhyɛ ne totorobɛnto a, montie, na sɛ Awurade aka akyerɛ me nie. Mɛtena m'adwa so mahwe kɔn mu, sɛ awia ketee ahuhuro mu, sɛ twaberɛ ahuhuro mu bosuo mu nunkum. Na enya nu twaberɛ a nhwiren no aporɛ, na aduabafoɔ reyɛ bobe esa a ɛregyegyeɛ no. Ɔde adrɛ betwitwa man no agu, na wayi ne nhoma no abubu mu. Wobegya ne nyinaa hɔ ama mmepɔ so nnomaa ne asase so mmoa, na nnomaa bedi so ahuhuro berɛ, na asase so mmoa nyinaa adi so awɔ berɛ. Ɛberɛ no mu na ɔde ɔman a ɔyɛ atentene, na wɔn ho akokwa bɛyɛ ayɛyɔdeɛ abrɛ Asafo Awurade. Wɔn a wofiri ɔman a wɔn ho yɛ hu ara firi ha de rekoro no mu. Ɔman a wɔwɔ tumi a wɔtiatia aman so a nsubɔntene atwitwa n'asase mu no. Wɔde wɔn bɛba Asafo Awurade din atenaeɛ a ɛne Sion bepɔ no soɔ. Yesaia ti 19. Misraim ho atemusɛm. Hwɛ, Awurade te mununkum hahare so reba Misraim, na Misraim abosomhuhuo ho bɛpopo n'anim, na Misraim akoma anane wɔ ne mu. Na mehanya Misraim atia Misraim, na wɔne wɔn ho akoko, onua ne onua, adamfo ne adamfo, kuro ne kuro, ahennie ne ahennie, na Misraim honhom bɛsa wɔ ne mu, na n'agyinatuo nso mahwete, na wakɔ akɔbisa abosomhuhuo ne nkabrehyefo ne asamanfrɛfo ne adonsifoɔ. Na mede Misraim bɛhyɛ owura trimɔdenfo nsa, na ɔhene a ɔyɛ den adi wɔn so. Awurade, Asafo Awurade na ɔseɛ. Na ɛpo no mu nsuo bɛmem, na asubɔntene no asa na awe, na nsubɔntene no bɛbɔn, na Misraim nsuka no atwe asa, nemire ne nkyɛnkyɛma benyinyam, Nal nsunua ne Nal anowura a efuo ne ade a wadua no Nal ho nyinaa bɛhye apete asɛe. Na apofofoɔ no begu ahome, na wɔn a wɔto Nal mu narewa adi abooboo, na nsuo no ani asawgufoɔ ahodwo, na siwabere futuro srɛmfoɔ ne nwerɛnwomfoɔ ani bewu. Asase no adum bebubu, na apaadifoɔ nyinaa werɛ aho. Suan mapɔma yɛ nkwasea ara nko. Farao afutufoɔ mu anyansafoɔ afutuo adane nkwapaesɛm. Adɛn na mo se Farao sɛ, Anyansafoɔ ba ne me, tete ahemfo no ba? Ɛhe na afei wanyansafoɔ no wɔ? Ma wonyi nkyerɛ wo, na wonhunu agyina a Asafo Awurade atu no Misraim soɔ. Suan mapɔma adane nkwasea. Wasisi Memphis asafohene nso,
na wɔn a wɔyɛ musuakuo no mu ntweaso tiboɔ adaadaa Misraim. Awurade ahwie anisubiriɛ honhom agu ne mu, na wama Misraim agyigya ne nneyɔe nyinaa mu, sɛdeɛ nsaboni yantam ne fie mu no. Na biribiara nni hɔ a etire anaa dua, papa anaa mɛwa betumi awe ama Misraim. Ɛda no, Misraim bɛyɛ sɛ mmaa, na wobesuro na wɔn ho apopo, Asafo Awurade nsa wosoɔ a ɔbɛwoso wɔ wɔn soɔ no nti. Na Yuda asase bɛyɛ hu ama Misraim, obiara bɔ ne din a wɔn ho bɛpopo, Asafo Awurade agyina a watu no Misraim ho no nti. Ɛda no, Misraim asase so nkuro num bɛkasa Kanaan kasa, na waka Awurade ntam, wɔbɛfrɛ biako sɛ ɔsɛe kuro. Ɛda no na ɔde afɔrebukyia besi Misraim asase mfimfini ama Awurade, na ɔboɔ dum besi ne hyeɛ so ama Awurade, na ayɛ sɛnkyerɛnneɛ ne adanseɛ ama Asafo Awurade Misraim asase so. Na sɛ wosu frɛ Awurade ahafoɔ animu a, wasoma ɔgyefoɔ ne ɔsɛnifoɔ aba wɔn nkyɛn abɛgye wɔn. Na Awurade beyi ne ho adi ama Misraim ahu no. Na Misrifoɔ behunu Awurade ɛda no, na wɔde afɔdeɛ ne ayɔyɔdeɛ asom no, na wahyɛ Awurade bɔ na wama. Na Awurade bɛbobɔ Misraim, ɔbɛbobɔ wɔn, na wasa wɔn yadeɛ. Na wɔbɛsane aba Awurade nkyɛn, na watie wɔn asa wɔn yadeɛ. Ɛda no, ɔtempɔn bɛda afiri Misraim akɔ Asiria, na Asiriafoɔ aba Misraim, na Misrifoɔ akɔ Asiria, na Misrifoɔ ne Asiriafoɔ abom asom. Ɛda no, Israel bɛtɔ Misraim ne Asiria so mmiɛnsa ayɛ nhyira. Asase mfimfini, esiane sɛ Asafo Awurade ahyira wɔn sɛ, nhyira nka me man Misraim ne me nsa ano adwuma Asiria ne m'agyapadeɛ Israel. Yesaia tiaduonu. Afe a Tatan baa Asdod, bere a Asiria hene Sargon somaa no na ɔne Asdod kooyɛ na ɔfaeɛ no. Ɛberɛ no ara mu na Awurade nam Amos ba Yesaia so kaa sɛ, Kɔ na kɔyi ayitoma no firi w'asene mu, na sane wo mpaboa firi wo nan ase. Na ɔyɛɛ saa deɛ dagya ne namɔnhunu nantee, na Awurade kaa sɛ, sɛdeɛ makoa Yesaia nam adagya ne namɔnhunu, na wayɛ sɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ mfensa Misraim ne Etiopia ho yi, saa ara nso na Asiria hene bɛka Misraim no mum ne Etiopia tukɔfoɔ, mmeranteɛ ne mpanin akoro, na wanante adagya ne namɔnhunu, na wɔn to ada hɔ, na Misraim ani awu, na wɔn ho bɛpopo na wɔn ani awu. Etiopia wɔn ani da so ne Misraim a ɛyɛ wɔn animuonyam no ho, na ɛpo yi anofoɔ bɛka no ɛda no sɛ, hwɛ, sɛdeɛ yɛn ani da so a yɛdwane kɔhyɛɛ hɔ sɛ ɔmmoa yɛn nye yɛn Asiria hene anim no tie nie, na afei yɛn deɛ yɛbɛyɛ dɛn na yɛfiri mu. Yesaia tiaduonu baako. Mpoano srɛ ho atemmusɛm nie. Sɛdeɛ ahum tutu firi anafoɔ fam ba no, saa ara na efiri srɛ soɔ, efiri asase a ɛso yɛ hu so ba. Anisoadehunu a ɛyɛ den na wayi akyerɛ me. Ɔfomfafoɔ refomfa, ɔsɛefoɔ resɛesɛe. Elam, Frobra, Media, bɛka no hyɛ mu. Mɛma n'apinisie nyinaa to atwa, enti masene mu ka me dwɛɛdwɛɛ. Ɛkyem aka me sɛ ɔwofoɔ kyem. Yɛ a ɛyɛ me nti, mente asɛm. Me ho a ɛyera me nti, menhunu adeɛ. Makoma ka paripari, ehu ama mayɛ titiritii. Ama anwummerɛ hanna a mehwehwɛɛ no adane me ahopopoɔ. Wɔto pono, wɔsesɛ kuntu akɛtɛ, wodidi na wɔnom. Asafohene, monsɔre, monsra akyɛm ho ngo. Na deɛ Awurade ka kyerɛ me nie, kɔ, fa ɔwɛmfo kogyina hɔ, deɛ obehunu no ɔnka, na ohunu nteaseɛnam, apɔnkɔfoɔ baanu baanu, nteaseɛnam ne mfunumu, nteaseɛnam ne yoma, na ɔwɛn n'aso wɛn paara, na ɔteam sɛ gyata sɛ, O Awurade, migyina awɛneyɛ ha ara daa adeɛ bɛkye, na migyina mahwɛyɛ ara anadwo nyinaa. Na hwɛ,
teaseɛnam ne nnipa apɔnkɔfoɔ bɛnu na ɔreba yi na ɔgye so sɛ ahwease o Babel ahwease na n'anyame ahori nyinaa ɔbubu agu fam madeɛ a wapɔreɛ ne mayupɔreɛ ase ba deɛ mate no Asafo Awurade Israel Nyankopɔn anu mu na maka makyerɛ wo yi. Duma ho atemsɛm nie. Obi bɔn me firi sɛ ɔwɛmfoɔ anadwo mu dasuo bɛɛ nie ɔwɛmfoɔ anadwo mu dasuo bɛɛ nie ɔwɛmfoɔ ne se adeɛ rekye na adesaeɛ nso reba sɛ mubebusa a mummisa monsa mmra. Arabia ho atemsɛm nie. Dɛdɛnim akwantemfo asafo Arabia kwaye mu na mobɛsue momfa nsuo mehyia wɔn na asukɔm de wɔn tema asase sofoɔ momfa paano mehyia adwanefoɔ ɛfiri sɛ mfena ano na wɔredwane afena a watwe ne tadua a wapono ne ɔko denden ano na deɛ Awurade ka kyerɛ me nie ɛha afe sɛ ɔpɛni mfie tie no na keda ne munyam nyinaa asa koraa na keda mamu nnɔmmarima tadua dodoɔ nkaeɛ no bisua ɛfiri sɛ Israel Nyankopɔn na aka. Yesaia ti 22. Adehunu bɔnhwa no ho atemsɛm. Ɛdeɛn na ɛreyɛ wo na wo nipa nyinaa aforo kɔ adan atifi yi wo a huuyɛ ayɛ wo ma huuyɛ kuro ahosɛpɛ kuro watɔfoɔ antotɔ afenaa no na wanwu ɔko mu wo mapɔma nyinaa abom adwane kɔ ɛnyɛ tadua na wɔde kyeree wɔn wo nipa a wohunu wɔn no nyinaa wodwane kɔ akyirikyiri nso wɔkyeree wɔn nyinaa. Enti na me se munyi mani mfiri me so na mensusu yaaya monhyɛ me sɛ mobɛkyekye me werɛ me man babaa no sɛ yɛ ho na ɛyɛ Awurade Asafo Awurade anim hooyɛ ne ntiatiasoɔ ne ahoyerada adehunu bɔnhwa no mu wodwiri ɔfasuo no wɔteɛ ma no gyegye mmepɔ so na Elam asɔ agyan kotokuo mu de nteaseɛnam ne nipa ne apɔnkɔfoɔ reba na kɛɛ nso ayi kyɛm adi na nteaseɛnam bɛyɛ wo mmɔnhwa a ɛyɛ fɛ no mu amaama na apɔnkɔfoɔ nso agyinagyina kuropono ano na obeyi Yuda so nkataho no na ɛda no wode w'ani bɛto kwae fie no mu akodeɛ so na David kuro no mu mpapaeɛ no mubehunu sɛ ayɛ bebree na moaboaboa aseɛ tareɛ no mu nsuo ano na mobɛkan Yerusalem adan na moabiri adan no sɛ mode rewowa ɔfasuo no na mubetwa ɛkɔ wɔ afasuo mmienu no ntam ama ɔtareɛ dada no mu nsuo no nanso morenhwɛ deɛ ɔyɔɔ adeɛ no na deɛ teteete no ɔhyehyɛeɛ no moremu no na ɛda no Awurade Asafo Awurade bɛfrɛ nipa aba esu ne adwotwa ne tikwabɔ ne ayitumafra mu na hwɛ ahosɛpɛ ne anigyeɛ anantwie menetwa ne nnwan kum ɛnam die ne nsanom nie momma yɛnidi na yɛnom na ɔkyena na yɛwu na Asafo Awurade ayi me asutire sɛ wɔremfa amumuyɔ yi mfiri mu kosi bere a mubɛwuwuo Awurade Asafo Awurade na ɔseɛ sɛ Awurade Asafo Awurade sie nie kɔ efie panin sɛbna yi a ɔdi efie no soɔ no nkyɛn sɛ ɛdeɛn na wowɔ yɔ wɔ ha na hwan na wowɔ no ɛha na woretwa ɔboda wɔ ha afa ɔretwa ɔboda wɔ deɛ ɛkorɔn ɔreyɛ ne tenabea wɔ ɔbotan mu hwɛ Awurade bɛto wo ɔbrantoɔ atwene na ɔbɛso wo mu denden na wahwimo ato wo sɛ bɔɔl atwene asase a ɛtrɛ so ɛhɔ na wobɛkɔ akɔwuo na ɛhɔ na w'animuonyam teaseɛnam bɛkorɔ wo a woyɛ wo wura fie ahohoraa na mesum wo afiri wo sibea na wadwiri wo afiri wo gyinabea na ɛbɛba da no sɛ mɛfrɛ Makoa Hilkia ba Eliakim aba na mede wo batakari mahyɛ no na mede w'abɔsoɔ abɔ no so na mede wo paninnie mahyɛ ne nsa na wayɛ agya ama Yerusalemfoɔ ne Yuda fie na mede David fie safoa mato ne mati na wahini na obi antumu na watumu na obi anhini na mɛyɛ no sɛ pɛɛwa abɔ deɛ ɛhɔ yɛ den na wayɛ animuonyam adwa ama n'agya fie na wɔde n'agya fie animuonyam nyinaa bɛma no
n'asefoɔ ne manana nyinaa, efiri nyiwa so kosi nhina nyinaa so. Ɛda no, Asafo Awurade na ɔseɛ, pɛɛwa a wɔde abɔ deɛ ɛhɔ yɛ den no bɛhɔn, na wabu ahwe fam, na ade so a ɛsene soɔ no asɛe, efiri sɛ Awurade na waka. Yesaia ti 23. Tiro ho atemmusɛm. Mo Tarsis ahyɛn, montwa adwo, efiri sɛ wasɛe no a efie ni hɔ bio. Obi nkɔ hɔ bio. Efiri Kitim asase so na woyi kyerɛɛ wɔn. Mo mpoanofoɔ, monyɛ koom. Sidon adwadifo a otwa po no yɛ wo ma. Na wɔfa nsuo bebree so de si hɔ no bae. Nile ano ayuo bae. Na ɛyɛ amanaman dwadie mu mfasoɔ. Sidon ma w'ani nwu. Na ɛpo mu abankɛseɛ. Ka sɛ, mankyem na manwo mma da. Na manyɛ ne mmeranteɛ. Na manturu maba. Misrim tenka ara pɛ na ebedi Tiro asɛm no ho yɛ akɛse. Muntwa nkɔ Tarsis, mo mpoanofoɔ, muntwa adwo. Yei ne mo ahurusidie kura a efiri tete ntrɛdee ne nande no dɔɔ mu kɔɔ akyirikyiri kɔtenaa hɔ no. Hwan na ɔbɔɔ ne tirim mpo yi tia Tiro, abotirimafoɔ no a n'adwadifoɔ yɛɛ mmakoma ara nko, na n'abatafoɔ yɛ asase so animuonyamfoɔ ara nko no. Asafo Awurade abɔ ne tirim, sɛ obehodwo ahoɔfɛ nyinaa ahantan, na wahura asase so animuonyamfoɔ nyinaa ho. Tarsis babaa, yerɛ w'asase so sɛ Nile, nkyekyeremu biara nni hɔ bio. Watene ne nsa akyerɛ po so, wawo so ahenni hodoɔ. Awurade ahyɛ Kanaan so mmara sɛ wɔnsɛe n'abankɛseɛ, na waka sɛ, nkɔ so nni ahurusie bio. Sidon ba ababaa a wabɔ wo adapaa, Kitim na sɔre twam korɔ. Ɛhɔ nso worennya ɔhome. Hwɛ, Kaldeafoɔ asase no, ɔman yi a anka wɔnyɛ ɔman, Asiriafoɔ ayi ama ɛsrɛ so mmoa. Wosii wɔn abantentene wɔ so, wodwiridwiri n'aban, na wɔmaa no gui. Mo Tarsis ahyɛn, muntwa adwo, na wasɛe mo aban. Na da no, ɛbɛba sɛ wura befiri Tiro mfie 70 a ɛte sɛ ɔhene baako berɛ. Mfirinhyia 70 no akyiri no, ɛbɛyɛ Tiro sɛ odwamanfoɔ no dwom no. Fa sankuo kyini kuro mu, dwamanfo a werɛ afiri woɔ, bɔ sankuo yie, na to dwom pii, deɛ ɛbɛyɛ no wakae woɔ. Na mfie 70 no akyiri no, Awurade bɛba abɛsra Tiro bio, na wasane anya n'apaadeɛ, na ɔne asase so ahenni a ɛwɔ asase ani nyinaa akɔbɔ adwaman bio. Na n'adwadeɛ ne n'apaadeɛ bɛyɛ kronkron ama Awurade. Wɔremfa mmɔ dwetire, na wɔrentia. Na n'adwadeɛ bɛyɛ wɔn a wɔte Awurade anim no deɛ, na wadi amen, na wafira ntoma pa. Yesaia ti 24. Hwɛ, Awurade resɛe asase ama no ada mpan, na wadane ani abutu, na wabɔ ɛsofoɔ apete, na ayɛ ɔman no sɛ ɔsɔfoɔ, akoa sɛ ne wura, afenaa sɛ n'awuraa, ɔtɔfoɔ sɛ ɔtɔnfoɔ, ɔdefirini sɛ ɔdefamni, ɔkafoɔ sɛ ɔkafoni. Wɔbɛsɛe asase pasapasa, na wafom no pasaa afa, efiri sɛ Awurade na waka asɛm yi. Asase aboto, akusa, wiase anyam, akusa, asase so nkurɔfoɔ mu animuonyamfoɔ anyam, asase ho akum wɔ ɛsotefoɔ ase. Efiri sɛ watietia mmara no so, wasakyera ahyɛdeɛ no, na wato daa apam no. Enti na nnome amene asase, na ɛsotefoɔ di so. Enti na asase sofoɔ ahyeɛ, na aka so adasama ketewa bie. Nsam no twa adwo, bobe anyam, wɔn a wɔn akoma tɔɔ wɔn yam nyinaa si apini. Mpintin ho ahurusidie agyae, ahosɛpɛfoɔ hooyɛ to atwa. Sankuo ho ahurusidie agyae, wɔmfa dwonto nom nsa, nsa yɛ ne nomfoɔ nwono. Waburi sakasaka kuro no, watoto afie nyinaa mu mma obi nkomu. Wosu bobisa ho kɔmrɔ no so, anigye nyinaa agu, asase so ahurusidie atukɔ. Deɛ aka kuro mu ne ɔsɛeɛ, wabubu kuro apono pasaa. Na saa na ɛbɛba asase no soɔ, aman no mu, sɛ ngudua poroeɛ, sɛ bobe abateɛ akyiri mpɛpɛdie. Wɔn deɛ,
wɔbɛma wɔn ne so ato dwom. Awurade kɛseyɛ nti wɔde ahosɛpɛ bɛteɛm afiri po fam. Enti monhyɛ Awurade animuonyam apueɛ. Po mu nsupɔ mu nso monkamfo Awurade, Israel Nyankopɔn din. Yɛte nnwom a efiri asase ano sɛ, animuonyam nka ɔteneneeni no. Na mese, meresa, meresa, minnue, afomfafo refom, fom na afomfafo refomfa. Ehu ne eku ne kantankora da wo a wote asase soɔ hɔ. Na deɛ odwa ne firi ehu nkateɛ ho no kɔtɔ eku mu. Na deɛ waforo afiri eku no mu no, wɔde kantankora yi no. Na ohihine so mpoma ma asase nyina soɔ woso. Burie na asase burie. Paye na asase paye. Popoɔ na asase popoɔ. Asase tɔ ntintan sɛ nsabuni. Na ehinhim sɛ asesewa bi. Na ne mmarato ayɛ no so duru. Na ɛhwe ase a ɛrensɔre bio. Ɛda no, Awurade bɛtwe sorodɔm aso, ɔsoro. Ne fam ahemfo, ɛfam. Wɔbɛboaboa wɔn ano sɛdeɛ wɔboaboa neduafoɔ ano hyɛ amena mu. Na wato wɔn mu neduadan mu. Na ɛnna bebree akyi no, watwe wɔn aso. Na srane ani bewu. Na owia anim agu ase. Efiri sɛ asafo Awurade di hene Sion bepɔ so ne Yerusalem. Ne ne mpanimfo anim animuonyam mu. Yesaia tia duonunum. Awurade, me Nyankopɔn ne wo. Mɛma wo so makamfo wo din sɛ wayɛ anwanwadeɛ. Tetentrede agyinatuo atim ayɛ nokorɛ. Na wada ne kuro nkunkum abokuo. Wama abandenden ayɛ abansini. Ananafoɔ aban afɛfɛ nye kuro bio. Na wɔrento bio da biara da. Enti ɔman a ɛyɛ den bɛhyɛ wɔ animuonyam. Amanaman ahoɔdenfoɔ kuro besuro wo. Na wayɛ aban a ɛyɛ den ama mobroni. Aban a ɛyɛ den ama ohiani. Na hohia mu, ahum ano dwanekɔbea. Ahuhuro mu enwunu. Na atimɔdenfoɔ home ayɛ sɛ ahum ne osuo a ɛboro fasuo. Wo brɛ ananafoɔ hooyɛ ase sɛ nkyɛnkyerɛ so ahuhuro. Nhyɛsofoɔ dwɛɛ dwom brɛ ase sɛ mununkum nwunu ase ahuhuro. Na asafo Awurade bɛto aman nyinaa pono wɔ bepɔ yi so. Srade duane, nsa a akyɛ, sradeɛ ne ekyim, nsa a wasɔ ne soɔ. Na bepɔ yi so na obeyi anim ntoma a ɛkataa aman nyinaa anim, ne akataso a ɛkataa amanaman nyinaa soɔ no. Ɔbɛmene owuo akosi daa, na Awurade Nyankopɔn bɛpepa ani nyinaa so ne suo. Na wayi ne man ahohora afiri asase nyinaa so akɔ. Efiri sɛ Awurade na waka. Ɛda no na wɔbɛka sɛ, hwɛ yɛn Nyankopɔn a yɛn ani da no so sɛ ɔbɛgye yɛn no nie. Awurade a yɛn ani daa ne so no nie. Momma yɛn ni ahurisie na yɛn ani nye ne nkwagye no mu. Na Awurade nsa besi bepɔ yi so. Na obetiatia Moab so. Nafa sɛdeɛ wotiatia nwura dodoɔ soɔ wɔ sumina soɔ. Na ɔbɛtrɛ ne nsɛm wɔ mu. Sɛdeɛ osudware ne trɛ ne nsɛm dwareɛ no. Na ɔbɛbrɛ na hanta n'ase. Ɛne ne nsa adeyɔ no. Na wafasu a ɛyɛ den a ɛkorɔn no. Ɔbɛbrɛ no ase, adwiri agu fam, mfuturo mu. Yesaia tia 26. Ɛda no na ɔbɛto dwom yi Yuda asase soɔ sɛ, Kura ɛyɛ den wɔ yɛn. Ɔde nkwagye ayɛ afasuo ne epie. Munhini apono no. Na ɔmantene ne nhyɛne mu. Ɔman a wɔkora no kuredie no. Deɛ n'adwene tim wo soɔ na wobɛkora no asomdwie a edi mu mu. Efiri sɛ wo so na ɔde ne ho toɔ. Momfa mo ho nto Awurade so daadaa. Efiri sɛ yɛ a Awurade ne daa botan. Na wɔde wɔn a wɔtete soro ahwe fam. Kura a ɛkorɔn no, wabrɛ no ase. Wabrɛ no ase ama no aduru fam. Wama no aka fam mfuturo. Wɔde nan tietia so. Mmɔborɔfoɔ nan. Ahiafo anammɔn no. Ɔteneneeni kwan yɛ tee. Wo na wototo ɔteneneeni tempɔn. Nso watemmuo kwan so na yɛhwɛ wo Awurade kwan. Yɛn kra ani gyina wo din. Ne wo nkaeɛ. Me kra ani gyina wo anadwo. Me mu honhom nso. Mede me few. Na sɛ watemmuo ka asase a, wiasefoɔ sua tenene. Wɔdom ɔbɔnefoɔ a, onsua tenene.
nsɛntenene asase so na odi amumuyɔsɛm, na onhunu Awurade kɛseyɛ. Awurade, womaa wo nsa so, nanso wanhwɛ. Wobehunu na wɔn ani awu. Ɔman ho ninkuntwe no, ane watamfo no ogya bɛhye wɔn. Awurade, wobɛhyehyɛ asomdwie ama yɛn, na yɛn nneyɔe nyinaa nso wawie ama yɛn. Awurade, yɛn Nyankopɔn, awuranom a ɛnyɛ woɔ abedi yɛn so, nanso wo nko na yɛkamfo wo din. Awufoɔ rentena ase, nsamanfoɔ wɔrensɔre bio. Ɛno nti na wobɛtwee wɔn aso sɛee wɔn, na womaa wɔn ho nkaeɛ nyinaa yeraeɛ. Awurade, woma ɔman no dɔ, w'anim abɛnyam. Wotrɛ asase no ahyeɛ nyinaa mu. Awurade, ahohia mu wɔhwehwɛɛ wo. Wosii w'atenetene ho apini, sɛdeɛ onyinsɛnfo a ɔbɛn awoɔ kyem na ɔteam ne yɛɛ mu no, sɛdeɛ yɛteɛ, wo Awurade anim no. Yɛnyinsɛnee, yɛkyemee, ɛte sɛdeɛ yɛawo mframa. Yɛntumi nyee asase nkwa, na wiase tefoɔ nhwehwee ase. Wawufoɔ benya nkwa, mafunu bɛsɔre. Munyane nto ahurusie dwom, mo a mote mfuturo mu, na wo bosuo yɛ hann bosuo, na asase beyi nsamanfo agu. Meman, kɔ na kɔhyɛne wo mpia mu, na toto w'akyiri apono mu. Fa wo ho nta kakraa bi, kosi sɛ abufuo no betwam akoro. Na hwɛ, Awurade refiri n'afa akɔtwe asase sofo aso, wɔn amumuyɔ nti. Na asase beyi ne mogya adi, na ɛrenkata wɔn a wakum wɔn ɛsoɔ no so bio. Yesaia 37. Ɛda no na Awurade de n'afena denden a ɛso na ɛyɛ den no bɛtwe bonsu a ɔyɛ ɔwɔ a ne ho yɛ here, bonsu a ɔyɛ ɔwɔ a ɔpompono no aso, na wakum ɛpo mu asubua kɛseɛ no. Ɛda no, monto bobeturo fɛɛfɛ no ho dwom. Me Awurade na mehwɛ no, migu ne so nsuo bere nyinaa mu. Mehwɛ no anadwo ne awia, na hwee amɛyɛ no, abohoro biara ne ne mu. Sɛ mehunu nkasɛɛ ne nwerɛɛ, anka mede wɔko bɛwura mu makɔhye no nyinaa. Agye sɛ, odwane bɛtoa me, na wɔne me di asomdwie nsɛm. Asomdwie nsɛm na ma wɔne me die. Nna a ɛbɛba no mu, Yakob bɛgye nhini, na Israel afefɛ agu nhyerɛnne, na ɔde aba ahyɛ wiase anim ama. Wahwe no sɛdeɛ ɔhwee n'ahwefoɔ, anaasɛ waku no sɛdeɛ wokum n'akumfoɔ no. Ne bɔne na wosusu so ne wɔn diiɛ, sɛ wokaa no kɔɔeɛ. Ɔde mframa a ano yɛ den huu no apueɛ mframa da no. Enti, yei na wɔde bɛkata Yakob amumuyɔ soɔ, na yi a wɔreyi ne bɔne akorɔ no so aba nyinaa nie, sɛ ɔbɛma afɔrebukyia aboɔ no nyinaa ayɛ sɛ akaadoo ntoantoa a afurufuru, na asere nnua ne owia adum nsisi hɔ bio. Na kuro a ɛyɛ den no ada mpan ayɛ tenabea a wato no sraha, na wagya no sɛ ɛsrɛ soɔ. Ɛhɔ na anantwie ma didie, na ɛhɔ na obutubutu wie ne mman no weɛ. Sɛ ne mmaboa no dwane a wobubu, mmaa bɛpɛ kɔsɔ, na wɔyɛ ɔman a wonni nhunumu. Enti wɔn yɔfoɔ no yam nhyehye no mma wɔn, na deɛ ɔnwene wɔn no nhu wɔn mmɔbɔ. Ɛda no, ɛbɛba sɛ Awurade bɛpore n'aba afiri asuo Eufrate no hweamo ano akosi Misraim subɔn no ano. Na watase mo Israel mma maako maako. Na da no, wɔbɛhyɛ ntotorobɛnto kɛseɛ, na wɔn a wɔyeraa Asiria asase soɔ ne wɔn a wosum wɔn kɔɔ Misraim asase soɔ no aba. Na wɔabɛsɔre Awurade bepɔ kronkron no so, Yerusalem. Yesaia 38. Efraim nsabofoɔ ahantan abotire, ne wɔn ahokyerɛ ahyehyɛdeɛ nhwiren a ɛretwam no nwie. Kuro a ɛwɔ wɔn a nsa tɔ wɔn tintan no sradeɛ bɔnhwa atifi no. Hwɛ, Awurade wɔ ɔhoɔdenfoɔ ne otumfoɔ bi, sɛ asukɔtwe a ɛreguo, ahum a ɛsɛe adeɛ. Ɔbɛka agu fam ahoɔden so sɛ osuturo a ɛde nsuo bebree a ɛyɛ den a ɛsram soɔ ba no. Na obetiatia Efraim nsabofoɔ ahantan abotire no so. Na n'ahokyerɛ ahyehyɛdeɛ nhwiren a ɛretwa mu a ɛwɔ sradeɛ bɔnhwa atifi no,
ayɛ sɛ borɔdoma kane a teɛ berɛ nya nnua a obiara a ohu no nsa ka ara pɛ na wamene no. Ɛda no na Asafo Awurade bɛyɛ animonyam abotire ne ahoɔfɛ ahenkyɛ ama ne man nkaeɛ no, ne atemmuo honhom ama deɛ watena ase rebu atɛn no, ne manyinyɛ ama wɔn a wɔka dɔm ma wɔsane korɔ wɔ wɔn kuro pono ano no. Na yenom nso de nsa retɔ ntintan, na wɔde nsaden rehinhim. Ɔsɔfoɔ ne odiyifoɔ de nsaden retɔ ntintan. Nsa amene wɔn, nsaden nti wɔhinhim. Wɔtɔ ntintan adehunu mu. Wɔpo dodoɔ asɛnniɛ mu. Na ɛfeɛ ne efi ayɛyɛ apono nyinaa so ma ɔkwan ni hɔ. Hwan na ɔbɛkyerɛ no nimdeɛ, na hwan nso na ɔbɛma no ate asɛnka aseɛ? Wɔn a wɔatwa wɔn nufoɔ, wɔn a wate wɔn afiri mpokua ano. Na mmara tia mmara, mmara tia mmara, ahyɛdeɛ tia ahyɛdeɛ, ahyɛdeɛ tia ahyɛdeɛ, ɛha kakra, ɛhɔ kakra. Na apɔtɔfoɔ ano ne tɛkyerɛma foforɔ na ɔde bɛkasa akyerɛ ɔman yi. Ɔno na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, ɔhome nie, momma deɛ wabrɛ nhome, na ahodwo nie, nanso wampɛ sɛ wotie no. Enti Awurade asɛm bɛdane wɔn mmara atia mmara, mmara atia mmara, ahyɛdeɛ atia ahyɛdeɛ, ahyɛdeɛ atia ahyɛdeɛ, ɛha kakra, ɛhɔ kakra, na wakɔ akɔpini akyirikyiri, na wabubu wɔn, na watotɔ fidie mu, na wakyekye wɔn. Enti muntie Awurade asɛm, mo afedifoɔ a mudi ɔman a ɛwɔ Yerusalem yi soɔ. Na moka sɛ, yɛne owuo apam, na yɛne asamando adi nkasasie. Mpira a ɛhwetera soɔ no, sɛ ɛretwa mu a ɛrenka yɛn. Ebisɛ yɛde atorɔ ayɛ yɛn dwane kɔbea, na yɛde nnaadaa akata yɛn so. Enti sɛ Awurade sie nie, hwɛ, mede ɔboɔ bi atim Sion, ɔboɔ a wasɔ no ahwɛ, hweasoɔ tiboɔ a ne boɔ yɛ den a etim hɔ timpa, deɛ ɔgye die no renwane. Na mede atemmuo bɛyɛ susuhoma, na mede tenene ma yɛ nsania, na asukɔtwea ahum behwim atoro dwanekɔbea no, na huntabea no nso nsuo bɛsram so, na mo ne owuo apam no nso bɛpepa, na mo ne asamando nkasasie no rennyina. Mpira a ɛhwetera soɔ no, sɛ ɛretwa mu a ebetiatia mo so, mpira dodoɔ a ɛretwa mu no ɛbɛfa mo. Efiri sɛ daa nɔpa, awia ne anadwo na ebitwam, na ɛho kaseɛ aseteɛ bɛyɛ ehu ara nko, na mpa no nware sɛdeɛ obi bɛtene ne mu wɔ soɔ, na dabua no nso sɛdeɛ ɔde bebua ne soɔ. Na Awurade bɛsɔre sɛdeɛ ɔyɔɔ no Perasim bepɔ soɔ no, na ne bo ahuru sɛ Gibeon bɔnhwa mu no. Na wayɔ n'adeɛ bi a ɛyɛ anwonwadeɛ, na wayɛ n'adwuma bi a ɛyɛ ananadwuma. Na afei munni fɛw bio, na mo nkyehoma no mu anyɛ den, na mate ɔsɛeɛ pasa a wasuae ato hɔ. Awurade, Asafo Awurade no nkyɛn, sɛ ɛreba asase nyinaa so. Monyɛ aso na muntie me nne, monwɛn mo aso ntie m'asɛm. Dan nyinaa na ofuntumfoɔ funtum sɛ obegu n'aba. Otutu siesie n'asase ani daa. Ɛnyɛ sɛ ɔmaani tae wie a ogu ɛme na ɔpete tɛtɛ, na odua ayuo kyerɛ pɛn ne atokoɔ nso wɔ n'afa, ne kokotewa ano. Ɛfiri sɛ wakyerɛ no ne yɔbea a ɛyɛ, ne Nyankopɔn na ɔkyerɛkyerɛ no. Na ɛnyɛ ayuporeɛ adeɛ na ɔde pore ɛme, na teaseɛ nam nan mfa tɛtɛ so, na poma na ɔde poro ɛme, na ɔde abaa boro tɛtɛ. Wɔyam paa no aburo, na wɔna ho mpere no daapem. Na sɛ obi te aseɛ nam nan ne napɔnkɔ na ɛpete mpo a, ɛnyɛ ɔno na ɔyam. Yei nso, Asafo Awurade nkyɛn na efire, na agyinatuo yɛ nwanwa, na ne nyansa nni ano. Yesaia ti 29. Due Ariel, kuro a David bɛtena mu no. Momfa afe nka afe ho. Momma afahyɛ ntwa nhyia. Na mɛma Ariel ho akyere no,
na abooboo ne abububɔ aba, na adane me sɛ aria a aseɛ ne Nyankopɔn bokyea. Na mɛbɔ wo ho nsraba no ahyia, na mede nsrafoɔ atwa wo ho kanko, na mahɔre wo ho pie atia wo. Na wobɛhwe ase, ɛfam na wofiri bɛkasa, mfuturo mu na w'asɛm bɛfiri ayɛ huhuhu. Wo nne bɛyɛ sɛ ɔsamandeɛ afiri fam, na mfuturo mu na w'asɛm mu asomsɛm ka bɛfiri. Na w'atamfo bebrebe no bɛyɛ sɛ mfuturo muhumuhu, na atimɔdenfoɔ bebrebe no ayɛ sɛ ntɛtɛ a ɛsene korɔ. Na ɛbɛba mpofirim, amunum. Asafo Awurade bɛba abɛsra wo. Ɔde ɔpranaa ne asase wosoɔ ne gyegyeegye kɛseɛ, kyinhyia mframa ne ahum ne ogyaframa a ɛhye adeɛ na ɛbɛba. Na amanaman bebrebe a watu Ariel so sa no nyinaa, wɔn a wɔtoa no ne n'abane hiahia ne ho no nyinaa bɛyɛ sɛ daeɛ, anadwo adehunu. Na ɛbɛyɛ sɛ obi a ɛkɔm de no so daeɛ, na hwɛ ɔredidie, na onyane a ɛkɔm da so de no, anaasɛ deɛ sukɔm de no so daeɛ, na hwɛ ɔrenom nsuo, na onyane a na watɔ piti, na sukɔm da so de no. Saa ara na amanaman bebrebe a wabetu Sion bepɔ so sa no nyinaa bɛyɛ. Mo ani so nyɛ mo yaa na mo ho nwiri mo. Monkeka mo ani mfemfam so na mo ani mfira. Wabobo nso ɛnyɛ nsa. Wɔtotɔ ntintan nso ɛmfiri nsaden. Na Awurade de nnahɔɔ honhom agu mo so. Na wamuamua mo ani a ɛne adiyifoɔ no. Na mo tiri a ɛne adehunufoɔ no wakata so. Na yɛn nyinaa ho adehunu bɛyɛ mo sɛ nwoma a wasɔ ano mu nsɛm. Wɔde ma deɛ onnim nwoma sɛ, kenkan yɛ a ɔka sɛ, mentumi na wasɔ ano. Anaasɛ wɔde ma deɛ onnim nwoma sɛ, kenkan yɛ a ɔka sɛ, minnim nwoma. Na Awurade se, esiane sɛ ɔman yi di wɔn ano na ɛbɛn me, na wɔde wɔn ano fafa na yɛdi me ni, na wɔn akoma deɛ wɔayi afiri me nkyɛn kɔ akyirikyiri, na suro a wosuro me no ayɛ nnipa ahyɛdeɛ a wɔasua nko nti. Hwɛ, mɛkɔ so me ne ɔman yi adi anwanwasɛm ma no ayɛ nwanwa ne ahodwiri. Na wɔn nyansafoɔ nyansa ayera, na wɔn nhunumufoɔ nhunumu atu. Wonnue, wɔn a wɔde agyinatuo ho nta Awurade fee, na wɔn ne yɔyɛ wɔ esum mu, na wɔka sɛ, hwan na wohu yɛn, anaa hwan na wonni yɛn? Mosisi nneɛma tiri ase, wobu ɔnwomfoɔ sɛ dɔteɛ, na ayɔdeɛ aka akyerɛ ne yɔfoɔ sɛ, ɛnyɛ ɔno na ɔyɔɔ me, anaa anwonneɛ aka akyerɛ ɔnwomfoɔ sɛ, onim de, ɛnyɛ kakraa bi na aka na Lebanon adane nuabɛturo, na nuabɛturo nso wɔbu no sɛ kwaeɛ. Ɛda no, asotifoɔ bɛte nwoma mu nsɛm no, na anifurafoɔ ani afiri kusuu ne sum mu ahunadeɛ. Na mmɔborɔ benya Awurade mu anigye ara. Na nnipa mu ahiafoɔ ho asɛpɛ wɔn Israel Kronkronni no mu. Na tirimɔdenfoɔ ayɛ ɔpa, na ahiyifoɔ asa, na wɔtwa wɔn a wɔdwene amumuyɛ nsɛm nyinaa atwene. Wɔn a asɛm bi nti ɔtoto nnipa ano, na wɔsum deɛ wɔtenetene wɔ kuro pon mu no fidie, na wɔde asɛmhunu tu ɔteneneeni asɛm guo. Enti sɛdeɛ Awurade a ɔgyee Abraham no ka kyerɛ Yakob fie nie. Afei Yakob ani renwu bio, na afei n'anim rentu fitaa bio. Na sɛ wɔno, ne mma, hu me nsa ano adwuma wɔ wɔn mu a, ɔbɛma me din ayɛ kronkron, na wate Yakob kronkronni no ho, na wafɛre Israel Nyankopɔn no. Na wɔn a wɔfom wɔ honhom mu benya nteaseɛ, na nwinwifoɔ nso besua deɛ wɔkyerɛ afa. Yesaia Tiaduasa. Wonnue, mma atuatefoɔ. Awurade na ɔseɛ, wɔn a wodi agyinatusɛm soɔ, na ɛmfiri me, na wɔpam apam bi, na ɛnyɛ me honhom soɔ, sɛ wɔde bɔne bɛka bɔne ho no, wosim kɔ Misraim a, ɔmmisa m'anum asɛm, sɛ ɔrekɔtwere Farao ahoɔden, na wakɔhyɛ Misraim nwunu mu. Na Farao ahoɔden bɛdane mo aniwuo, na Misraim nwunu mu dwane kɔhyɛ ayɛ mo ahohoraa. Na Yuda asafohene wɔ Soan, na wɔn abɔfoɔ aduru Hanes. Wɔn nyinaa ani bɛwu ɔman a wɔn ho remma wɔn mfasoɔ no ho. Ɔrenyɛ wɔn mmoa anaa mfasoɔ biara, na mmom aniwuo ne ahohoraa.
anafoɔ fam mmoa ho atemmusɛm. Wɔfa ahohiahia ne ahokyerɛ asase so. Die gyatabereɛ ne gyatanini firi no. Die ahurutia ne ɔtwease a wotu wɔ no. Wɔde wɔn nneɛma agu mfunu mu ma awɔ mu, na wɔde wɔn akoradeɛ agu yoma akyiri apɔ so. Wɔde rekɔ ɔman a wɔn ho rema wɔn mfasoɔ biara no nkyɛn. Ɛfiri sɛ Misiri mmoa yɛ adehuhuo ne adehunu. Enti na mafrɛ no Rahab, aseɛ ne kooyɛni a wɔte hɔ dinn. Afei kɔ na kɔtwerɛ ɛpon bi so ma wɔn, na kuru kyirihyɛ nwoma mu, na ɛntena hɔ nkosi daadaa, na wɔyɛ atuateɛ man. Maatrofoɔ, ma a wɔmpɛ sɛ wotie Awurade mmara, wɔka kyerɛ adehunufoɔ sɛ, Munhunu adeɛ, na ɔka kyerɛ adiyifoɔ no so sɛ, monhyɛ yɛn deɛ ɛtene ho nkɔm, monka adɛfɛdɛfɛ nsɛm kyerɛ yɛn, na monka nnaadaa nsɛm. Momma ne mfiri ɔkwan no so, monkwae atempɔn no, momma Israel Kronkronni no ɛnyera yɛn ani so. Enti sɛ Israel Kronkronni no ka nie. Esiane sɛ asɛm yi afono mo na mo ani da ɔhyɛ ne nkontompo soɔ, na mode mo ho to so nti, amumuyɛ yi bɛdane mo sɛ mpaapayɛ wɔ fasuo a ɛkorɔn, na ɛkurum, na ɛreyɛ ahwe aseɛ mu, na ne buo ba mpofirem, amonom, na ɔbɛbɔ ɔman no sɛ ɔnwomfoɔ ahina a ɔdwerɛ no dwerɛ bie a ebi nka, na wonya ne sinesine mu kyɛmfrɛ a wɔde bɛtu bukyia mu gya, anaasɛ wɔde bɛsa abura mu nsuo. Na sɛdeɛ Awurade Nyankopɔn, Israel Kronkronni no sie nie. Ɔsane ba ne berɛɛyɛ mu, na wɔbɛgye mo nkwa. Kommyɛ ne anidasoɔ mu, na mo maniyɛ bɛtena. Nanso moampene, na mokaa sɛ, Daabi, na apɔnkɔ so na yɛbɛtena dwane. Enti dwane na mubedwane. Na mmoa ahoɔharefoɔ so na yɛbɛtena akorɔ. Enti wɔn a wotim mo no ho bɛyɛ hare. Nipa apemprɛko bedwane ɔbaakofoɔ ho yie ano. Nipa baanum ho yie ano na mubedwane akosi sɛ mobɛka sɛ franka adua a esi bepɔ atifi, sɛnkyerɛnnua a esi kokoɔ soɔ. Na enti Awurade twɛn ansa na wadom mo, na ɛno nti na ɔmaa ne ho soɔ ansa na wahu mo mmɔbɔ. Na atemmuo Nyankopɔn ne Awurade, nhyira ne wɔn a wɔtwɛn no nyinaa. Na ɔman no bɛtena Sion wɔ Yerusalem, na wɔrensu bio. Dom na wɔbɛdom wɔ atie wo nteamu no. Ɔte ara pa a ɔbɛgye wo so, na Awurade bɛma mo ahohia mu aduane ne ahodwan mu nsuo. Na wakyerɛkyerɛfoɔ remfa wɔn ho nsie bio. Na mmom w'ani behunu wakyerɛkyerɛfoɔ no. Na w'aso nso bɛte w'akyiri asɛm bi sɛ, yei ne kwan, sɛ mofa nifa o, mofa benkum o, monante so. Na mubegu wo dwetɛ ahoni nnura ho ne wo sika agudeɛ nkata ho no ho fi. Wobɛto agu sɛ nsabutam. Wobɛka kyerɛ no sɛ, firi hɔ. Na ɔbɛma osuo agu waba a wagu no fam ne asase nnɔbaeɛ aduane so. Na ayɛ aduane pa sɔɔsɔɔ. Wo mmuakuo bedidi da no, adidibea a ɛtrɛ so. Na anantwie ne mfunumu ma a wɔyɔ mfuo mu adwuma no bedi afrafra aduane pa a wɔde apampa ne apaawa ahusoɔ. Na mepɔ asoronsoron ne nkoko a ɛkoro nyinaa soɔ no, asuasu ne nsubɔntene bɛsene hɔ. Okun kɛseɛ da a aban atentene bɛhwehwe aseɛ no. Na ɔsrane hann bɛyɛ sɛ owia hann, na owia hann bɛyɛ mmɔho nson, sɛ nanson hann. Ɛda a Awurade bɛkyekyere ne ma no bubuo, na wasa ne hweɛ ano kuru no. Hwɛ, Awurade din firi akyirikyiri reba, na bufuo redɛre. Opumpuni no yɛ duru. Abuhuro ayɛ n'anom ma, na ne tɛkyerɛma te sɛ ogya a ɛhye adeɛ. Na ne home te sɛ asu a ɛyiri beduru kɔn mu. Na ɔde hunuyɛ sɔneyɛ asɔne amanaman so. Na ɔde ntwɛtwɛdɛ wɔ nareka ato aman anumu. Mobɛto dwom sɛ afahyɛ kronkron anadwo no. Na mo bo bɛtɔ mo yam sɛ wɔn a wɔnam atɛntɛbɛn ano rekɔ Awurade bepɔ soɔ, Israel botan no nkyɛn. Na Awurade bɛma watene ne kɛseyɛ, na wama wahunu ne nsa a ɛresane, abufuo ahomeguo ne adeɛ hyeɛ gyaframa. Osuo babababa ne osuo yɔɔ ne asukɔtwea mu. Na Awurade ne nti Asiria ho bɛpopo,
ɔde abaa bɛhwe no, na hyɛbrɛ aba a Awurade bɛma no asi ne soɔ no bɛka no, mpentin ne asankuru ano, na ɔde nsawosoɔ na ɛne no bɛko. Wofi teteete, na asiesie akyiwadeɛ hyiabea no. Ɔhene no na wasiesie ama no, emu dɔ, ɛtrɛ, ne ntanaa wɔ ogya ne nyentia pii. Awurade home bɛsɔ ano sɛ sɔfe asubɔntene. Yesaia ti 32. Wonue, wɔn a wɔkɔ Misrim kɔpɛ ɔboa, na wɔn ani da apɔnkɔ soɔ, na wɔde wɔn ho to nteaseɛnam soɔ, sɛ ɛdɔɔso, ne apɔnkɔsotefoɔ so, sɛ wɔn ho yɛ den pii nti, na wɔn ani nna Israel kronkronni no soɔ, na Awurade akyiri kwan nso, wɔnhwehwɛ. Nanso ɔyɛ onyansafoɔ, na ɔde bɔne bɛba, ne nsɛm nso ɔrensane, na ɔbɛsɔre atia abɔnefoɔ fie ne amumuyɔfoɔ boafoɔ no. Na Misrim yɛ onipa, na ɛnyɛ Onyankopɔn, na wɔn apɔnkɔ nso yɛ ɛnam, na ɛnyɛ honhom. Na Awurade bɛtene ne nsa, na ɔboafoɔ awatiri, na deɛ waboa no no ahwe ase, na wɔn baanu nyinaa abom asɛe. Na sɛ Awurade aka akyerɛ me nie, sɛdeɛ gyata bobom, na gyataburuwa sun ne hanam soɔ, na wɔfrɛ mmoahwɛfoɔ pii ara ba ne so a, wɔn ne ma no mɔbinim, na wɔn hoo yɛ nti ɔmmrɛ ne ho ase no. Saa ara na Asafo Awurade beduro sɛ ɔrebedi ako wɔ Sion bepɔ ne ne kokoɔ soɔ. Sɛdeɛ noma a wotuo yɔ no, saa na Asafo Awurade bɛbɔ Yerusalem ho ban. Ɔbɛbɔ ho ban agye no nkwa. Obesa ne ho na wahunu mmɔbɔ. Monsa ne mmra deɛ Israel ma wae firi ne ho no nkyɛn. Ɛda no wɔn nyinaa bɛtoto wɔn dwetɛ ne sika abosonhuhui a mo nsa ayɔ ama mo de ayɛ bɔne no agu. Na Asiria bɛtɔ afena a ɛnyɛ onipa deɛ ano. Na afena a ɛnyɛ onipa deɛ bɛsɛe no. Na ɔbɛbɔ ne ho adwaa, afena anim, na ɔde ne mmeranteɛ ayi toɔ. Na ne botan de ehu bɛsene akɔ. Na n'asafohene de ahopopoɔ afiri frankaa no ho. Awurade a ne gya wɔ Sion, na ne fononoo wɔ Yerusalem no na ɔseɛ. Yesaia ti 32. Hwɛ, tenenee mu na ɔhene bi bedi hene, na asafohene nso atemmuo mu na obedi asafohene. Na wɔn mu biara bɛyɛ sɛ mframa ano huntabea ne osuo ano dwanekɔbea, sɛ nkyɛkyerɛ so nsuwansuwa, sɛ asase a akyɛn so botan kɛseɛ nwunu. Na wɔremfira adehunufoɔ ani. Na wɔn a ɔte asɛm aso bebue. Na wɔn a wɔn akoma pere wɔn no bɛyɛ nhunumufoɔ, na dodoworofoɔ tɛkyerɛma akasa turodo a emu tie. Wɔremfrɛ ogyegyentwie sɛ bapɔnma bio, na wɔrenka sɛ ɔdaadaafoɔ yɛ ɔdɛɛfoɔ. Na ogyegyentwie ka agyegyentwisɛm, na n'akoma dwene amumuyɔsɛm, sɛ obedi ahuhusɛm, na waka Awurade ho asɛm a ɛnyɛ, sɛ ɔbɛma deɛ odi kɔm kra atɔ mpan, na wama anoneɛ abɔ deɛ odi sukɔm. Na ɔdaadaafoɔ adeɛ yɛ bɔne, ɔbɔ ne tirim pɔ bɔne, sɛ ɔde atorosɛm bɛsɛe mmɔborɔni ne ohiani a ɔka nokorɛ. Na ɔdɛɛfoɔ dwene ayamyɛ, na ayamyɛ ara na ɔde gyina. Mo mmaa a mote hɔ dwoodwoo no, monsɔre ntie me. Mmammaa a mo ho dwomo no, monyɛ aso ma m'asɛm. Afe ne akyire na bi mu no, mo a mo ho dwomo no ho bɛpopo, na bobe abateɛ to betwa, nnuaba ano boa remma bio. Mo a mote hɔ dwoodwoo no, mo ho nsa. Mo a mo ho dwomo, mo ho mpopo. Mompa mo ho, monyɛ kwaterekwa. Momfa ayituma mobɔ mo asene. Mommobɔ mo koko wɔ mfuo fɛɛfɛ no nti. Bobe nnua a ɛso pii no ntira. Nkasɛɛ ne nnwerɛ fu me man asase no so. Anigye kuro no mu anigye adan nyinaa so mpo. Na aban fɛɛfɛ bo bɛda mpan. Wobegya kuro a nipa dɔɔso wɔ mu no. Ne kokoɔ ne ɔwɛn aban bɛda ne atu de akosi daa. Ɛsrɛ so mfunumu anika ne mmoakuo adidibea. Ɛdere kosi sɛ wobɛfiri soro ahwie honhom no agu yɛn soɔ.
na ɛsrɛ so adane asasebere a ɛma nnɔbaeɛ, na wabu asasebere a ɛma nnɔbaeɛ no sɛ kwaeɛ, na atemmuo bɛtena ɛsrɛ so, na tenenee nso atena asasebere a ɛma nnɔbaeɛ no mu. Na tenenee no ne yɔyɛ bɛyɛ asomdwie, na tenenee so aba ayɛ kommyɛ ne ahotɔsoɔ akosi daa. Na me man bɛtena asomdwie fie ne ahotɔ tenabea, ne kommyɛ homebea. Na asukɔtwea bɛgu da a kwaeɛ no bɛhwe fam no na wɔbɛbrɛ kuro no aseɛ korakora. Nhyira ne mo a mugu aba, asuo nyinaa ho, na moto nantwie ne mfunumu nan kwan. Yesaia ti 33. Due, ɔsɛefo a wodeɛ wɔnsɛe wo, ɔfatwafo a wɔmfaa wo ntwaeɛ. Sɛ wuwie ɔsɛeɛ no a, wɔbɛsɛe wo, na sɛ wonya wie ɔfatwa a, wɔde wo betwa. Awurade, dom yɛn, wo na yɛtwɛn woɔ, wo na yɛ wɔn basa adekyeɛ nyinaa. Aane, yɛn nkwagyeɛ wɔ ahohabere mu. Hooyɛ no ano na aman dwane, wo homasoɔ ano na amanaman heteɛ. Na ɔtase mo asadeɛ sɛ osa tase adeɛ. Sɛdeɛ ntutum ahurihuri no, saa ara na ohurihuri wɔ soɔ. Wama Awurade so, na ɔte soro tɔnn. Ɔde atemmuo ne tenenee ahyɛ Sion ma. Na wo brɛ so na ɔmanyina, nkwagyeɛ, nyansa ne nimdeɛ mmorosoɔ bɛba. Awurade suro ne n'ademudeɛ. Hwɛ, wɔn abra ne retie mmorɔ no so, asomdwie bɔfoɔ resusu yaaya. Akwantempɔn afu, akwantemfoɔ to atwa. Wabu apam no so, wabu nkuro animtia, omu ɔdasani bi. Asase redi abooboo akusa, Lebanon ani awu, adwan koraa. Saron adane sɛ ɛsrɛ so, Basan ne Karmel so nhahan apo. Awurade se, afei mɛsɔre, afei mɛma me ho so, afei ɔbɛma me so. Moanyinsɛn wura aduaneɛ, morewe wo nkyɛnkyɛma, mo home ne ogya a ɛbɛhyɛ mu, na aman bɛyɛ akaadoo a wahyeɛ, nkasɛe nkasa a wotwa a wɔde ogya sɔ ano. Mo a mowɔ akyirikyiri, montie deɛ mayɔ, na mo a mobɛn, monhu me maninyɛ. Sion mu nnebɔnyɛfoɔ ho popo, na ehu aka ahuhufoɔ. Yɛn mu hwan na ɔbɛtena ogya a ɛhye adeɛ ho? Yɛn mu hwan na ɔbɛtena daa hyeɛ mu? Deɛ ɔnam tenenee mu, na ɔka deɛ ɛtene, deɛ okyiri apɛnpɛn sika, deɛ ɔtwe ne nsa na ansɔ anadwodeɛ mu, deɛ osisi n'aso na ante mogya ho asɛm, na omua n'ani na anhunu bɔne. Ɔno na ɔbɛtena sorosorombea, abota n'aban bɛyɛ ne dwanekɔbea. Wɔde n'aduane bɛma no, ne nsuo remmɔ no da. W'ani behunu ɔhene n'ahoɔfɛ mu, ebehunu asase a ɛtrɛ tɛtrɛtɛ. W'akoma bɛdwene ahundeɛ no ho. Ɔkamfoɔ no wɔ he? Ɔkarifoɔ no wɔ he? Deɛ ɔkan abantenten no wɔ he? Worenhunu aneɛdenfoɔ, ɔman a wɔn kasa mu dɔ a wɔnteɛ, na wɔpotɔ a wɔnte aseɛ. Hwɛ Sion, yɛn afahyɛ kuro no, w'ani behunu Yerusalem, efi a ɛyɛ komm, ntomadane a ɛntwe nkoro a wɔrentutu ne mpɛɛwa da biara da, na ne ntampe nhoma biara renteteɛ no. Na mmom, Awurade bɛtena hɔ ama yɛn, tumidie mu, kuro a ɛho wɔ asuo akɛseɛ ne nsuwansuwa. Ntabono ahyɛma biara renkɔ mu, na ahyɛn akɛseɛ rentwam wɔ hɔ. Na Awurade ne yɛn temufoɔ, Awurade ne yɛn mmarahyɛfoɔ, Awurade ne yɛn hene, ɔno na ɔbɛgye yɛn nkwa. Wɔn ntampe nhoma mu ago, entumi nsusɔ ne hyɛn dua mu, ɛntrɛ frankaa mu. Ɛno na wɔbɛkyɛ asade a wafa no bebree mu. Mpakye mpo bɛfom adeɛ afa, na ɔmanfoɔ no mu biara renka sɛ, mahodwo. Ɔman a wɔte mu no, wɔde wɔn amumuyɔ bɛfiri wɔn. Yesaia ti 34. Amanaman, montwe mpini metie, na mo nkurɔfoɔ, monwɛn mo aso. Asase ne ne mayɛ ntie, wiase ne deɛ efiri mu bɛ nyinaa. Na Awurade abuhuro bɛba amanaman nyinaa so, na abufuhyeɛ aba wɔn dɔm nyinaa so. Wadome wɔn de wɔn ama okum, na wɔn atɔfoɔ no,
wɔbɛto wɔn agu, na wɔn afunu ayi hwakankan, na wɔn mogya ahono mmepɔ, na ɔsoro asafo nyinaa bɛporɔ, na wɔabobɔ ɔsoro sɛ nhoma, na n'asafo nyinaa apo, sɛdeɛ obube so ahahan poɔ anaasɛ borɔdoma so deɛ poɔ no. Na mafena anom amee wɔ soro. Hwɛ, esiane ba Edom so, ɛreba me nnome man no so abebu atɛn. Mogya ara nko adue Awurade afena, srade afɔre ho, nyamaa ne mpapon mogya, adwenninsawa ho sradeɛ. Na Awurade wɔ okum afɔdeɛ bosra ne okum kɛseɛ Edom asase so. Na ɔkoɔ ne wɔn bɛbom ahwehwe fam, ɛne anantwie ne anantwinini akɛse. Na wɔn asase bɛboro mogya, na sradeɛ ayɛ wɔn dɔteɛ sɔɔsɔɔ. Na Awurade wɔ awerɛtɔda ne ananmuhyɛ afe a obedi ama Sion. Na Edom nsuwansuwa bɛdane aman, na ne dɔteɛ nso adane sɔfe. Na n'asase no ayɛ aman a ɛdɛre, ɛrennum anadwo ne awia, ne wisie bɛpunu akosi daa, na ayɛ amanfo awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Na obiara remfa hɔ bio koraa, na nantwinuma ne apɛsɛ na ɔbɛfa, na patuo ne anene atena hɔ. Na ɔbɛsa so sakasakayɛ homa, na amanfoyɛ so mpii boɔ asɛne so. Na dehyeɛ no, obi ni hɔ a ɔbɛka ahenni no ho asɛm, na n'asafohene nyinaa bɛyera. Nkasɛɛ bɛfu n'aba n'afɛɛfɛ mu, na nsa nso ne nkasɛnkasɛɛ afu n'aban denden mu. Na ayɛ ɛsrɛ so kraman tenabea ne nsohori adidibea. Na ɛsrɛ so mmoa ne nkuntumpaa behyia hɔ, na nsasabonsam asu afrɛfrɛ wɔn ho. Ɛhɔ nso na anadwo saman bɛtena, na wanya ɔhome. Ɛhɔ na ɔwɔ homa bɛyɛ ne buo, na wato abutu so ahwane, na waboaboa ne mmaa no ne nwunu mu, na apete nso aboaboa wɔn ano wɔ hɔ. Monhwehwɛ Awurade nwoma no mu nkenkan. Nneɛma no mu biako mpo renka. Ebi ti afɔre mmɔ no, na Awurade ano na ahyɛ, na ne honhom na aboa no. Na ɔno na watwe tontode ama wɔn, na ne nsa de susuhuma akyɛ ama wɔn, sɛ wɔnni so nkosi daa, na wɔntena so, awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Yesaia ti 35. Ɛsrɛ so ne nkyɛkyerɛ benya anika, na anweapradada adi ahurusie, na ahane sɛ nhyerɛne ara na ebeguo. Ahosɛpɛ ne osebom ara na ebedi ahurusie. Wɔde Lebanon animonyam ama no, Karmel ne Saron ahyehyɛdeɛ nso, wɔn na wobehunu Awurade animonyam, yɛn Nyankopɔn ahyehyɛdeɛ no. Monhyɛ nsa a ayɛ bɛtɛɛden, mummia anankroma a agoɔ mu. Monka nkyerɛ wɔn a wɔn akoma atuo sɛ, monhyɛ mo ho den, monsuro. Hwɛ, mo Nyankopɔn nie. Ɔde awerɛtɔ, Nyankopɔn na muhyɛ na ɛreba, ɔno na ɔreba abɛgye mo nkwa. Ɛno na anifirafoɔ ani bebue, na asotiifo aso atue. Ɛno na apakye behuru sɛ ɔforoteɛ, na emum tɛkyerɛma ato dwom, na nsuo betue ɛsrɛ so, na nsuwansuwa asene anweapradada so. Na kuma foroteɛ bɛdane atareɛ, na asase pɛsɛ ayɛ nsuwansuwa. Ɛsrɛ so kraman tenabea a wobutuiɛ no, ewura befifiri aka demmire ne mmɛwa ho, na tempɔn ne kwan bɛda hɔ. Na ɔbɛfrɛ no ɔkwan kronkron, deɛ ne ho nteɛ remfa so, na ɛno na ɔde bɛma wɔn. Ntetekwaa mpo remfom kwan wɔ mu. Gyata biara remma hɔ, na anwonwaboa biara rensi so, wɔrenhunu bi wɔ hɔ. Wɔn a wagye wɔn na ɔbɛfa soɔ. Wɔn a Awurade apono wɔn no bɛsane aba, na wɔde dwom aba Sion. Na daa anigyeɛ bɛtena wɔn atifi, ahosɛpɛ ne anigyeɛ bɛka wɔn nsa, na awerɛhoɔ ne apinisie adwane. Yesaia ti 36. Na ɛbaa sɛ ɔhene Hesekia fi a ɛtɔ so 14 mu no, Asiriahene Sanaherib tu baa Yuda nkuro a ɛyɛ den nyinaa so bɛfae. Na Asiriahene somaa Rabsake firi Lakis baa Yerusalem ɔhene Hesekia nkyɛn, na ɔde dɔm a emu yɛ duro bae, na obegyinaa atifi Tarea a ɛwɔ ntomasifoɔ asase watempɔn no soɔ no suka ho. Na Hilkia ba Eliakim a na odi efie no soɔ ne
ɔtwerɛfoɔ Sebna, Asaf ba ɔsɛnkafoɔ Yoa firi adi kɔɔ ne nkyɛn. Na Rabsake ka kyerɛɛ wɔn sɛ, monkɔka nkyerɛ Hesekia sɛdeɛ ɔhenkɛseɛ Asiriahene no sie nie. Ɛdeɛn koraa na wode wo ho to soɔ yi? Wosusu sɛ anosɛm nko yɛ akodie ho nyansa ne mmaniyɛ no. Na afei hwan so na wode wo ho toɔ? Na wate me so atua yi. Hwɛ, wode wo ho ato Misraim so. De mmere a abu a sɛ obi twere a ɛwɔ ne nsɛm hwere mu no. Saa na Misraim hene Farao te ma wɔn a wɔde wɔn ho to ne soɔ nyinaa. Na sɛ wose me sɛ, Awurade yɛn Nyankopɔn so na yɛde yɛn ho to a, ɛnyɛ ɔno na Hesekia yi ne sorɔnsorɔnbea ne n'afɔrebukyia. Na waka akyerɛ Yuda ne Yerusalem sɛ, afɔrebukyia yi anim na monsɔre no. Na afei, wo ne me wura Asiriahene nto nkyea ɛ. Na mɛma wo apɔnkɔ mpinu, kyerɛ sɛ wobetumi ama nnipa atenatena wɔn so anaa. Na nteaseɛ nam ne apɔnkɔsotefoɔ nti, wode wo ho akɔto Misraim so yi. Wobɛyɛ dɛn na wapam me wura nko a, nketewa yi mu safohene baako. Na afei, mekwatii Awurade na mebaa asase yi so, sɛ merebɛsɛe no anaa. Awurade na ɔka kyerɛɛ me sɛ, tu kɔ asase yi so kɔsɛe no. Ɛna Eliakim ne Sebna ne Yoa ka kyerɛɛ Rabsake sɛ, yɛsrɛ wo, ɛne wo nko ankasa Siria, na yɛn deɛ yɛte. Na ankasa Yuda kasa nkyerɛ yɛn mma nkurɔfoɔ a wɔboa ɔfasuosuo no nte. Na Rabsake se, wura ne wo nkyɛn na me wura somaa me sɛ, memmɛka nsɛm yi. Ɛnyɛ mmarima a wɔtete ɔfasuosuo yi nkyɛn, sɛ woni wɔn ara sɛbeɛ, na wɔnom wɔn dwonsɔ sɛ mo. Ɛna Rabsake gyinaeɛ, na ɔde nne kɛseɛ teaa mu Yuda kasa mu sɛ, muntie ɔhenkɛseɛ, Asiriahene no asɛm. Sɛ ɔhene sie nie, momma Hesekia ngyegye mo, na ɔrentumi ngye mo. Nso momma Hesekia ma momfa mo ho nto Awurade so sɛ, gye ara na Awurade bɛgye yɛn. Wɔremfa kuro yi nhyɛ Asiriahene nsa. Muntie Hesekia, na sɛ Asiriahene sie nie, mo ne me ni asomdwoesɛm, na momfiri mmra me nkyɛn. Ɛno na mo mu biara bedi ɔno ara ne bobe, ne ɔno ara ne borɔdoma, na wanom ɔno ara n'abura mu nsuo, akosi sɛ mɛba mabɛfa mo akɔ asase a ɛte sɛ mo asase yi soɔ, ayuo ne nsa asase, aduane ne bobe nturo asase. Na momma Hesekia nto mo tɛkyerɛmakyene sɛ, Awurade bɛgye yɛn. Amanaman nyame mu biara agye n'asase afiri Asiriahene nsam. Ɛhe na Hamat ne Apad anyame no wɔ? Ɛhe na Sefawayim anyame no wɔ? Wagye Samaria firi ne nsam. Nsase yi anyame nyinaa mu, hwanom na wagye wɔn asase afiri me nsam? Na Awurade rebɛgye Yerusalem afiri me nsam. Na wɔyɛ kom, na wɔammua no asɛm biara, ɛfiri sɛ ɔhene asɛm a ɔhyɛeɛ ne sɛ, mummua no. Ɛna Hilkia ba Eliakim a odi efie no soɔ no ne ɔtwerɛfoɔ Sebna ne Asaf ba ɔsɛnkaefoɔ Yoa de wɔn ntade a wɔsunsuane mu baa Hesekia nkyɛn bɛkaa Rabsake nsɛm no kyerɛɛ no. Yesaia ti 37. Na ɛbaa sɛ ɔhene Hesekia teeɛ no, osunsuane ne ntadeɛ mu, na ofiraa ayitoma, na osii mu kɔɔ Awurade fie. Na ɔsomaa Eliakim a odi efie no soɔ no ne ɔtwerɛfoɔ Sebna ne asɔfoɔ no mu mpanin a wofirafira ayitoma kɔɔ Amos ba Odiyifo Yesaia nkyɛn. Na wɔkɔka kyerɛɛ no sɛ Hesekia sie nie, ahohiahia ne asotwe ne abusisɛn ka da no nnɛ, na mma aduru awutwaa no, na ahoɔden ni hɔ a wɔde bɛwo wɔn. Ebi a Awurade wo Nyankopɔn bɛte Rabsakia, ne wura Asiriahene asoma no sɛ, ɔmmɛso pa Onyankopɔn teasefoɔ no nsɛm no. Na nsɛm a Awurade wo Nyankopɔn ateɛ no nti, watwe n'aso. Enti ma wɔn mpaebɔ so ma nkae a wɔwɔ hɔ no. Na ɔhene Hesekia nkoa no baa Yesaia nkyɛn. Na Yesaia ka kyerɛɛ wɔn sɛ, sɛ monka nkyerɛ mu wura nie, sɛdeɛ Awurade sie nie. Nsuro nsɛm a woteeɛ a Asiriahene nkoa de abɛya me no. Hwɛ, me na mede honhom bi bɛhyɛ ne mu, na wate nka bi, na wasane akɔ n'asase so, na mama no atɔ nkrantaa no n'asase so. Na Rabsake sane,
na ɔkɔtoo Asiria hene sɛ ɔne Libna reko, na wate sɛ watu afiri Lakis. Na ɔte Etiopia hene Tirhaka nka sɛ, watu ne wo rebɛko. Na ɔteeɛ no, ɔsomaa abɔfoɔ baa Hesekia nkyɛn sɛ, sɛ monkɔka nkyerɛ Yuda hene Hesekia nie, mma wo Nyankopɔn a wode wo ho to ne soɔ no nyegye wo sɛ, wɔremfa Yerusalem nhyɛ Asiria hene nsa. Hwɛ, wo ara wate deɛ Asiria ahemfo ayeyɛ asase nyinaa asɛe wɔn pasapasa no, na wo na wɔbɛyi woɔ anaa? Amanamana a m'agyanom asɛe wɔn no anyame no gyee wɔn. Gosan ne Haran ne Resef ne Edimfo a wɔwɔ Talasa no, ɛhe na Hamat hene ne Apad hene ne Sefawaim kuro ne Hena ne Iwa hene no wɔ. Na Hesekia gye nhoma no abɔfoɔ no nsam, na ɔkenkanee, na ɔforo kɔɔ Awurade fie, na Hesekia trɛɛ mu Awurade anim. Na Hesekia bɔɔ Awurade mpaeɛ sɛ, Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn a wote kerubim soɔ, wonko ne Onyankopɔn asase so ahenni nyinaa so. Wo na woyɛ ɔsoro ne asase. Brɛ w'aso ase, Awurade, na tie. Bue w'ani, Awurade, na hwɛ, na tie Sanaherib nsɛm a wasoma de abɛso pa Onyankopɔn teasefoɔ no nyinaa. Ɛwom, Awurade, Asiria ahemfo asɛe aman no nyinaa ne wɔn nsase, na watoto wɔn anyame agu ogya mu, efiri sɛ wɔnyɛ anyame, na ɛyɛ onipa nsa no adwuma, dua ne ɔboɔ nko, na wasɛe wɔn. Na afei, Awurade, yɛn Nyankopɔn, gye yɛn firi ne nsɛm, na asase so ahenni nyinaa hunu sɛ wo ne Awurade, wo nko ara korɛ. Ɛna Amos ba Yesaia soma maa wɔkɔɔ Hesekia nkyɛn sɛ, sɛdeɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie nie, deɛ wobɔɔ me ɛho mpaeɛ wɔ Asiria hene Sanaherib ho no, yei ne asɛm a Awurade aka ne ho. Ɔbaabun Sion babaa no bu animtia si wɔ atwetweɛ. Wakyiri na Yerusalem babaa rewusu ne tire. Hwan na wasopa no na waya no? Na hwan so na wama wo ne soɔ, na wama w'ani atra wo ntɔn? Wɔde atia Israel Kronkronni no. Wonam nkoa so asopa Awurade aka sɛ, mede me nteaseɛ nam dodoɔ maforo makɔ mmepɔ atifi, Lebanon mu no ho atɔn, na metwitwa ne ntwene duro atenten ne ne pepea a ɛyɛ fɛ no agu. Na makɔma koduru ne mmepɔ a ɛwɔ akyirikyiri no so, ne ne kwae brentuo mu. Me na matutu mmura manom emu nsuo, na mede me namro mu bɛwe Misraim nsubɔntene nyinaa. Wontee sɛ mehyɛ me too hɔ akyɛ, tetemmerɛ mu na mehyehyɛɛ no saa. Afei na mama no aba mu, sɛ ma afasuo mu nkuro no na ne dane akuɔfo akuakuo, na emufo a wahodwo no ho adwiri wɔn, na wɔn ani awu, na wadanedane sɛ mfofoa so nhahan ne wura mo no. Adan atifi wura ne ayu a enya maa ne ho soɔ na adwan. Na minim wasetena ne korɔ ne ba ne dam a wobɔ no me soɔ no. Esiane sɛ wobɔ me so dam, na wodwa ɛbɔ aforo abedu masom nti, mede me kaa bɛhyɛ wo hwenem, na mede me maniamfrɛ ato w'anum, na masa no afa kwan a wonam so baeɛ no so akɔ, na yɛnya wo nsɛnkyerɛnneɛ. Afe yi mu, munni ntwakae a efifiriɛ, na afe a etia mmienu no mu, moadi deɛ ebedi akyiri aba. Na afe a ɛtɔ so mmiɛnsa mu no, mungu na muntwa, na monte bobe nturo, na munni mu aba. Na Yuda fie mu nkae a wafiri mu afiri no, wɔbɛgye nhini bio, na waso aba. Na Yerusalem na nkae bi befire, na wɔn a wafiri mu afiri no afiri Sion bepɔ so. Asafo Awurade ne nkontwe na ɛbɛyɛ yei. Enti sɛdeɛ Awurade ka no Asiria hene ho nie, ɔremma kuro yi mu, na ɔrento agya no ma ha, na ɔremfa ɛkyɛm mmehyia no, na ɔrenhɔre epie ntia no. Ɔkwan a ɔnam so baeɛ no so na ɔnam bɛsan akorɔ, na kuro yi deɛ ɔrenhyɛ ne mu, Awurade na ɔseɛ. Na mɛwa kuro yi ani agye no, miara ne makoa Dawid ntira. Ɛna Awurade bɔfoɔ firi kɔkum Asiria nsraban mu nnipa 180,000. Na wɔsɔree anɔpa no, na hwɛ, wɔn nyinaa yɛ afunu. Na Asiria hene Sanaherib tu sie mu sanee, na ɔkɔtenaa Ninewe. Na ɔresɔre wɔ ne nyame Nisrok fie no, ne mma Adramelek ne Saresa de nkrante kum no.
na ofiri mu dwane kɔɔ Ararat asase so, na ne ba Esarhadon sii n'anan mu dii hene. Yesaia tie 38. Nna no mu no, Hesekia yaree owuyareɛ, na Amos ba Odiyifo Yesaia baa ne nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ, sɛ Awurade sie nie, hyɛ wo fie nsamanseɛ, na worebewu, na worennya nkwa. Ɛna Hesekia danee n'ani kyerɛɛ ɔfasuo, na ɔbɔɔ Awurade mpaeɛ sɛ, Ao Awurade, kae sɛdeɛ manante w'anim nokware mu ne akoma a edi mu, na mayɛ deɛ ɛyɛ w'ani so. Na Hesekia suu esu kɛseɛ. Ɛna Awurade asɛm baa Yesaia nkyɛn sɛ, kɔ na kɔka kyerɛ Hesekia sɛ, sɛdeɛ Awurade, w'agya Dawid Nyankopɔn sie nie, mate wo mpaebɔ, mahunu wo nisuo, hwɛ, mede mfeɛ 15 bɛto wo na so, na mɛgye wo ne kuro yi afiri Asiria hene nsam, na mabɔ kuro yi ho ban. Na yɛnyɛ wo Awurade nsɛm nsɛnkyerɛnneɛ, sɛ Awurade bɛyɛ ade a waka no. Hwɛ, meresane owiadɔn so sunsum a owiama no sanee Ahas owiadɔn soɔ no, mama no akɔ akyire nkyekyɛmu 10. Na owia sanee n'akyi owiadɔn no so nkyekyɛmu 10 a asane dada no. Yudahene Hesekia nsɛm a ɔyareyɛ na onyaa ne yadeɛ mu nkwa no ɔtwerɛeɛ nie. Me deɛ, mekaa sɛ, me nna mu kommyɛ mu na merekɔ asamando aboboa no. Ɔregye me nsɛm memfie nkaeɛ, mese, merenhunu yɛ a bio wɔ ateasefo asase so. Merenhunu nnipa bio, wɔn a wɔte wiase no mu. Wɔayi me tenabea ma no atu afiri me ho kɔ sɛ odwanhwɛfoɔ ntomadan. Mebobɔ me nkwa sɛ ɔtomanwenfoɔ, anka ɔrebetwa me afiri asadua no mu. Worewie me da koro adesaeɛ. Medwodwoo me ho mikosii anɔpa. Obubuu me nnompe nyinaa sɛ gyata. Worewie me da koro adesaeɛ. Mesii apene sɛ asumfra katakyi, sɛ asukɔnkɔn. Medii abooboo sɛ aburuburo. M'aniwa yɛ samoo hwɛ ɔsoro sɛ, Awurade, me ho kyere me, di ma me. Menka sɛn, waka akyerɛ me na wayɔ. Mɛnante kɔɔ mu me nkwa mfie nyinaa, me kra awerɛhoɔ no nti. O Awurade, ɛno so na nnipa nam tena aseɛ, na ɛno nkutoo mu na me honhom nkwa wɔ. Ɛneɛ na ma me ho nsane, na ma menya nkwa. Hwɛ, m'awerɛhoɔ kɛseɛ adane asomdwoe. Na wo na wayi me kra afiri ɔsɛe amena mu de afam wo ho, efiri sɛ wotow me bɔne nyinaa gu w'akyi. Na ɛnyɛ asamado na ɛda wo aseɛ, ɛnyɛ owuo na eyi wayɛ. Wɔn a wɔsiane kɔ amena mu no ntwɛn wo nokorɛ. Ɔteasefoɔ na ɔda wo aseɛ, sɛdeɛ meyɔ nnɛ yi. Agya, ma ne manhunu wo nokorɛ. Awurade regye me nkwa, na yɛbɛbɔ m'asɛnkuo yɛn nkwa nna nyinaa Awurade fie. Nso Yesaia kaa sɛ, wɔmfa borɔdoma ɛtoa ɛntare kuro no so, na obenya ahoɔden. Na Hesekia nso kaa sɛ, ɛdeɛ ne sɛnkyerɛnneɛ sɛ mɛkɔ Awurade fie. Yesaia tie 39. Ɛberɛ no mu no, Babelhene Merodak Baladan a ɔyɛ Baladan ba soma ma wɔde nhoma ne ayɛyɛdeɛ brɛɛ Hesekia, ɛfiri sɛ ɔtee sɛ ɔyaree na ne ho ayɛ no den. Na Hesekia nyaa wɔn ho anigyeɛ, na ɔkyerɛɛ wɔn n'akorade dan, dwetɛ ne sika ne nnuhwam ne ngopa ne n'akodeɛ dan nyinaa ne deɛ ohunu no n'adekora dan mu nyinaa. Biribiara ne ne fie ne deɛ odi soɔ nyinaa mu a Hesekia amfa nkyerɛ wɔn. Ɛna Odiyifo Yesaia baa ɔhene Hesekia nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ, sɛn na nipa yi seɛ, na ɛhe na wofiri baa wo nkyɛn yi? Na Hesekia se, ofiri akyirikyiri asase bi so na wɔbaa me nkyɛn. Ofiri Babel. Na ɔkaa sɛ, ɛdeɛn na wahunu wo fie? Na Hesekia se, deɛ wɔ me fie nyinaa wahunu. Biribiara nni m'adekoradan mu a mamfa mankyerɛ wɔn. Ɛna Yesaia ka kyerɛɛ Hesekia sɛ, tie Asafo Awurade asɛm. Hwɛ, nna bi reba a wɔbɛsoa deɛ ɛwɔ wo fie nyinaa, ne deɛ w'agyanom akora de abeduru nnɛ yi akɔ Babel. Biribiara renka, Awurade na ɔseɛ. Na wo ara wo mma a wobɛwo wɔn no mu binom, wɔbɛfa wɔn na wakɔyɛ Babelhene aba no mu ayi totofoɔ. Ɛna Hesekia ka kyerɛɛ Yesaia sɛ, Awurade asɛm a waka no ɛyɛ.
ɛfiri sɛ ɔse, ɛneɛ na asomdwoe ne ɔmaanwee bɛba me berɛ so. Yesaia ti 40. Monkyekye me mma no werɛ, mo Nyankopɔn na ɔseɛ. Monka abodwosɛm nkyerɛ Yerusalem, na mommɔ no kaseɛ sɛ n'akodie asa, sɛ wɔde ne mfomsoɔ akyɛ, sɛ ne bɔne nyinaa ho wanya Awurade nsɛm mmɔho. Obi nne team sɛ, mommɔ Awurade kwan ɛserɛ so. Montene anwea dada so tempɔn ma yɛn Nyankopɔn. Wɔmmema mmɔwerɛ nyinaa so, na ɔmmrɛ mmepɔ ne nkokoɔ nyinaa ase. Na deɛ ɛyɛ afuafu nyɛ asaseta, na mmɔnkyi mmɔnka nyɛ tonomtonom. Na Awurade animuonyam bɛyi ne ho adi, na honam nyinaa abom ahunu, ɛfiri sɛ Awurade ano na aka. Ɛne bi se, teɛm. Na me se, menteɛm sɛn. Honam nyinaa yɛ wura, na ne papa nyinaa te sɛ wura mu hwiren. Nwura dwan, nhwiren ntwam, na Awurade home hu fa so. Ampa, ɔman no yɛ wura, nwura dwan, nhwiren ntwam, na yɛn Nyankopɔn asɛm tim hɔ daa. Frokɔ bepɔ a ɛkorɔn so, ɔsɛmpakafoɔ Sion. Ma wo ne so ahoɔden so, ɔsɛmpakafoɔ Yerusalem. Ma so nsuro, ka kyerɛ Yuda nkuro sɛ, hwɛ, wo Nyankopɔn nie. Hwɛ, Awurade Nyankopɔn de tumi reba, na ne basa bɛdi nim ama no. Hwɛ, n'akatua ka ne ho, na n'anamuhyɛ di n'anim. Ɔbɛyɛ ne nnwankuo sɛ odwanhwɛfoɔ. Obɛturu nnwammaa ne basa so, na wasoa wɔn ne kukum. Nnwan maatan no, ɔbɛka wɔn brɛɛ. Hwan na ɔde ne nsa yam susu nsuo, na ɔto ɔsoro saama, na ɔde susukora hyɛ asase so mfuturo, na ɔkari mmepɔ nsania mu, ne nkokɔ nsania koraa mu? Hwan na ɔtenetene Awurade honhom, na ofutufoɔ bɛn na ɔmaa ne hunu adeɛ? Ɔne hwan na atu agyina, na wama no ahunu biribi, na wakyerɛkyerɛ no atemmuo kwan, na wakyerɛ no nimdeɛ, na wama no ahunu nhunumu kwan? Hwɛ, amanaman te sɛ bokiti ho nsukokoko a ɛresosɔ, na wobu wɔn sɛ nsania mu mfuturo bi. Hwɛ, ɔmema mmepɔ so sɛ mfuturo muhumuhu, na Lebanon nso hye, na ne mmoadoma nso ɔhye afɔdeɛ. Amanaman nyinaa nyɛ hwee n'anim, obu wɔn sɛ ade a ɛnyɛ hwee ne adehunu. Na hwan ho na mode Onyankopɔn bɛtoɔ? Na suban bɛn na mode besusu no? Ohoni deɛ, odwumfoɔ na oguo, na sika dwumfoɔ de sika dura ho, na ɔde dwetɛ ntweaba no gugu ho. Deɛ ayɛyɛdeɛ abɔ no no yi dua a ɛmporɔ, ɔhwehwɛ odwumfoɔ nyansafoɔ fa, na wasene ohoni a ɛnkeka ne ho. Munhuni, monte, wɔmfiri mfitiaseɛ nka nkyerɛ mo. Efiri asase nyinaasoɔ so, monte biribiara asase aseɛ. Ɔno na ɔte asase kɔntɔnkron soɔ, na ɛso tenafoɔ te sɛ ntutummɛ. Ɔno na ɔtrɛ soro mu sɛ ntentantam, na ɔyere mu sɛ ntomadan a wɔtena mu. Ɔno na ɔma abrempɔn yɛ sɛdeɛ wɔnyɛ hwee. Ɔdane asase so atemmufoɔ sɛ ahuhudeɛ. Wɔtɛɛ wɔn ara pɛ, wodua wɔn ara pɛ. Wɔn dua gyee asase mu nhini ara pɛ, na wahu afa wɔn so, ama wakusa na ahum asoa wɔn kɔ sɛ ntɛtɛ. Na hwan ho na mode me bɛtoɔ na mene no ase? Ɔkronkronni no na ɔseɛ, momma mo ani so nhwɛ soro, na monhwɛ deɛ ɔbɔɔ yeyinom. Ɔno na obu wɔn dɔm ano yi wɔn adie, na ɔbobɔ wɔn nyinaa din frɛfrɛ wɔn. Ne tumi dodoɔ ne n'ahoɔden kɛseɛ nti obiara nka akyiri. Adɛn nti na Yakob woka, na Israel wokasa sɛ, me kwan ahunta Awurade, na me Nyankopɔn abu n'ani agu m'atemmu so? Wonhunu, wonte, daa Nyankopɔn ne Awurade a ɔbɔɔ asase awieɛ no. Ɔmmerɛ, na ɔmpa aba. Ne nhunumu mu nni ahwehwɛeɛ. Ɔno na ɔma deɛ wabrɛ tumi, na ɔma deɛ onni home ahoɔden dɔɔso. Mmeranteɛ brɛ, na wɔpa aba, na nkwankwaa hwehwe ase, na wɔn a ɔtwɛn Awurade no nya ahoɔden foforo.
wɔde ntaban foro sɛ akɔdeɛ, wɔtu mmirika na wɔmpa aba, wɔnante na wɔmmerɛ. Yesaia ti 41. Nsua no aman, mummua mo ano m'anim, na aman no nhyɛ wɔn ho den foforɔ. Ma wɔn pinkyɛn mmɛkasa, momma yɛmmom hyia asɛnniɛ. Hwan na onya ne deɛ ofiri apueɛ no a tenenee hyia no baabiara a ɔnam? Ɔde amanaman gu n'anim, na ɔde ahemfo hyɛ n'ase, na fena ma wɔyɛ sɛ mfuturo, ne tadua yɛ wɔn sɛ ntɛtɛ a ɛbɔ guo. Oti wɔn na otwam sɔnsɔn, ɔkwan a ne nan nsi so da so. Hwan na ɔyɛɔyɛ, na ɔmaa no baeɛ, na ɔfrɛ awoɔ ntoatoasoɔ firi mfitiaseɛ? Me Awurade na medi kan, na akyirikafoɔ mu nso, me ne ɔno ara. Nsua no ama no hunui, na wosuroe. Asase awiɛyɛ ho popoe, wopinkyɛe na wɔbae. Oyi boa ne yɔnko, na oyi ka kyerɛ ne nua sɛ, hyɛ wo ho den. Odwumfoɔ hyɛ sikadwumfoɔ den, deɛ ɔde saeɛ tonontonom ho yɛ deɛ ɔbɔ to mmoɔ soɔ saa ara. Ɔka wɔ ɛsɔ no ho sɛ, ayɛ yie, na ɔde nnadoa bobɔ mu na antu. Na wo, makoa Israel, Yakob a mayi no, medɔfo Abraham asefoɔ, wo a masɔ wo mu afiri asase ano, na mafrɛ wo afiri n'ahyeɛ so aba, na maka makyerɛ wo sɛ, makoa ne wo, mayi wo, na merento wo mentwene. Nsuro, na me ne wo wɔ hɔ. Mma w'akoma ntu, na me ne wo Nyankopɔn. Mehyɛ wo den, nso meboa wo, nso mede me tenenee nifa me kura wo mu. Hwɛ, wɔn a wɔn bo afuo nyinaa ni bewu, na wasopa, na nnipa a wɔne wo anya no bɛyɛ sɛdeɛ wɔnyɛ hwee, na wayera. Wɔn a wɔne wo ham no, wobɛhwehwɛ wɔn, nanso worenhu wɔn, na wɔn a wɔne wo di akɔn no bɛyɛ sɛdeɛ wɔnyɛ hwee, na wasa. Na me, Awurade wo Nyankopɔn, mekura wo nifa mu. Me na mesew sɛ, nsuro, me ara mɛboa wo. Nsuro, aboawa Yakob, ne mu Israel mma. Me ara mɛboa wo. Awurade na ɔkae, na ɔgyefoɔ ne Israel kronkronni no. Hwɛ, mede wo meyɛ ɔporoeɛ afidie namnam foforɔ anofanu, na woapore mmepɔ ayam no dukuduku, na woayɛ nkokoɔ sɛ ntɛtɛ. Wubehu so na mframa aso akɔ, na ahum abɔ apete. Na wo deɛ, wubedi Awurade mu ahurusie de Israel kronkronni no ahyehyɛ wo ho. Mmɔborɔfoɔ ne ahiafoɔ a ɔhwehwɛ nsuo na ebi ni hɔ a sukɔm nti wɔn tɛkyerɛma so awoɔ no. Me Awurade, mɛgye wɔn so. Me Israel Nyankopɔn, merennya wɔn. Metue mpampaprede so nsuwansuwa, ne mmɔnhwa mu nsuo aniwa. Mede srɛ so mɛyɛ tadeɛ, na mede asase pɛsɛɛ mayɛ asutiri. Mɛma ɛsrɛ so aba ntwiniduro, okuyo, ohiama ne ngunua. Mɛma pepea, asɛsɛ ne kwabɔhoro abɔ ma sisi srɛ so. Sɛ wɔnhunu nte aseɛ mfa nsie akoma mu, na wɔnwene ho prɛko sɛ, Awurade nsa na ɛyɛɛ yeinom, na Israel kronkronni no na ɔbɔɔyɛ. Momfa mo asɛm mmra, Awurade na ɔseɛ. Momma kyerɛ mo nsɛm ase. Yakob hene na ɔseɛ. Wɔmfa mpinkyɛn mɛkyerɛ yɛn deɛ ɛbɛba. Monkyerɛ yɛn aka ne nneɛma no sɛdeɛ ɛteɛ, na yɛnwene ho nhunu na wieɛ, anaa deɛ ɛbɛba no, momma yɛnte. Monka deɛ ɛbɛba daakye no nkyerɛ yɛn, na yɛnhunu sɛ anyame ne mo. Aane, monyɛ papa anaa bɔne, na yɛn ho nwiri yɛn, na yɛnsuro. Hwɛ, monyɛ hwee, na mo nneyɔeɛ yɛ adehuhuo. Akyiwadeɛ ne deɛ ɔfa mo. Mahanyan obi afiri atifi fam ama no aba. Awiapue bia na obefiri abɔ me din, na ɔbɛba amradofoɔ so sɛ anwomwɔ so. Na ɔte sɛ ɔnwomfo a ɔwɔ dɔteɛ. Hwan na ofiri mfitiaseɛ kaeɛ, na anka yɛnhunu, anaasɛ waka ato hɔ, na yɛnka sɛ, ɔyɛ ɔnokwafoɔ, ampa, deɛ ɔkaeɛ ni hɔ, deɛ ɔmaa ɔteeɛ ni hɔ, deɛ ɔtee mo nsɛm ni hɔ. Me na medii kan meka mekyerɛɛ Sion sɛ, hwɛ, wɔnnie,
Na Yerusalem na memaa no ɔsɛmpakafoɔ, na mehwɛɛ na obiara ni hɔ. Na wɔn mu nso ofutufoɔ ni hɔ a mebisa a anka obebua me. Hwɛ, wɔn nyinaa yɛ ɔkwa, wɔn nneyɔe nyɛ hwee, wɔn guo ahoni yɛ mframa ne ahuhudeɛ. Yesaia ti 42. Hwɛ, makoa a mehyɛ no mpamden nie, deɛ mayi no a mekra ani sɔ no. Mede me honhom magu ne so. Ɔde atemmuo befiri akɔ amanaman mu. Ɔrenteam na ɔremma ne ne so, na ɔremma wɔnte ne ne abɔntene so. De mmerɛ a abuka no ɔremmumu, na asaawa a ɛrefiri wisie no ɔrennum. Nokorɛ mu na obeyi atemmuo adi, n'asɛm ano rennwo, na ɔrempa aba de bɛkɔ akosi sɛ wɔde atemmuo tenenee besi asase soɔ, na nsu ano aman bɛtwɛn ne mmara. Sɛ Onyankopɔn Awurade, deɛ ɔbɔɔ ɔsoro trɛɛ mu, na ɔyerɛɛ asase ne ne mfifiriye mu, na ɔde ahome ma ɛso nkurɔfoɔ, na ɔde honhom ma wɔn a wɔnam soɔ no sie nie. Me, Awurade, mafrɛ wo tenenee mu, na masɔ wo nsa, na makora wo, na mede wo mayɛ ɔman apam ne amanaman han, sɛ buani a efira. Yi apokyerɛfoɔ firi afiase, ne wɔn a wɔtete so mu firi nneduadan mu. Mene Awurade, me din ne no, na meremfa m'animuonyam mma wo bi, na m'ayɛyie nso meremfa mma ahoni. Aka ne deɛ no, hwɛ aba mu, na nneɛma foforɔ na merekyerɛ. Ɛnyɛ mfifiri yɛyi, merema moate. Monto dwom foforɔ ma Awurade, momfiri asase ano nto n'ayɛyie dwom. Mo a mokɔ ɛpo ne deɛ ɛwom nyinaa aseɛ, nsua no aman ne wɔn a ɔtete soɔ. Ɛsrɛ ne ɛso nkuro ma wɔn ne so, nkurowa a Keda te soɔ no. Abotan mufoɔ nto ahurisie dwom. Wɔmfiri mmepɔ atifi mmɔ ahosɛpɛse. Wɔnhyɛ Awurade animuonyam, na wɔnka n'ayɛyie nsua no aman mu. Awurade befiri adi sɛ dɔmarima, ɔbɛhanya n'abufuo mu sɛ ɔkofoni. Obehuru, ɔbɛbɔ ose, obedi n'atamfo so ma ne nsɛm. Mefiri mu ama no akye, mayɛ komm, mɛsan ka me ho. Afei mɛbom sɛ ɔwofo a ɔrekyem. Mɛho me foofoo na magu ahome prɛko. Mɛma mepɔ ne nkoko atwintwam, na mamɛso nhahan nyinaa adwinwan. Na madane nsubɔntene nsupɔ, na mawe nyinaa. Na megya anifirafoɔ ɔkwan a wonim mu so. Mɛma wanante atempɔn a wonim soɔ so. Mɛma sum ayɛ hann wɔ wɔn anim, na deɛ ɛyɛ mmɔnkyemmɔnka no, mɛyɛ no tamaa. Adeɛ yei na mɛyɛ mama wɔn, na merennya wɔn, na wɔn a wɔn ho da abosom soɔ no, ɔbɛsane wɔn akyi, na wɔn ani bɛwu. Wɔn a wɔka kyerɛ eguo ahoni sɛ mo ne yɛn anyame no. Asotifoɔ, muntie, na anifirafoɔ, monhwɛ na munhunu. Hwan ani na ɛfira sɛ makoa? Hwan na n'aso asie sɛ mebɔfoɔ a mesoma no no? Hwan ani na ɛfira sɛdeɛ wɔwɔ m'asomdwoe apam mu? Hwan na n'ani ɛfira sɛ Awurade akoa no? Wɔnhunu nneɛma pii nso wɔnhwɛ, wobue n'aso nso wɔnte asɛm. Awurade tenenee nti na ɛsɔɔ n'ani, sɛ ɔbɛma mmara no ayɛ kɛseɛ na anya animuonyam. Nanso wɔyɛ ɔman a wɔatwa wɔn dwo afom wɔn afa. Wɔama wakɔka ntokuro mu, wɔde wɔn ahunta nneduadan mu. Wɔatwa wɔn dwo a ɔgyefoɔ nni hɔ. Wɔafom wɔn afa deɛ ɔbɛka sɛ danema nni hɔ. Mo mu hwan na ɔbɛyɛ yei ho aso, na wawɛn n'aso atie akyire yi? Hwan na ɔde Yakob maa adwotwa, na ɔde Israel maa afomfafoɔ? Ɛnyɛ Awurade a yɛayɛ no bɔne no, na wampɛ sɛ wɔnante n'akwan mu, na wantie ne mmara no. Enti na ohwiee n'abufuhyeɛ ne akodi a ano yɛ den no guu ne soɔ, na ɔsɔɔ ne ho gya hyiaeɛ, nanso wanhunu, na ɛhyee no, nanso wamfa nsie n'akoma mu. Yesaia ti 43. Na afei, sɛdeɛ Awurade a ɔbɔɔ woɔ Yakob na ɔnwonoo woɔ Israel no ka nie. Nsuro, na magye wo, mabɔ wo din mafrɛ wo. Me na wowɔ me. Sɛ woretwa nsuo a, me ne wo na ɛwɔ hɔ. Na sɛ worefa nsubɔntene mu a, ɛremfa wo nkɔ. Sɛ wonam ogya mu a, ɛrenhye wo. Na ogyaframa renhye wo. Na me,
Awurade me ne wo Nyankopɔn, Israel Kronkronni, wo Gyefo no, mede Misraim ayɛ agyedie ama wo. Mede Ethiopia ne Saba esi w'anan mu. Sɛ wo som bo m'anim, w'anim abɛnyam, na me na madɔ wo nti. Mede nipa bɛma esi w'anan mu, na mede aman bi esi wo kra anan mu. Nsuro, na me ne wo teɛ. Mede w'asefo befiri apuei aba, na mefiri atɔyɛ maboa wo ano. Mɛka makyerɛ atifi fam sɛ, fama, na maka makyerɛ anafoɔ fam sɛ, mfa nkora. Fa me mabɛni firi akyirikyiri bra, ne me mama firi asase ano. Obiara a wɔbɔ me din frɛ no na mebɔɔ no memaa m'animonyam. Menwonoo no na meyɔɔ no no. Fa ɔma no a wɔyɛ anifirafoɔ, nanso wɔwɔ ani no firi bra, ɛne asotifoɔ a wɔwɔ aso no. Amanaman nyinaa, munhyia faako, na aman hodoɔ mmoa ano. Mo mu hwan na wɔbɛka yie, na akane nneɔma no, wɔma yɛntie. Wɔma wɔn adansefoɔ mmra, na wɔnni bem, anaa ɔnte, na wɔnka sɛ, nokorɛ, mo ne m'adansefoɔ. Awurade na ɔseɛ, ne mako a mayi no no, sɛ monhunu na monyimini, na monhunu mu sɛ me ara me ne no. Ɔnwene wɔ nyame bi m'anim, na m'akyiri nso obiara remma. Me ne Awurade, na ɔgyefoɔ biara nni hɔ sɛ me. Me na maka, na magye nkwa, na mama wate, na ɔfoforo bi nni mo mu, na mo ne m'adansefoɔ. Awurade na ɔseɛ, me ne Onyankopɔn, na efiri ne nso me ne no, na obiara nni hɔ a oyi firi me nsam. Mɛyɔ adeɛ, na hwan na ɔbɛdane anim? Sɛ Awurade, mo dimafoɔ, Israel Kronkronni no sie nie. Munti mɛsoma akɔ Babel, na mabubu adaban nyinaa, na mama Kaldeafoɔ ahurusidie adane adwotwa. Me Awurade, me ne mo Kronkronni, Israel bɔfoɔ, mo hene no. Saa na Awurade seɛ, deɛ ɔma ɛpo mu da ɔkwan, na ɛsa da asu a ɛyɛ den mu no, deɛ ɔmaa nteaseɛnam ne apɔnkɔ, ɛdɔm ne nnɔmmarima firi adie no, wɔn nyinaa dedae, na wɔansɔre bio, wɔsan, wɔdunumui sɛ asaawa. Monkae aka ne nsɛm, na monnwene atetedeɛ. Hwɛ, mereyɔ ade foforo bi, afei na ɛre fifiri. Monhunu, mɛbɔ ɛserɛ so kwan, mɛma nsubɔntene aba anwea pradada so. Wura mu mmoadoma bɛhyɛ m'animuonyam, ɛserɛ so kraman ne nsohori. Sɛ mama nsuo aba ɛserɛ soɔ, na nsubɔnten aba anwea pradada soɔ, na mede mama me man a mayi wɔn no ano, ɔman a manwene wɔn mafa no, na wakama yɛyie akyerɛ. Nanso ɛnyɛ me na wofrɛ me, O Yakob, na me ho ayɛ wo mfoni, O Israel. Woammrɛ me wo hyeɛ afɔdeɛ nnwan, na woamfa w'afɔdeɛ anhyɛ me animuonyam. Mama woamfa aduane afɔdeɛ ansom me, na mama woammrɛ aduhwam ho. Woamfa dwetɛ antɔ ahwedeɛ ama me, na woamma w'afɔdeɛ sradeɛ ammee me. Na mmom wode wo bɔne yɛɛ me adesoa, na wode w'amumuyɔ maa me brɛe. Me ara me ne deɛ ɔpepa wo mmarato. Me ara me nti na wo bɔne nso merenkaeɛ. Kae me na yɛmmu aten. Wo deɛ, ka na wadi bem. Wagya a wodi kan no ayɛ bɔne, na wo kasamafoɔ afomfom me. Enti na mɛhura kronkronbea hɔ mapɔnma no ho, na mayi Yakob mama musuo, na mede Israel mama adapaabɔfoɔ. Yesaia, tie 49. Na afei tie, makoa Yakob ne Israel a mayi wɔ, sɛ Awurade a ɔyɛ ɔwɔ, na ɔnwene wo firi yɛfunum, na ɔboa wɔ no sie nie. Nsuro, makoa Yakob, ne Yesro a mayi wɔ, na mehwie nsuo agu die sukɔm de no so, ne nsuwansuwa agu asase pɛsɛɛ so. Mehwie me honhom agu asefoɔ so, na menhyira agu wɔn a wofiri wo mu so. Na wafefe wura ntɛm, sɛ nsunoa nnua, nsu tene so. Woyi bɛsi sɛ, meyɛ Awurade dea, na woyi nso de Yakob din afrɛ ne ho. Na woyi nso bɛtwerɛ ne nsa ho sɛ, Awurade dea, na wɔde Israel din ato ne ho. Sɛ Awurade, Israel hene, ne ne dimafoɔ, Asafo Awurade sie nie. Me ne odikanfoɔ, na me ne okyiridifoɔ, na Onyankopɔn biara ni hɔ gye me nko. Hwan na wɔte sɛ me, ma no nkɛn, ma no mpae mu nka mfa nsi m'anim. Hwan na ofiri tetenkyere de kyerɛɛ ɔman a mede besi hɔ daa ne nneɛma a ɛbɛba no.
ma wɔnkyerɛ yɛn deɛ ɛbɛba no. Moma makoma ntu na munsuro. Ɛno ɛmfiri titentire na mema a ɔtee na mekaeɛ. Na mo ne madansefoɔ. Onyankopɔn bi wɔ hɔ sɛ menko. Na ɔbotan biara nni hɔ. Minnim obiara. Ahoninwumfoɔ nyinaa yɛ wɔ kwa. Na deɛ wɔn ani gye ho no ho nni mfasoɔ. Wɔn ara wɔn adansefoɔ nhunu adeɛ na wonim. Enti wɔn ani bɛwu. Hwan na ɔnwono wɔ nyame bi na ogu ohoni bi a ɛho nni mfasoɔ. Hwɛ, ne mfɛfoɔ nyinaa ani bɛwu. Na adwumfoɔ no nso yɛ nipa. Ma wɔn nyinaa nhyia nyina hɔ. Wɔn ho mpopo na wɔn ani wu. Ɔtomfoɔ se n'adwinadeɛ yɔ ogya mu adwuma. Na wɔde asayɛ bɔ. Na wɔde ne basa a ahoɔden wɔ mu yɔ ɛho adwuma. Wɔdi kɔm so ahoɔden ne ho bio. Ɔnom nsuo a ɔtɔ piti. Dua adwumfoɔ yere homa mu. Wɔde pɛnsere sensan ho. Wɔde adwinadeɛ yɔ. Na wɔde kɔmpaase sensan ho. Na wɔyɔ no ɔbarima nse so. Onipa ahoɔfɛ so. Sɛ ɛntena ɛdan mu. Obi kobu twene duro. Anaa oyi dua aboɔ. Anaa odum wɔ kwaeɛ mu nnua mu ma no nyini ma no. Ɔte sɛ nnuro. Na osuo ma no nyini. Na ɛyɛ ogya ma onipa. Ɔfa ebi to. Ɔsɔ bi to paano. Ebi mpo wɔde yɔ onyame sɔre no. Ɔde sene ohoni koto no. Wɔde gya hye fa. Na ɛfa nso so na wɔdi nam. Ɔkye so nam di mee. Ɔto nso na ɔse. Wie, me ho ayɛ me hye. Mahu no ogya. Na nkaeɛ no, wɔde yɔ onyame ne honi. Ɔkoto no sɔre no. Bɔ no mpaeɛ. Na ɔse. Gye me, menya me ne wo. Wonim na wonim hunumu. Na wasram wɔn ani so. Na wɔanhunu adeɛ. Ne wɔn akoma nso. Na wɔante aseɛ. Na obiara anwene ho. Na nimdeɛ biara nni hɔ. Na hunumu biara nni hɔ. Na waka sɛ. Mahye ɛfa ogya mu. Na mato ne nsenama so paano. Na makye nam madi. Na nkaeɛ no. Memfa menwɛ akyiwadeɛ. Duasini na menkoto no anaa. Nso na wodie. Wadaadaa n'akoma ama no atɔ kwan. Na ɔntumi nye no koraa. Enso wɔnka sɛ. Ɛnyɛ atoro na ɛwɔ me nifa mu yi. Kae yeinom, Yakob ne Israel. Na makoa ne wo. Me na menwono wo. Woyɛ makoa, Israel. Merɛ remfiri wo. Mapepa wo mmara ato sɛ murunkum. Ne wo bɔne sɛ suwisie. Sane bra me nkyɛn na magye wo. Ɔsoro, monto anigye dwom. Na Awurade na wayɔ. Asase ase no hɔ a, mommɔ ose. Mompaepae ahurusie dwom mu. Mepɔ, kwaeɛ ne emu nnua nyinaa. Na Awurade agye Yakob, na wahyɛ ne ho animonyam Israel mu. Sɛdeɛ Awurade, wo dimafoɔ ne deɛ ɔnwene wo firi yafunu mu no sie nie. Me, Awurade, me ne deɛ ɔyɔ ade nyinaa. Deɛ ɔtwe ɔsoro mu no, me nko ara. Deɛ ɔtwerɛ asase mu no, na obiara nka me ho. Deɛ ɔma adebisafoɔ nsɛnkyerɛnne yɛ ɔkwa. Na wɔma nkɔmhyɛfoɔ bobɔ adam. Deɛ wɔma anyansafoɔ sane akyirɛkyire. Na ɔdane wɔn nimdeɛ nkwaseasɛm. Deɛ ɔma n'ako asɛm gyina. Na ɔma n'abɔfoɔ gyina tusɛm ba mu. Deɛ ɔka Yerusalem ho sɛ, nipa ntena mu. Ne Yuda nkuro ho sɛ, ɔnkyekye. Na mɛma n'akurɔfoɔ nso agyinagyina. Deɛ ɔka kyerɛ ebunu sɛ, we. Na mɛma wɔn nsutene awewe. Deɛ ɔka Kores ho sɛ, medwanhwɛfoɔ nie. Na ɔbɛma deɛ ɛsɔ m'ani nyinaa aba mu. Na waka Yerusalem ho sɛ, ɔnkyekye. Na asɔrefie nso, ɔnto fapem. Yesaia, tia 45. Saa na Awurade ka kyerɛ deɛ wasra no. Kores, deɛ masɔ ne nifa sɛ mɛbrɛ amanaman ase n'anim. Na masane ahemfo abɔsoɔ, sɛ mebue apono n'anim, ne nkuro apono, na wantoto mu no. Miara medi w'anim, na mafɛntɛm deɛ ɛkronkron. Mebubu kɔbere apono mu, na metwitwa dadeɛ adaban mu. Na mede sum mu akoradeɛ ne aboɔden a ɛhunta no bɛma wo. Na woahunu sɛ me, Awurade, me ne deɛ mebɔɔ wo din mefrɛ wo no. Israel Nyankopɔn no. Makoa Yakob ne Israel a mayi no nti na mede wo din mefrɛ wo. Na mebɔɔ wo abɔdene no, enso wonya nhunu me. Me ne Awurade, na obiara ni hɔ bio. Onyankopɔn ni hɔ sɛ me nko. Me na mebɔ wo abosoɔ, enso wuni me. Na wɔhunu afiri awia pueɛ ne atɔyɛ nso. Sɛ obiara ni hɔ, gye me. Me ne Awurade, na obiara ni hɔ bio. Me na mebɔ hann, na mebɔ sum.
mema asomdwie na mede amanneɛ ba me Awurade na meyɛ yeinom nyinaa. Ɔsoro momma trenee mfiri soro nso na ɛmfiri mununkum mu ntɔ. Asase mmue na ɛmfa ɔgyeɛ mmra na ɛne trenee mmom mfifi. Me Awurade na mebɔɔyɛ. Deɛ ɔne ne nnwomfoɔ ham fam nkyɛmfrɛ mu nkyɛmfrɛ no nue. Dɔteboa ka kyerɛ ne nnwomfoɔ sɛ, woreyɛ ɔdeɛn, anaa w'adwuma no nni nsa. Deɛ ɔka kyerɛ agya sɛ, ɛdeɛn na wowooyɛ, anaa ɔbaa sɛ, ɛdeɛn na wokyem wooyɛ no nue. Sɛ Awurade, Israel Kronkronni ne ne nnwomfoɔ no sie nie. Nneɔma a ɛbɛba no, mummisa me. Monkyerɛ me deɛ menyɛ wɔ me mma ne me nsa ano adwuma ho. Me na meyɔɔ asase, na mebɔɔ ɛso nnipa. Me na me nsa trɛɛ ɔsoro mu, na mehyɛɛ mu asafo nyinaa. Me na mama ne so trenee mu, na mɛtenetene n'akwan nyinaa. Ɔno na ɔbɛkyerɛkyerɛ me kuro, na wobɛgya me tukɔfoɔ kwan a ɔrenyi tiradeɛ anaa akyɛdeɛ biara. Asafo Awurade na wɔka. Sɛ Awurade sie nie. Misiri mo adwumadeɛ ne Etiopia adwadeɛ a wonyaeɛ ne Sebafoɔ mmarima atentene no bɛsene aba wo nkyɛn abɛpɛ wo deɛ. Wobɛdi w'akyi. Enkyi nhoma mu na wɔbɛsene aba abɛsɔre woɔ, na wɔabɔ wo mpaeɛ sɛ, ampa, wo mu na Onyankopɔn wɔ, na obiara nni hɔ bio. Onyankopɔn biara nni baabi. Ampa ara, wo ne Onyankopɔn a wɔahunta. Israel Nyankopɔn, ɔgyefoɔ no, wɔn nyinaa ani bɛwu na wɔn anim agu ase. Ahonidwumfoɔ nyinaa bɛbom ayɛ ahohora. Awurade de daadaa nkwagye agye Israel. Mo ani rengu, na mo anim rengu ase bio da biara da. Na sɛ Awurade a ɔbɔɔ ɔsoro na ɔnwono asase na ɔyɛɔyɛ no sie nie. Ɔne Nyankopɔn, ɔno na ɔde sii hɔ, wɔammɔ no hunu, na ɔnwono no sɛ wɔntena so. Mene Awurade, na obiara nni hɔ bio. Ɛnyɛ ahuntaeɛ mu na mekasaeɛ. Ɛnyɛ sum mu asase so baabi. Manka mankyɛ Yakob asefoɔ sɛ monhwehwɛ me kwa. Mene Awurade a mekasa nokorɛ mu. Meka deɛ ɛtenee. Munhyia mmra, mommɔ mu mpinkyɛ, mo a moafiri mu afiri wɔ amanaman mu. Wonim de, wɔn a wɔsoso wɔn ahoni nnua, na wɔbɔ onyame a ontumi nye nkwa mpaeɛ. Monkasa, monka mo asɛm, ommɔ mu ntu agyina. Hwan na wɔma a wɔtee yie firi teteete, na wɔka firi tetenterede? Ɛnyɛ me Awurade, na Onyankopɔn biara nni hɔ gye me nko. Onyankopɔn a wɔtene na wɔgye nkwa. Obi ni baabiara gye me nko. Monnane mo ho mmra me nkyɛn, na wɔnye mo nkwa. Mo asase ano nyinaa, na mene Onyankopɔn, na obiara nni hɔ bio. Maka me ho ntam. Tenenee anum na asɛm afiri, na ɔrensane sɛ, me na nkotodwe nyinaa bɛkoto me, na tɛtrɛma nyinaa aka me ntam. Ɔbɛka me ho asɛm sɛ, Awurade mu nko na tenenee ne ahoɔden wɔ. Ne nkyɛn na wɔbɛba, na wɔn a wɔn bo afu no nyinaa ni bɛwu. Awurade mu na Israel asefoɔ nyinaa bɛdi bem ahyehyɛ wɔn ho. Yesaia, tie 46. Bel butu, Nebo koto, akwantuo mua, ne anantwie soso wɔn ahoni. Wakyekyere mo nesoa asoasoa mo a wɔrebrɛ. Wɔbom koto butu, wantumi ansoɛ nesoa no, na wɔn ara nso kɔ atukuro mu. Yakob fie ne Israel fie nkae nyinaa, mo a wɔtoro mo afiri yɛfunu mu, na wasoa mo afiri awotwaa mu no, monya aso ma me, na ekosi wakɔkorabo mu, me ne me ara, na ekosi adwunufuo mu mpo. Mede wo bɛbɔ akɔnkɔn, me na mayɔ, na me na mɛsoa, me na mede wo bɛbɔ akɔnkɔn na mɛsi wo. Hwan na mode me bɛto ne ho, na mode me agyina ne ho, na mode no bɛsusu me na yɛase? Wɔn deɛ, wohwie sika firi futuo mu, na wɔde nsani akari dwetɛ. Wɔma sika dwumfo apɛnsa sɛ wɔnyɛ no onyame. Ɔkoto na wɔsɔre no, wɔma no so bɔ no akɔnkɔn kɔsoa no si ne sibea. Na esi hɔ, ɛntwene ho mfiri n'afa. Wɔteam frɛ no a omua, na wɔntumi nyi obi n'ahohia mu. Monkae yei na monwene ho. Mo mmaratofoɔ, momfa nhyɛ mo akoma mu. Monkae aka ne nneɔma a ɛfiri tete no, sɛ me ara me ne Onyankopɔn, na obiara nni hɔ bio. Me ne Onyankopɔn, na deɛ wɔte sɛ me nni hɔ koraa. Me a mefiri mfitiaseɛ meka awiei asɛm.
na mefiri tete mmerɛ no meka deɛ ɔnyɔɔyɛ no. Meka sɛ, metiri mu po bɛgyina, na deɛ ɛsɔ m'ani nyinaa mɛyɔ. Mɛfrɛ ɔkoropɔn bi afiri apueyɛ, ne magyina mu barima afiri akyirikyiri asase so. Makasa, na mɛma no aba mu, madwene na mɛyɔ. Muntie me, asobrakyefoɔ a mo ne tenenee ntam twe. Mede me tenenee apinkyɛn, ɛni akyiri, na me nkwagyeɛ renka akyi. Mede nkwagyeɛ bɛsi Sion, na mede m'animuonyam ama Israel. Yesaia ti 49. Sane, na tena mfuturo mu, ababaa, Babel babaa, tena fam, ahengua bi ni hɔ, Kaldeafoɔ babaa, na wɔremfrɛ wo ɔbaa bere a ɔkorɔkorɔ ne ho bio. Fa ayuyamoɔ ne ne ba kɔyam ayuo, yi wo nkataanimu, ma wo gya wurusie so, yiyi w'aserɛ, twitwa asuyo, w'adagya bɛda adi, na wahunu w'ahohora, mɛtɔ were, na merenhunu onipa mmɔbɔ. Yɛn dimafoɔ no, Asafo Awurade ne ne din, Israel Kronkronni no, tena ase din, na kɔ sum mu, Kaldeafoɔ babaa, na wɔremfrɛ wo ahenni hodoɔ no awuraa bio. Mibu fuw me man, migu m'agyapadeɛ ho fi, na mede wɔn mehyɛɛ wo nsa. Wɔanyi ayamhyehyeɛ ankyerɛ wɔn. Akɔkora so mpo, womaa wo konnua yɛ duru dodo, na wokaa sɛ, mɛyɛ awuraa akosi daa. Na ama woamfa yeinom anhyɛ w'akoma mu, woankae na wieɛ. Na afei tie yɛn, ahodɔni a wote hɔ anibiana soɔ, wo a wose no w'akoma mu sɛ, Miara minie, na obiara ni akyire bio. Merentena kuna mu, na merenni masigya. Na adeɛ mmienu yi bɛba wo so amono mu da koro. Mma a ɛbɛbɔ woɔ ne kunayɛ, ɛbɛba wo so ama no duru pɛ. Ontafoɔ yie dodoɔ, ne wo nkabrekyekyere a ano yɛ den no ara mu. Na wode wo ho to wo bɔne so kaa sɛ, Obi nhome. Wo nyansa ne wo nimdeɛ bɔ w'adwene kɔ, ma wokaa no w'akoma mu sɛ, Miara minie, na obi ni akyire bio. Na musuo bɛto wo a worenhunu yi, na abuo bɛbu wo a worentumi mpata. Na mpofra mu na ɔsɛeɛ bɛba wo soɔ, worenni no nkunkan. Sɔre gyinae, fa wo nkabrekyekyerɛ ne wo ntafoɔ yie dodoɔ a wofiri wo mmɔfraase abere mu no. Ebia wobɛtumi de ayɛ biribi, ebia wode bɛyi hu, woabrɛ w'agyinatuo pii no mu. Ma ɔnsɔre nyinae na wɔnye wo nkwa. Ɔsoro anim kyekyɛfoɔ no, nsomahwɛfoɔ a ɔsrane foforɔ daa wɔkyerɛ nneɛma a ɛbɛba wo soɔ no. Hwɛ, wɔayɛ sɛ ɛsrɛ dwaneɛ, wogya ahye wɔn, ɔrentumi nye wɔn kra mfiri gyaframa nsɛm. Ɛnyɛ nsrama a wɔde huahua wɔn ho, anaasɛ ogya a wɔtena ho. Saa na wɔn a wɔabrɛ wɔn ho no bɛyɛ ama wo, wɔn a wo ne wɔn adi dwa firi wo mmɔfraase no. Ɔbɛyera akɔ wɔn fam, obiara ni hɔ a ɔbɛgye wo nkwa. Yesaia ti 49. Muntie yei, Yakob fie, mo a wɔde Israel din ato mo, na mufiri Yuda asene mu no. Mo a mode Awurade din ka ntam, na mobɔ Israel Nyankopɔn din, na ɛnyɛ nokorɛ anaa tenenee mu no. Na wɔfrɛ wɔn ho sɛ wofiri kuro kronkron no mu, na wɔtwere Israel Nyankopɔn na Asafo Awurade ne ne din no. Aka ne nneɛma no, mefiri me kaa yɛ nyɛ na efiri m'anum na mama wate, bofrɛ mu na medwɔɔyɛ, na ɛbae. Efiri sɛ minim sɛ woyɛ asoɔden, na wo kɔn yɛ daban, na wo moma yɛ yawa. Enti na meka me kyerɛ wo akyɛ, enya maayɛ no, memaa wo tee, na woanka sɛ, Madwini honini na ɔyɔɔyɛ. Me honi a wasene ne me guo honi na ɔhyɛeɛ. Wate, hwɛ yɛn nyinaa, na wo nso worenka nkyerɛ. Merema wate nsɛm foforɔ, afiri sɛsɛɛ, ne deɛ wakora a wonhuiɛ no. Afei na wabɔ, na emfiri tete, na wonte dagye nne, na woanka sɛ, Hwɛ, minim dada. Wonte pɛn, nso wonhuni. Efiri tete na waso muoyɛ, na minim sɛ nkontompo ara na wotwa. Na wɔfrɛ wo mmaratofoɔ firi yɛfunu mu. Me din nti na metwentwɛn m'abufuw aseɛ, na mayɛ yie nti medwo m'ani maa wo, na manku w'ase. Hwɛ, manane wo, nso ɛnyɛ sɛ dwetɛ. Mayi wo amanneɛ fononoo mu. Me nti ara na meyɔ, efiri sɛ, ɔngu me din ho fi sɛn.
meremfa m'animuonyam mema wo bi. Tie me, Yakob ne Israel mafrɛ wo. Me ne ɔno ara, me ne odikanfoɔ, na me ara nso ne otwiridifoɔ. Enso me nsa na ɛhyɛ asase aseɛ, na me nifa de ɔsoro trɛɛ hɔ. Me na mefrɛeɛ, na ne nyinaa begyinagyina hɔ. Mo nyinaa mommoaboa mo ano ntie. Wɔn mu hwan na ɔkaa yeinom? Deɛ Awurade dɔ no bɛyɛ n'anisɔdeɛ Babel ho, na ne basa ayɛ Kaldeafoɔ ho. Me na maka, enso mafrɛ no, mama no aba, na ne kwan yɛ no siadeɛ kwan. Montwimpene me, montie yei. Ɛnyɛ ahuntaeɛ mu na mefiri mfitiaseɛ mekasaeɛ. Ɛfiri bere a ɛbaeɛ no, na mewɔ hɔ. Na afei, Awurade Nyankopɔn asoma me ne ne honhom, sɛ Awurade, wo dimafoɔ, Israel Kronkronni no sie nie. Me Awurade, wo Nyankopɔn, me ne deɛ wɔkyerɛkyerɛ wo deɛ ɛyɛ ma woɔ, na wogya wo kɔ ɔkwan a fa soɔ no soɔ. Sɛ wowɛn w'asoma me mmara nsɛm ɛ, anka w'asomdwie bɛyɛ sɛ asubɔntene, na wo tenene ayɛ sɛ ɛpo asorɔkyeɛ, na w'asefoɔ adɔre sɛ anwea, na wo yɛfunumufoɔ ayɛ sɛ n'abosea. Wɔrentwa ne din ntwene, na wɔrensɛe no mfiri m'anim. Momfiri Babel, momfa ahurusidie nne nnwane mfiri Kaldeafoɔ mu. Monka, momma wɔnte yie, momma no mfiri nkoduru asase ano. Monka sɛ, Awurade agye n'akoa Yakob. Wɔde wɔn nam anweaprada soɔ no, sukɔm a ne wɔn. Otuee nsuo firi ɔbotan mu maa wɔn. Ɔpaee ɔbotan mu maa nsuo sene. Asomdwie ni hɔ mma abɔnefoɔ, Awurade na ɔseɛ. Yesaia tie 49. Montie me, nsua no aman, na monyɛ aso, akyirikyiri aman. Awurade afrɛ me afiri yafunu mu. Ofiri me na yam na ɔbɔɔ me din, na ɔyɛ ɔma no sɛ afenaa namnam. Ne nsa ase nwunu mu na ɔde me sieɛ, na ɔde me yɛ agya na ɛho akokwa. Ɔde me sie ne kotokuo mu, na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Makoa ne wo, Israel a menya wo ho animuonyam. Na me deɛ mekaa sɛ, mabrɛ magu, masɛe m'ahoɔden ama adehunu ne ahuhudeɛ, nanso matemmuo wɔ Awurade nkyɛn, na m'adwuma so adeɛ wɔ me Nyankopɔn nsam. Na afei Awurade se, deɛ ɔnwenoo me firi yafunu mu sɛ memmɛyɛ no akoa, na mensa ne Yakob memmra ne nkyɛn, na memmoa Israel ano memmrɛ no, ɛfiri sɛ m'anim abɛnyam Awurade anim, na me Nyankopɔn ayɛ m'ahoɔden. Ɔse, ɛyɛ hare sɛ wobɛyɛ m'akoa, na woama Yakob mmusuakuo so, na wode Israel mu wɔn a wakora wɔn no asane aba, na mede wobɛyɛ amanaman hann, na woayɛ me nkwagyeɛ akoduru asase ano. Saa na Awurade, Israel dimafoɔ, ne Kronkronni no ka kyerɛ deɛ wobu ne kra animtia, deɛ ɔman nkyiri no, deɛ ɔyɛ nhyɛsofoɔ akoa no sɛ, ahemfo behunu, na wasɔresɔre, asafohene nso, na wakoto asɔre, Awurade a ɔyɛ nokwafoɔ, Israel Kronkronni a oyi woɔ no nti, sɛ Awurade sie nie. Ɛnisɔbere mu na mɛtie woɔ, na nkwagyeɛ da mu na maboa woɔ, na mɛkora wo, na mede wo ma yɛ ɔman apam sɛ, ma asase no so si hɔ, na ma wɔmfa agyapade a ayɛ afo no nni so bio, na ka kyerɛ nneduafoɔ sɛ, momfrɛ di, ne wɔn a wɔwɔ sum mu no sɛ, mompue. Akwan so na wobedidie, na mpampa patan nyinaa so bɛyɛ wɔn adidibea. Ɛkɔm renne wɔn, na sukɔm renne wɔn, na kumaforoteɛ ne owia renka wɔn, na deɛ ohu wɔn mmɔborɔ no begya wɔn, na wakyerɛ wɔn masuo so kwan. Na mereyɔ me mmepɔ nyinaa akwan, na matempɔn akorɔn. Hwɛ, yeinom firi akyirikyiri reba, na hwɛ, yeinom firi atifi fam ne atɔeɛ fam, na yeinom nso firi Sinifoɔ asase so. Ɔsoro monto dwom, na asase di ahurusie. Mmepɔ nso momfrɛ nserehehe dwom, na Awurade akyekyere ne man werɛ, na wahunu ne mmɔborɔfoɔ mmɔbɔ. Na Sion kaa sɛ, Awurade agya me, na Awurade werɛ afiri me. Ɔbaa werɛ bɛfiri ne ba akoko a, na ne yam renhyehye no ne yɛfonoma ho. Sɛ yeinom werɛ bɛfiri mpo a, me deɛ, me werɛ remfiri wo. Hwɛ, mede wo mɛkorokyere me nsa yam.
w'afasuo sisi m'anim daa. Wo nkuro kyekyerefoɔ ho bɛyɛ hare asene w'adwirifoɔ, na w'asɛefoɔ bɛfiri wo mu akɔ. Ma w'ani so hwɛ wo ho hyia. Yenum nyinaa rehyia aba wo nkyɛn. Sɛ mete ase yi, Awurade na ɔseɛ, wobɛhyɛ wɔn nyinaa sɛ ahyehyɛdeɛ, na wode wɔn abɔ abɔsoɔ sɛ ayeforo. na w'amanfo ne wo nkuro a asɛeɛ no, ne w'afasusini asase no. Afei wobɛyɛ hiahia a wɔn a wɔbɛtena soɔ no rensene, na wɔn a wɔmene wɔ akɔ akyirikyiri. Nso mma a akane no ɛbɔɔ wɔ no benya aka no w'asom sɛ, afa ha hiahia ma me, pinido, na menya tenabea. na wobɛka no w'akoma mu sɛ, hwan na ɔwoo yeinom maa me? Na me deɛ, mma bɔɔ me, na meyɛ obonini. Wotuu me kɔe, na wosunson me, na yeinom deɛ, hwan na ɔyɛne wɔn? Hwɛ, me deɛ, ɛkaa me nko, ɛno mu na yeinom wɔ he? sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, mɛma me nsa so makyerɛ amanaman, na masi me frankaa ma maaman, na wɔturu wo mmabani wɔn kukum, na wo mama nso wɔabɔ wɔn akɔnkɔn aba. Na ahemfo bɛyɛ wo ɔbagyegyefoɔ, na wɔn ahemmaa ayɛ wo nufumafoɔ. Wɔde wɔn anim bɛbutubutu fam ama wo, na watafere wo nan ase mfuturo. Na wɔhunu sɛ me ne Awurade a wɔn a wɔn ani da me soɔ no ani renwu. Wɔgye dɔmmarima nsɛm ade a wafa, anaasɛ deɛ ɔyɛ den no nomum bɛfiri mu afi, na sɛ Awurade sie nie. Dɔmmarima no mu mpo ɔbɛgye, deɛ ne ho yɛ hu nso adeɛ a wafa bɛfiri mu afi. Na meara me ne deɛ wɔne wo ham no bɛham, na meara mɛgye wo ma nkwa, na mɛma w'ahafoɔ adi wɔn ara wɔn nam, na wo mogya abɔ wɔn sɛ nsamo. Na honam nyinaa ahunu sɛ me Awurade, me ne wo gyefoɔ, na wo dimafoɔ ne Yakob tumfoɔ no. Yesaia ti 50. Sɛ Awurade sie nie. Ɛhen ara na mo nakɔn nwoma a mede me kɔn no no wɔ? Anaasɛ makafoɔ mu hwan na metɔn mo maa no? Hwɛ, mo amumuyɔ nti na watɔn mo, na mo mmarato nti na wakom mo na. Adɛn nti na mebaeɛ, na obiara nni hɔ? Mefrɛeɛ, na obiara anye soɔ. Me nsa yɛ tie asɛ mentumi menyɛ, anaasɛ tumi a mede bɛyie bi ne me mu. Hwɛ, mede me nkaani mema powe, mema nsubɔntene danedane ɛserɛ so. Nsuo a ɛne hɔ nti, emu nam porɔporɔ, na sukɔm kuku wɔn. Mede tum me kata wɔ soro, na mede ayituma meyɛ ne nkata ho. Awurade Nyankopɔn ama me asuafoɔ tɛkyerɛma, sɛ menhunu sɛdeɛ mede asɛm bɛwowa deɛ wabrɛ. Onyane me daa nɔpa, onyane m'aso ma me, sɛ memfa mentie sɛ asuafoɔ. Awurade Nyankopɔn abue m'aso, na me nso mante atua mansa ne m'akyi. Medane m'akyi mema maakafoɔ, ne m'afono nso mema enwi tutufoɔ. Manyi m'anim amfiri ahohoradeɛ ne ntasuo ho, na Awurade Nyankopɔn bɛboa me. Enti na ahohora amfa me soɔ, enti na mayɛ m'anim sɛ twerɛboɔ. Na minim sɛ m'ani rengu, deɛ obu me bem no bɛn. Hwan na ɔne me bedi asie? Ɔma yɛnyina nhyiam. Hwan na ɔne me anya? M'ano mpinkyɛ me. Hwɛ, Awurade Nyankopɔn bɛboa me. Hwan ne deɛ obebu me fɔ? Hwɛ, wɔn nyinaa besu sɛ ataadeɛ. Nweweboa bɛwe wɔn. Mo mu hwan na osuro Awurade, na otie n'akoa asɛm? Deɛ ɔnam sum mu na hann bi nhyerɛn ma no. Ma no mfa ne ho nto Awurade din so, na ɔntwere ne Nyankopɔn. Hwɛ, mo a mosusɔ ogya, na mode nyenti a ɛdɛreɛ mmea no nyinaa. Monkɔ mo gya no drɛ, ne nyenti a moasosɔ no mu. Me nsɛm na yei befiri ayɛ mo. Ɛyiyɛ mu na mobɛdeda. Yesaia ti 51. Muntie me, mo a mode trenee akyiri na mohwehwɛ Awurade no. Monhwɛ ɔbotan a ɔpae mu firi mu, ne aburo a wotuu mu firi mu no. Monhwɛ mo agya Abraham ne Sara a wɔkyɛn mo woo mo no. Sɛ ɔyɛ ɔbaakofoɔ na mefrɛ no, na mihyiraa no mema no dɔre. Na Awurade rekyekyere Sion werɛ, ɔkyekyere n'amanfo nyinaa werɛ, na wadane ne serɛ so sɛ Eden, ne n'anwe apradada sɛ Awurade turom.
wobehunu mu ahosɛpɛ ne anigyeɛ, aseda ne dwomtoɔ. Me nkurɔfoɔ, muntie me, na me man, monyɛ aso ma me. Na mmara befiri me nkyɛn akɔ, na mama m'atemmuo atim hɔ ayɛ amanhan. Me tenenee reba ntɛm, me nkwagyeɛ afiri adi, na m'abasa bebu aman atɛn. Me so na nsuo ano aman anida, na me basa na wɔtwe. Momma mo ani so nkɔ soro, na monhwɛ asase ɛfam, na ɔsoro bɛyera sɛ wisie, na asase asu sɛ ataadeɛ, na ɛsofoɔ awuwu sɛ anwansena. Na me nkwagyeɛ bɛtena hɔ daa, na me tenenee rensa da. Montie me, mo a munim tenenee, ɔman a me mmara wɔ wɔn akoma mu. Monsuro ɔdasani ahohorabɔ, na momma wɔn ahinyie nyɛ mo ahopopoɔ. Na nweweboa bɛwe wɔn sɛ ataadeɛ, na abubumaba awe wɔn sɛ kuntu. Na me tenenee bɛtena hɔ akosi daa, na me nkwagyeɛ afa awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Awurade basa, nyaneɛn, nyaneɛn, hyɛ ahoɔden, nyane sɛ akane nna no mu, teteete awoɔ ntoatoasoɔ mu. Ɛnyɛ wo ne deɛ otwitwaa Rahab na ohwiree asuboa kɛseɛ no mu no. Ɛnyɛ wo ne deɛ ɔmaa po weeɛ no, ebunu kɛseɛ mu nsuo no, deɛ ɔde po ase yɛɛ kwan maa wɔn a wagye wɔn sɛ wontwa no. Na wɔn a Awurade agye wɔn no bɛsane, na ɔde ahurusie aba Sion, na daa anigyeɛ bɛtena wɔn atifi. Ahosɛpɛ ne anigyeɛ bɛka wɔn nsa, na awerɛhoɔ ne apinisie adwane. Me ara me ne mo werɛ kyekyefoɔ. Hwan ne wo na wusuro ɔdasani a wowuo, ne onipa ba a wɔyɔɔ no sɛ wura? Na wo werɛ afiri Awurade a wɔyɔɔ woɔ na wɔtrɛɛ wɔ soro mu, na ɔhyɛɛ asase ase no. Na ɔho popo daadaa nyinaa. Ɔhodwanfoɔ abufuo nti, sɛdeɛ ɔresiesie ne ho abɛsie biribie. Na ɛhe na ɔhodwanfoɔ abufuo no wɔ? Ɔbɛyɛ ntɛm atu pukyerɛni, na ɔrenwu nkɔ amena mu, na n'aduane remmɔ no. Na me ne Awurade, wo Nyankopɔn a wɔhanyaa ɛpo ma n'asorɔkye nyɛ hu no. Asafo Awurade ne ne din. Na mede me nsɛm mahyɛ w'anom, na mede me nsa ase nwunu makata wo so. Na matrɛ ɔsoro mu, na mato asase fapem, na maka makyerɛ Sion sɛ, me man ne wo. Nyaneɛn, nyaneɛn, sɔreɛn, Yerusalem, wo a wanom Awurade nsɛm n'abufuo kuruwa no, ntintanto kuruwa no na wanom ahwe mu. Wɔanya ne mma a ɔwoo wɔn nyinaa mu biara ankogya no, na wɔanya ne mma a ɔyɛnee wɔn nyinaa mu biara amma no ansɔ ne nsa. Adeɛ mmienu yi na ɛtoo woɔ. Hwan na obegyam wo? Ɔsɛeɛ ne bubuo, ne ɛkɔm ne afena. Mɛkyekyere wo werɛ sɛn, wo mma totɔɔ piti boaboa hɔ mmorɔno nyinaa ntwea so sɛ ɔforoteɛ, fidie mu. Na Awurade abufuhyeɛ, wo Nyankopɔn anim ka, ayɛ wɔn amaama. Enti tie yɛn, mmɔborɔni, wo a waborɔ nanso ɛnyɛ nsa, sɛ wo wura, Awurade ne wo Nyankopɔn a odi ma ne man no sie nie. Hwɛ, megye wo nsɛm tintanto kuruwaa no, m'abufuhyeɛ kuruwaa no, worenkɔ so nnom bio. Na mede mahyɛ w'ahafoɔ no nsa, wɔn a wɔka kyerɛɛ wo sɛ, koto, na yɛmfa wo so, na wode w'akyiri too hɔ sɛ fam, anaasɛ borɔno maa wɔn a wɔfa soɔ no. Yesaia ti 52. Sion, nyaneɛn, nyaneɛn, hyɛ w'ahoɔden. Yerusalem, kuro kronkron, hyɛ w'animonyam ataadeɛ. Na momnotuni ne deɛ ne ho nteɛ biara renkɔ so nhyɛne wo mu bio. Yerusalem, porepore wo ho mfuturo sɔre, tena ase. Sion babaawa fa wo domum, sanesane wo kɔn mu nkyehoma, na sɛ Awurade sie nie. Wɔantɔn mo anyɛ hwee, na ɛnyɛ sika na wɔde bɛgye mo. Na sɛ Awurade Nyankopɔn ka nie. Me man sane kɔɔ Misraim akane kɔyɛɛ hɔ ahɔhoɔ, na Asiria nso hyɛɛ wɔn so kwa. Na afei, ɛdeɛn na mewɔ meyɔ no ha? Awurade asɛm nie. Na wafa me man kwa yi, wɔn a wodi wɔn soɔ no teatea mu. Awurade asɛm nie. Na wɔka me din ho abususɛm daadaa nyinaa. Sɛ nti me man behu me din,
Senti dan no ara wobehunu sɛ me ara me ne deɛ wɔka sɛ menie. Sɛdeɛ obi a ɔnam mmepɔ so ka asɛmpa no nansi yɛ fɛfa, ɔno na ɔka asomdwoesɛm, ɔka papa ho asɛmpa, ɔma wɔte nkwagye asɛm, na ɔka kyerɛ Sion sɛ, wo Nyankopɔn di hene. Tie, wawɛmfoɔ bom ma wɔn ne so to dwom, ɛfiri sɛ wɔn ani tua Awurade sɛ ɔresane aba Sion. Yerusalem amanfo, mummom to anigye dwom, na Awurade akyekyere ne man werɛ. Wagye Yerusalem, Awurade ayi ne basa kronkron no ho, amanaman nyinaa anim, na asase ano nyinaa ahunu yɛn Nyankopɔn nkwagyeɛ. Montwe mo ho mfiri hɔ nkɔ. Monka ade a ɛho nteɛ. Momfiri adi mfiri ne mu. Monte mo ho, mo a mosoa Awurade nwiniɛ no. Na ɛnyɛ ɛherɛ so na mubefiri adie, na ɛnyɛ dwane so na mobɛnanteɛ. Na Awurade redi mo anim, na Israel Nyankopɔn abɔ mo kyidɔm. Hwɛ, makoa bedi no nyansɛm. Ɔbɛsɔre na wama no so na wakorɔn sɛdeɛ ne ho yɛɛ nnipa pii ahodwiri no. Esiane sɛ n'anim asɛe a ɛnte sɛ onipa deɛ, na ne nnipaban nte sɛ nnipa mma deɛ bio no nti. Saa ara na ɔbɛma amanaman pii abobɔ pirie, na ahemfo amuamua wɔn ano wɔ ne ho. Ɛfiri sɛ deɛ wɔnka nkyerɛ wɔn no, wonhunu, na deɛ wɔntee da no, wɔte aseɛ. Yesaia ti 53. Hwan na wagye yɛn asɛnka no adie, na Awurade basa no, hwan nso na ada adie ama no ahunu? Na ofifiri sɛ dufrɔ n'anim, sɛ asase pɛsɛɛ mu nhini, oni ahoɔfɛ na oni animuonyam. Na yehunu no, na oni suban a ɛbɛma ne ho ayɛ yɛn fɛ. Wobuu no animtia, na marima poo no. Ɔyɛ onipa a ohunu ayayadeɛ na onim yadeɛ, na wobuu no animtia, sɛ obi a nipa yi wɔn ani hunta no, na yɛammu no hwee. Ampa, yɛn nyarewa no, ɔno na wafa, na yɛn ayayadeɛ nso, wasoa. Na yɛn deɛ, yɛbuu no sɛdeɛ wahwe no, deɛ Onyankopɔn aka no de no ahyɛ amanneɛ mu. Na ɔno deɛ, yɛn mmarato nti na wopiraa no, yɛn amumuyɔ nti na wɔdwerɛɛ no. Yɛn asomdwie ho asotwe daa ne so, na ne mma ntampeɛ na wɔde asa yɛn yadeɛ. Yɛn nyinaa wowɔ ntwɛtwɛdɛ sɛ nnwan, yɛdane fefaa yɛn akwan so, na Awurade maa yɛn nyinaa amumuyɔ kɔhwee ne so. Wɔhyɛɛ no ahoɔyea, na ɔno deɛ, ɔbrɛɛ ne ho ase, na wammue n'ano, sɛ adwamma a wɔde no rekɔ akoku no, sɛ odwantena a watɔ ne ho nwi twitwafoɔ anim mum no. Ɔno nso wammue n'ano, wɔde ahodwan ne atemmuo yii no kɔe. Ne brɛ sofoɔ nso, hwan na ɔdwenee ho sɛ wahwim no afiri ateasefoɔ asase so korɔ? Na me man mmarato nti na wɔbobɔɔ no, na wɔmaa ne damena fraa abɔnefoɔ ne ɔdefoɔ deɛ mu wɔ ne wuo mu. Nanso wɔanni abɔnefosɛm, na naadaa ni n'anum, na ɛsɔ Awurade ani sɛ ɔdwerɛɛ no bɔɔ no yadeɛ. Sɛ onya de ne kra to hɔ yɛ asodie afɔde a, obehunu asefoɔ, ne na bɛware, na deɛ ɛsɔ Awurade ani afa ne nsa so ayɛ yie. Obehunu ne kra brɛ no ho adeɛ amee. Ne hunu mu na makoa teneneeni no benya tenenee ama nipa pii, na ɔno ara afa wɔn amumuyɔ nso asoa. Saa nti mɛkyɛ adeɛ mu mama no nipa bebree mu, na ɔne ahoɔdenfoɔ akyɛ asadeɛ. Ɛfiri sɛ, ɔde ne kra too hɔ maa owuo, na wabu no atia mmaratofoɔ. Nso, ɔno na wasoa nipa bebree bɔne, na wadi ama mmaratofoɔ. Yesaia ti 54. To dwom, woboni a woanwoɔ, to anigye dwom, na fa ahosane teɛ mu. Wo a wonkyere mma, na woni bie ma bɛdɔɔso asene deɛ wowɔ kunu ma. Awurade na ɔseɛ, ma wo ntomadan mu ntrɛ, na wɔntwe wo tenabea ho nkataho no mu. Nodo ho, ma wo ntampe ho manware, na ma wo mpɛɛ wantintim. Na wobɛtrɛtrɛ akɔ nifa ne benkum, na wasefoɔ afa amanaman no,
na wama watenatena nkurɔfo so. Nsuro na wɔne rengu, nsiw twiase na wɔne renkusa. Na wo werɛ bɛfiri wo mmabaaberɛ mu aniwuo, na wo kunu a ɛyɛ ahohora no worenkae bio. Na wo kunu ne wo yɔfoɔ, Asafo Awurade ne ne din, na wo dimafoɔ, Israel Kronkronni no, ɔfrɛ no asase nyinaa Nyankopɔn. Na Awurade afrɛ wo sɛ ɔba a wagyaa no na ɔredi honhom mu yi a, sɛ mmerantebere mu yere a wapa no. Wo Nyankopɔn na ɔseɛ. Migyaa wo kakraa bi ketewa sɛe, nanso ayamhyehyeɛ kɛseɛ na mede bɛboa wo ano. Abufuo mmorosoro mu na mede m'anim huntaa wo kakraa bi, nanso mede daa dɔe bɛhu mmɔbɔ. Wo dimafoɔ Awurade na ɔseɛ. Na yei yɛ me sɛ Noa na no, sɛdeɛ mekaa ntam sɛ Noa nsuo no mfa asase so bio no, saa ara nso na maka ntam sɛ mebɔ remfuwo na merenteatea wo bio. Na mmepɔ bɛtwe akɔ, na nkokoɔ atutu, na m'adɔyɛ deɛ ɛrentwe mfiri wo so, na m'asomdwoe apam no rentutu. Awurade a ne yam hyehye no ma wɔ no na ɔseɛ. Mobroni a ɛho bɔɔ wo a wɔnkyekyere wo werɛ, hwɛ, me ara mede w'aboɔ bɛtoto anintɔnkan adubere mu, na mede hoaboɔ mato wo fapem, na mede bogya aboɔ ma yoyɔ w'abantifi, na mede nsrama aboɔ ma yɛ w'apon kɛseɛ, ne wo nkurotia nyinaa aboɔ afɛɛfɛ. Na wo mma nyinaa bɛyɛ Awurade asuafoɔ, na wo mma asomdwoe bɛdɔɔso. Tenenee mu na wase betim, wɔne nhyɛsoɔ ntam bɛtwe, na worensuro, na wɔne ahudeɛ nso ntam bɛtwe, na ɛremmɛn wo. Hwɛ, wɔpɛ wo ntɔkwa, nso ɛmfiri me. Deɛ osɔ a wosoɔ no, wo nti wɔbɛhwe ase. Hwɛ, me na mebɔɔ ɔtomfo a ofite gyabidie mu, na wɔbɔ akodeɛ sɛdeɛ ne dwuma teɛ, na me ara na mebɔɔ ɔsɛefoɔ sɛ ɔnsɛeɛ. Akodeɛ biara a wobɔtia wɔ renyɛ yie, na kyerɛkyerɛma biara a ɛbɛsɔre atia wo atemmuo mu no, obebu no fɔ. Ɛno ne Awurade nko agyapadeɛ ne wɔn tenenee a ɛfiri me no. Awurade asɛm nie. Yesaia ti 55. Mo asukɔm di mu nyinaa, mommra nsuo ho. Na mo a moni sika no, mommra mɛtɔ na muni. Mommra mɛtɔ nsa ne nufusuo. Ɛnyɛ sika na wɔde tɔ, na ɛni boɔ nso. Adɛn na mokari sika gye deɛ ɛnyɛ aduane, ne mo berɛ so adeɛ gye deɛ ɛmee mo. Muntie mie, muni nipa, na srade duane nyɛ mo krade. Monyɛ asoe, na mommra me nkyɛn. Muntie, na mo kra nya nkwa, na me ne mo bɛpam daa apam. David adɔyɛdeɛ a ɛsi wɔ pintin no, hwɛ, mede no ma yɛ aman dansefoɔ, aman safohene, ne mmarahyɛfoɔ. Hwɛ, wobɛfrɛ ɔman a wonni wɔn aba, na ɔman a onni woɔ no de mmirika bɛba wo nkyɛn. Awurade wo Nyankopɔn nti, ne Israel Kronkronni no nti, ɛfiri sɛ wahyɛ wo animonyam. Monhwehwɛ Awurade, bere a ɔma wo hunu no. Momfrɛ no bere a ɔbɛn no. Ma ɔbɔne nna ne n'akwan nya, na onipahuhuo nna ne n'adwene nya, na ɔnsa ne mmra Awurade nkyɛn, na ne yam bɛhyehye no ama no, ne yɛn Nyankopɔn no nkyɛn, na ne firi a ɔde bɛfiri dɔɔso. Na ɛnyɛ m'adwene ne mo adwene, na ɛnyɛ mo akwan ne m'akwan. Awurade asɛm nie. Na sɛdeɛ ɔsoro korɔn sen asase no, saa ara na m'akwan korɔn sene mo akwan, na m'adwene nso sene mo adwene. Na sɛdeɛ wusuo ne sukyerɛma firi soro gu fam, na ɛnsane nkɔ hɔ bio, gye sɛ ɛfɔ asase ansa, ma no ba aduane na ɛso aba, na ɛde aba ma ogufoɔ, ne aduane ma odifoɔ no. Saa ara na m'asɛm a ɛfiri m'anum bɛyɛ. Ɛrensane ma me nkyɛn kwa, gye sɛ ɛyɛ deɛ mepɛ, na ɛwie die nti a mesomaa no. Na anigyeɛ na mode bɛfiri akorɔ, na wɔde asomdwoe agya mo kwan. Mo nti mmepɔ ne nkokoɔ bɛto anigyeɛ dwom, na wuram nnua nyinaa abobɔ wɔn nsam. Pepea bɛfifiri asi nkasɛɛ anan mu, na ohwam dua bɛfifiri akrateɛ anan mu. Na ɛbɛyɛ din ama Awurade ne daa nsɛnkyerɛnne a wɔrentwa ntwene.
Yesaia ti aduonum nsia. Sɛ Awurade sie nie. Muni atemmuo so, na monya adetenene, na me nkwagye reyɛ aba, na ɔrebeyi me tenene adi. Nhyira ne ɔdasani a woyɛ yei, ne onipa ba a okura mu no. Die odi homeda a wongu ho fi, na wɔhwɛ ne nsa, na anyɛ bɔne biara no. Na ɔnanani a ɔde ne ho abɛbata Awurade ho no, ma ne nka sɛ, tio na Awurade betumi afiri ne man mu. Na ma ayi totoni nso nka sɛ, hwɛ, me deɛ meyɛ duawuyɛ. Na sɛ Awurade ka kyerɛ ayi totofoɔ nie, wɔn a wodi me homeda, na woyi adeɛ a ɛsɔ m'ani, na wokura m'apam mu no, bɛma wɔn me fie ne m'afasuo mu afa ne din a ɛyɛ sene mabani ne mama, daa din a ɔrentwa ntwene nam de bɛma wɔn. Na ananafoɔ a wɔbɛbata Awurade ho sɛ ɔresom no na wadɔ Awurade din na wabɛyɛ no nkoa no, obiara a wodi homeda a wongu ho fi ne wɔn a wokura m'apam mu no, mede wɔn bɛba me bepɔ kronkron no so, na mama wɔn ani agye me mpaebɔ fie. Wɔn hyɛ afɔdeɛ ne wɔn kum afɔdeɛ bɛsɔ m'ani, m'afɔrebukyia so, na me fie no, wɔbɛfrɛ no mpaebɔ fie ama aman nyinaa. Awurade Nyankopɔn a ɔboa Israel adamfikyi ano no asɛm nie. Mɛkɔ so mabɔa nnipa no mapae ɛno so maka wɔn a wɔaboa wɔn ano no ho. Wura mu mmoadoma nyinaa, mommra me didi, kwaeɛ mu mmoadoma nyinaa, na wɛmfoɔ yɛ anifirafoɔ. Wɔn nyinaa nim de, wɔn nyinaa yɛ akraman mu, ontumi mu bom. Wɔyɛ nam kasafoɔ deda hɔ pɛ nkotɔ, na akraman no yɛ adufudipɛfoɔ sɛɛ, wonim ɔmenyɛ. Wɔyɛ nwanhwɛfoɔ a wonim hunumu, wɔn nyinaa adanedane wɔn ani akyerɛkyerɛ wɔn akwan so. Obiara hwehwɛ ne mfasoɔ, obiara biara. Wɔka sɛ, mommra, merekɔfa nsam aba. Mɛyɛwe nsaben, na ɔkyena bɛyɛ sɛ nnɛ, ɛbɛso aboro so pii. Yesaia ti aduonum nson. Ɔteneneeni yera, na obiara mfa nhyɛ n'akoma mu, na ɔfa marima pakɔ, na obiara anwene ho, sɛ bɔne a ɛbɛba no anim na oyi tenenee no firi korɔ. Ɔkɔ asomdwie mu, wɔhome wɔn nnayɛ so, wɔn a wɔnante wɔn teeɛ mu no. Na mo deɛ, montwe mmra ha, ɔbaa bayifoɔ mma, ɔwaresɛefoɔ ne odwamanfoɔ asefoɔ. Hwan ho na mudi fɛw? Hwan so na motrɛtrɛ mo anumu na motwe mo tɛkyerɛma mu yi? Ɛno, ɛnyɛ mmaratoma n'asefoɔ atorofoɔ ne mo anaa? Mo a mo ani nso yɛ hyeɛ abosonnua no ho, nnua frɔmfrɔm nyinaa ase, na mokunkum mmɔfra asubonhwa mu, abotan mpaapaeɛ ase, asubonhwa mu aboɔ torotoro mu na wo kyɛfa wɔ. Ɛno ne wo ntonto, nso ɛno so na wohwie ahwiesa, na wode ayɛde guiɛ. Yeinom so na mebo bɛdwo anaa? Bepɔ sorɔnsorɔ na ɛkorɔ nso na wotoo wo mpa, ɛhɔ ara nso na woforo kɔkɔbɔɔ afɔdeɛ, na wode wo nkaeɛ adeɛ no sii ɛpono ne aponnwa emu fam, na wofiri m'akyi koyii wo nnayɛ so foroe, na wobaee mu, na wo ne wɔn dii deɛ wobɛgye wɔn no ano. Wopɛɛ wɔne wo nna, na wuhunu wɔn adagya mu, na wode ngo tuu kwan de kɔmaa ɔhene no, na womaa wo nuhwam dɔɔso, na wosomaa w'abɔfoɔ akyirikyiri, na wobrɛ wo ho ase kɔɔ asamando. Wo kwan tentene no nti wobrɛe, nanso woanka sɛ, ama mapa aba. Wunyaa wo nsɛm akwanhosa no nti, anyɛ wo ya. Na hwan nti na wakoma tuiɛ, na wusuroeɛ, na wudii atoro, na woankae me amfa nhyɛ wakoma mu yi? Me deɛ, ɛnyɛ kɔm a mefiri titima yɛ nti na wusuro me yi. Mɛka wo tenenee ne wo nneyɔe makyerɛ, ɛnso ɛrenyɛ wo mfasoɔ biara. Woteɛ mu a, ma w'abosompem a waprapra aboa ano no nye wo, na mframa bɛsoa wɔn nyinaa. Okuo bɛfa wɔn kɔ, na deɛ odwan bɛtoa me no benya asase adi, na wonya me bepɔ kronkron atena so, na wɔbɛka sɛ, Muntu ngu so, momma kwan, munyi kwansideɛ mfiri me man kwan mu. Na sɛdeɛ ɔkron
na wama no soɔ deɛ ɔte hɔ daa na ne din yɛ kronkron no sie nie. Mete soro ne deɛ ɛhɔ yɛ kronkron ne deɛ wɔbubu na ne honhom brɛ aseɛ no nkyɛn so, sɛ mɛma ahobrɛasefoɔ honhom anya nkwa, na mama wɔn a wɔbubu wɔn no akoma anya nkwa. Na merenham me nkosi daa, na mebo remfu daa, na anka honhom bɛtɔ bra m'anim ne akra a me ara na meyɔɔyɛ, na nibere a ɛyɛ abubuyo nti na mebu fuiɛ, na mehwee no mihuntae na mebu fui, nanso ɔkɔɔ so sane n'akyi faa n'akoma kwan so. Mahunu n'akwan, nso mɛsa no yadeɛ, na mɛkyerɛ no kwan, na masane makyekyere ne werɛ, na mabɔ ano fafaaso aba ama n'abɔɔbɔ odifoɔ. Asomdwie nka deɛ wɔwɔ akyirikyiri ne deɛ wɔbɛn. Awurade na ɔseɛ. Na mɛsa no yadeɛ, na abɔnefoɔ te sɛ ɛpo a ɛhuru kukukuku, na ɛntumi nyɛ koom, na emu nsuo po atɛkyɛ ne dɔte egu. Asomdwie ni hɔ ma abɔnefoɔ. Me Nyankopɔn na ɔseɛ. Yesaia, ti 28. Teɛ mu dendene, nodo ho, ma wo ne so sɛ totorobɛnto, na ka me mman mmarato ne Yakob fie bɔne kyerɛ wo. Ewom, wɔhwehwɛ me da biara, na wɔpɛ sɛ wohunu m'akwan, sɛ gyama ɔyɛ ɔman bi a wodi asɛntenene, na wonyaa Onyankopɔn ahyɛdeɛ no. Obisa me hɔ asɛntenene, wɔpɛ sɛ opinkyɛn Onyankopɔn. Wɔka sɛ, adɛn nti na yɛdi mu ada na wonhunu? Yɛbrɛ yɛn kra ase na wonnim yi. Hwɛ, moabu adada no, moyɛ deɛ mo ara mopɛ, na moteetee mo adwumayɛfoɔ nyinaa. Hwɛ, ɔham ne ntɔkwa mu na modidi mmuada, na mobɔ kuturuku atirimɔden so. Ɛnyɛ mo nne yi mmuada yi na ɛbɛma wate mo ne wɔ soro. Sɛdeɛ mmuada a mepɛ no ɛda a onipa brɛ ne kra ase no tie nie. Sɛ obi si ne tiri ase sɛ mmewa, na wɔsɛ ayitoma ne nson da so a, yei na wofrɛ no abuadadie ne da a ɛsɔ Awurade ani yi. Ɛnyɛ yei ne abuadadie a mepɛ, sɛ mobɛsane abɔnefoɔ apɔ, ahotiri konnua nhoma, ama wɔn a wɔhom wɔn sɔ no afa wɔn ho akodie, na mɔbubu konnua nyinaa. Ɛnyɛ yei nso, sɛ wobubu wo paano ma deɛ wodi kɔm, na wode mmɔborɔfoɔ adamfikyi ba wo fie, sɛ wohunu dagyani a wokata ne ho, na womfa wo ho hunta wo yɔnko. Ɛno na wo hann bɛgyegye sɛ adekyeɛ, na wakɔ ahosan afefɛ ntɛm. Wɔtenenee bedi w'anim, na Awurade animonyam abɔ wo kyidɔm. Ɛno na wobɛfrɛ, na Awurade bebua. Wobɛteam, na ɔbɛka sɛ, hwɛ, minie. Sɛ wuyi konnua firi wo mu, nsa teatene ne awuwu kasa, na wode deɛ wo kra pɛ ma deɛ ɛkɔm de no, na woma ɔkra a wɔyɛ mmɔborɔ no mee a, ɛno deɛ wo hann bɛpue sum mu, na wo kusu bɛyɛ sɛ awia ketee. Na Awurade bɛkyerɛ wo kwan daa nyinaa, na wama wo kra amee deɛ ɛhɔ awoɔ, na wahyɛ wo nnompe mu den, na wayɛ sɛ turo a nsuo sini wom ne nsuo aniwa a emu nsuo nni hwammɔ. Na wo mufoɔ bɛkyekyere tete akurɔfo, wobɛma awoɔ ntoatoasoɔ hodoɔ fapem agyina, na wɔafrɛ wo ɔpamago, deɛ ɔtoto kwan sɛ nnipa ntena hɔ. Sɛ wusanka wo nan homeda, na meda kronkron no woanyɛ deɛ wopɛ, na wofrɛ me homeda sɛ anigyidie, ne Awurade da kronkron no sɛ da a ɛsɛ anidie, na wudi no ni, na woamfa wo ara w'akwan so, na woanyɔ deɛ wo ara wopɛ, na woankeka nsɛm a, ɛna w'ani bɛgye Awurade ho. Na mɛma woafa asase so sorosorombea so, na mɛma woadi w'agya Yakob agyapadeɛ no, ɛfiri sɛ Awurade ano na aka. Yesaia, ti 29. Hwɛ, Awurade nsa nyɛ ti a ɛnso ɔgyeɛ, na n'asom mu nyɛ duru a ɛrente asɛm. Na mmom, mo amumuyɔ ne deɛ ɛma mo ne mo Nyankopɔn ntam twe. Na mo bɔne na akata n'ani afiri mo ho a enti ontie. Na mogya akeka mo nsam, na amumuyɔ agu mo nsa tea ho fi. Mo ano keka atorosɛm, mo tɛkyerɛma woro nkontompo.
obiara nsaman asɛntenenee so, na obiara nni asɛm nokorɛ mu. Wɔde wɔn ho to nsɛnhunu so, na wɔka nsɛnhuhuo. Wonyinsɛn ɔhaw, na wɔwo musuo. Wohwane ɔkyerebene nkosua, na wɔnwono anansententan. Deɛ odi wɔn nkosua wu, na wotia bi so a, ɛpae ahurutia. Wɔn tentan no renyɛ ataadeɛ, na nnipa remfa deɛ wɔyɔ nkata wɔn ho. Wɔn nnwuma yɛ abusudwuma, na aboɔdusɛm die wɔ wɔn nsam. Wɔn nan tutu mmirika kɔyɛ bɔne, na wɔyɛ ntɛm kɔhwie mogya a edi bim gu. Wɔn adwene yɛ abusudwene, ɔsɛeɛ ne obubuo wɔ wɔn atempɔn mu. Asomdwie kwan deɛ wonim, na atɛntenenee nni wɔn akwan mu. Wɔayɛ wɔn akwan nkontonkyi, obiara a ɔfa so nnim asomdwie. Enti na atemmuo ne yɛ ntɛm awareɛ. Na tenenee nso nto yɛn no, yɛtwɛn hann, na hwɛ, esum nie. Ne ɔhyerɛn nso, na sum kabii mu na yɛnam. Yɛkeka ɔfasuo ho sɛ anifirafoɔ, na yɛkeka sɛ wɔn a wonni ani. Yɛsunti awia ketee sɛ kusuu mu. Yɛhinhim atwentwemfoɔ mu sɛ awufoɔ. Yɛn nyinaa pɔ so sɛ asisire, na yɛsi apini sɛ mmuruburo. Yɛtwɛn atemmuo nso, ebi ni hɔ, ne nkwagyeɛ, na ɛne yɛn ntɛm ware. Na yɛn mmarato dɔɔso w'anim, na yɛn bɔne di yɛn adanseɛ. Na yɛn mmarato da yɛn anim, na yɛn amumuyɔ nso yɛnim. Yɛato Awurade mmara atwa no nkontompo, na yɛapa yɛn Nyankopɔn akyi. Yɛkasa nhyɛsoɔ ne mfomsoɔ kasa. Yesusu atosɛm wɔ akoma mu yi no adi, na wɔde atemmuo asa ne akyiri kɔ, na tenenee akogyina akyirikyiri, na nokorɛ ahwe ase edwam, na deɛ ɛtene ntumi mma mu, na nokorɛ ayɛ ade a ɛho yɛ na deɛ ɔtwe ne ho firi bɔne ho no, wɔfom no fa. Na Awurade hunui, na ɛyɛ n'ani so bɔne sɛ atemmuo biara nni hɔ. Na ohunu sɛ ɔbarima biara nni hɔ, na ɛyɛ no nwanwa sɛ ɔkamafo biara nni hɔ. Ɛna ne basa gyee no, na ne tenenee wowaa no, na ɔhyɛɛ tenenee sɛ nkataboɔ, na nkwagyeɛ dadeɛ kyɛ hyɛɛ ne ti, na ɔhyɛɛ awerɛtɔ ataadeɛ kataa ne ho, na ofiraa ne nkontwe sɛ ntoma. Sɛ wɔyɔɔɛ no, saa ara na ɔbɛhyɛ wɔn anan mu de abufuhyeɛ ama n'ahohiahiafoɔ, ne akatua ama n'atamfo. Nsua no ama nso, ɔde akatua bɛhyɛ wɔn anan mu, na wobesuro Awurade din afiri atɔyɛ, ne n'animonyam afiri owiapuebea. Na ɔbɛba sɛ asu a ano yɛ den a Awurade ahum de reba, na ɔbɛba sɛ ɔgyefoɔ ama Sion ne Yakob mu wɔn a ɔsane firi mmarato mu no. Awurade asɛm nie. Na me deɛ, yei ne me ne wɔn apam no. Awurade na ɔseɛ, me honhom a ɛwɔ wo soɔ no, ne me nsɛm a mede mahyɛ wɔn mu no, ɛremfiri wɔn mu ne w'asefoɔ wɔn mu, ne w'asefoɔ asefoɔ no mu. Awurade na ɔseɛ, ɛfiri sɛsɛɛ de bɛkɔ akosi daa. Yesaia ti 60. Sɔre, hyerɛn, na wo hann reba, na Awurade animuonyam apue wo so. Na hwɛ, esum bɛkata asase so, na esum kabii akata aman so. Nanso Awurade bepue wo so, na n'animuonyam abɛda adi wo so. Na amanaman bɛnante aba wo hann no ho, na ahemfo aba hyerɛn a apue wo soɔ no ho. Ma wɔne so hwɛ wo ho hyia, wɔn nyinaa abɔ ano reba ama wo. Wo mmabɛne firi akyirikyiri reba, na wo mama nso, wotutu wɔn nkyɛn mu reba. Ɛno na wobɛhunu, na w'anim ate, wakoma de ahosɛpɛ bɛdi ahurusie, ɛfiri sɛ ɛpo ahonyadeɛ dodoɔ redane abɛyɛ wo deɛ. Amanaman ahodeɛ reba wo nkyɛn. Yoma menyamenya bɛkata wo so. Midian ne Efa yoma foro no, wɔn nyinaa firi Seba reba. Sika ne aduhwam na wɔsoso, na wɔkeka Awurade ayɛ yie. Ɔbɛboa Kildar nnwankuo nyinaa ano abrɛ wo. Ne Bayot adwennini bɛsom wo. Wɔde ani sɔ bɛforo m'afɔrebukyia, na mɛhyehyɛ m'animuonyam fie no. Hwannom ne yeinom a wotu sɛ mununkum, ne mmuruburo a ɔba wɔn ani ahunu ankasa mu yi. Ane, me na nsua no aman bɛtwɛn me,
na Tarsis ahyɛn na ebedi kan. Na wɔde wo mafiri atwiritwiri aba a wɔn dwetɛ ne wɔn sika ka wɔn ho. Wɔde rebrɛ Awurade wo Nyankopɔn din ne Israel Kronkronni no, ɛfiri sɛ ɔno na wahyɛ wɔ animuonyam. Na ananafoɔ ma bɛto wɔ afasuo, na wɔn ahemfo asom wo. Na m'abufuo mu na mehwee wo. Na m'adɔyɛ mu na mahu wo mmɔbɔ. Na wo kuro apono ano bɛda hɔ daa. Ɔrentutu mu awia ne anadwo. Na nkurɔfoɔ de amanaman ahonyadeɛ abrɛ wo a wɔn ahemfo ka wɔn ho. Na ɔman ne ahenni a ɛrensom wɔ no bigu. Na saa aman no, sɛeɛ na ɔbɛsɛe wɔn. Lebanon ne mmonyam bɛba wɔn nkyɛn. Pepeaa ne sɛsɛ ne kɔbɔhoro bɛbom ahyehyɛ me kronkronbea hɔ. Na mɛhyɛ me nantiabea animuonyam. Na wo nhyɛsofoɔ ma de akotoakotoɔ bɛba wɔn nkyɛn. Na wɔn a wobu wɔ animtiaa nyinaa bɛba abɛbu wo nan ase. Na wɔafrɛ wɔ Awurade kuro, Israel Kronkronni no, Sion. Deɛ anka wogya woɔ, na wɔtane woɔ, na obiara ɛmfa wo mu no, mɛma wo daa kɛseyɛ, na mayɛ w'awoɔ ntoatoaso edidi so anigye. Na wobɛnum amanaman no fu, na wɔnum ahemfo nkukua, na wɔhunu sɛ me Awurade, me ne wagye nkwa ne wo dimafoɔ, Yakob tumfoɔ no. Kɔbere anan mu nam de sika besi maba, na dadeɛ anan mu nam de dwetɛ besi maba. Na kɔbere asi nnua anan mu, na dadeɛ asi aboɔ anan mu. Na mɛma asomdwoe adi wo so panyin ahwɛ wo. Na mede tenenee ma yɛ wo kafoɔ. Ɔrente nhyɛsoɔ nka w'asase so bio. Wɔrente wɔ sɛ yie no bubuo nka w'ahyɛ mu. Na wobɛfrɛ w'afasuo nkwagyeɛ, ne wo kuro apon nso ayɛ yie. Ɛnyɛ owia na ɛbɛyɛ wo hann awia bio, na ɔhyerɛn nso ɛnyɛ ɔsrane na ɛbɛhran ama wo. Na mmom, Awurade na ɔbɛyɛ wo daa hann, na wo Nyankopɔn ayɛ w'animuonyam. Wo wia rentɔ bio, na wo srane nso rengu. Na Awurade bɛyɛ wo daa hann, na w'abɔɔbɔɔdie na awie sa. Na wo man deɛ, wɔn nyinaa bɛyɛ teneneefoɔ. Wobɛdi asase no so akosi daa. Wɔbɛyɛ me tedua duban a afefɛ. Me nsa ano adwuma a ɛhyɛ me animuonyam. Deɛ wo sua koraa no bɛdane apem, na akumaa adane wo man a ɛyɛ den. Me Awurade, mɛyɛ no ntɛm ne bere mu. Yesaia ti 61. Awurade Nyankopɔn honhom wɔ me so, ɛfiri sɛ Awurade asra me sɛ menka asɛmpa menkyerɛ amanehunufoɔ. Wasoma me sɛ memmɛkyerekyere wɔn a wɔn akoma abubuo werɛ. Mempae ahofadie menkyerɛ nnomum, ne neduadan bue menkyerɛ apokyerɛfoɔ. Na mempae Awurade ani so afe, ne yɛn Nyankopɔn awerɛtɔ da no. Menkyekyere aboobɔɔdifoɔ nyinaa werɛ. Menhyehyɛ Sion aboobɔɔdifoɔ, memma wɔn nanso nsi nso mu da anan mu. Memma wɔn anika ngo nsi aboobɔɔ anan mu. Memma wɔn ayɛyie ntadeɛ nsi honhom a watɔ bra anan mu. Na wɔmfrɛ wɔn tenenee nnua, Awurade tennua a ɛhyɛ no animuonyam. Na wɔbɛkyekyere tete akurɔfo ama akanefoɔ amamfo so agyina. Na wɔayɛ nkuro agoago ne awɔ ntoatoasoɔ santene amamfo no foforo. Na ahɔhoɔ begyina ahwɛ mu nwan, na ananafoɔ ma ayɛyɛ mo akuafoɔ ne mo turoyɛfoɔ. Na mo deɛ, wɔbɛfrɛ mo Awurade asɔfoɔ, na wɔase mo sɛ, yɛn Nyankopɔn asomfo. Mubedi amanaman ahonyadeɛ, na wɔn ade duduo mu na mobɛhoahoa mo ho. Mo aniwuo no anan mu mubenya mmɔho, na ahohora anan mu mubedi mo kyɛfa ho ahurusie. Ɛno nti mubenya mmɔho mo asase so, daa anigyeɛ bɛyɛ mo dea. Na me Awurade, medɔ atemmuo, mekyerɛ tirimɔden so twitwa, na metua wɔn ka nokuri mu, na me ne wɔn apam daa apam. Na wobɛhunu wɔn asefoɔ amana. Yesaia ti 62. Sion ti, meremmua no, na Yerusalem ti, merenyɛ komm, de bɛkɔ akosi sɛ ne tenenee bɛpue sɛdeɛ adekyeɛ hran. Na ne nkwa. Yesaia ti 63. Hwan ne oyi a ofiri Edom reba, deɛ ne ntadeɛ bere kɔ a ofiri Bosra reba yi? Oyi a wahuhuro wɔ n'adurade mu, na ɔkyea ne tumi kɛseɛ mu yi.
ɛyɛ me a mekasa tenenee mu na meso nkwagyeɛ no. Adɛn na waduru adeɛ bere sɛɛ, na wo ntaadeɛ te sɛ nsakyi amena mu tietiafoɔ deɛ yi? Nsakyi amena no, me nko na metietia mu, na aman sofoɔ mu biara nka me ho. Na metietia wɔn so m'abufuo mu, na mawɔ wɔn m'abufuhyeɛ mu, na wɔn mu nsuo abɔ apete me ntaadeɛ mu, na akeka me duradeɛ nyinaa mu, na awerɛtɔ da bi wɔ m'akoma mu. Na megyeɛ afe no aba, na mehwɛe, nso na ɔboafoɔ biara nni hɔ. Na ɛyɛɛ me nwanwa sɛ obiara nni hɔ a wɔsɔ mu abia. Ɛna me basa gyee me, na m'abufuhyeɛ nso sɔɔ me mu abia. Na metietia aman so m'abufuo mu, na memaa wɔboboroe m'abufuhyeɛ mu, na mehwie wɔn mogya gu asase so. Mɛbɔ Awurade adɔyɛdeɛ din, Awurade ayɛyɛdeɛ no, sɛ ɛfata deɛ Awurade ne yɛn adie no nyinaa, na maka Israel fie yie pii a ɔde ayɛ wɔn no, sɛdeɛ n'ayamhyehyeɛ ne n'adɔyɛdeɛ dodoɔ no teɛ no. Na ɔse, me man ara ne wɔn, mma a ɔrenni atoro. Na ɔyɛɛ wɔn agyenkwa, wɔn ahohia nyinaa mu no, ne ho hiaa no, na n'animbɔfoɔ no gyee wɔn. Ne dɔ ne ne mmɔborɔhunu mu na ɔgyee wɔn, na ɔmemaa wɔn so, na ɔsoaa wɔn tete nna no nyinaa. Na wɔn deɛ, wɔtee atua, na wɔhyɛɛ ne Honhom Kronkron no yɛ a, enti ɔdanee wɔn ɔtamfo, na ɔno ara ne wɔn dii ako. Ɛna ne man kaee Mose tete nna no sɛ, ɛhe na deɛ oyii wɔn ne ne nnwankuo no firii po mu no wɔ? Ɛhe na deɛ ɔde ne Honhom Kronkron sii wɔn mu no wɔ? Deɛ ɔmaa n'animuonyam basa no dii Mose nifa, deɛ ɔpaee nsuo mu, wɔn anim de gyee daa din faeɛ no, deɛ ɔmaa ɔfaa ebunu mu sɛ ɔpɔnkɔ fa ɛsrɛ so na wanwatiri no. Awurade Honhom maa wɔhomee sɛ mmoa a wɔsane kɔ bɔnhwa mu. Saa na wokyerɛɛ wo man kwan de gyee animonyam din faeɛ. Brɛ w'ani ase firi soro, na firi wo kronkronyɛ ne w'animonyam tenabea hɔ hwɛ. Ɛhe na wo ni nkontwe ne wo maniniɛ no wɔ? W'ayam hyehyeɛ ne wo mmɔborɔhunu no afiri me ho. Na wo ara wo ne yɛn agya, na Abraham nni yɛn, na Israel nhu yɛn. Wo Awurade ara ne yɛn agya, yɛn gyefo ne wo din firi tete ntredee. Awurade, adɛn nti na woma yɛfiri wo kwan so kɔwɔ ntwɛtwɛdɛ, na wopirim yɛn akoma na yɛnsuro wɔ? Sane bra, wo nkoa nti, w'agyapadeɛ musuakuo no nti. Wo man kronkron kuraa wo kronkronbea no kakraa bi, yɛn ahohiahiafoɔ atiatia so. Yɛadane dane sɛ wɔn a wunnii wɔn so da, sɛ wɔn a wɔmmɔɔ wo din wɔ wɔn soɔ da. Yesaia, tiaduosia nan. O, sɛ wosunsuane ɔsoro mu sane, na mepɔ wo so w'anim ɛ, sɛ ogya sɔ maboa, na ogya huru nsuo no, na wama w'atamfo ahunu wo din, na amanaman ho apopo w'anim. Woyɛ ɔnoɔma a ɛyɛ nhu a yɛn ani ana kwan no. Wosane sii fam, na mepɔ wo so w'anim. Na ɛfiri tete ntredee, wɔn tee, ɛnkɔɔ obiaso mu. Ani nso nhunu sɛ Onyankopɔn bi wɔ hɔ a odi ma deɛ n'ani da ne soɔ. Gye wo nko. Wohyia deɛ ɔde anigye di asɛntenenee, wɔn a wɔkae wo w'akwan soɔ no. Hwɛ, wo bo fu yi, na yɛyɛ bɔne, na ɛno mu na yɛwɔ dadaada yi. Na wɔbɛgye yɛn nkwa anaa? Na yɛn nyinaa ayɛ sɛdeɛ ne ho nteɛ. Na yɛn adetenenee nyinaa te sɛ ntomago afiafi, na yɛn nyinaa kusa sɛ nhahan. Na yɛn amumuyɔ soa yɛn kɔ sɛ mframa. Na obiara nni hɔ a ɔbɔ wo din anaasɛ ɔkanyaa ne ho sɔ wo mu. Na woayi w'ani ahunta yɛn, na yɛn amumuyɔ nti, woama yɛayera. Na afei, Awurade, yɛn agya ne wo. Yɛn deɛ, dɔteɛ ne yɛn, na wo ne yɛn nnwomfoɔ, na wo nsa ano adwuma ne yɛn nyinaa. Awurade, mma wo bo mfu bebree, na nkae amumuyɔ nkosi daa. Hwɛ, ma w'ani mmra soe, wo man ne yɛn nyinaa. Wo kronkronyɛ nkuro adane ɛsrɛ so, Sion adane ɛsrɛ so, Yerusalem ayɛ akorɔfo,
yɛn kronkronyɛ ne yɛn animonyam fie a yɛn agyanom yii wo emu ayɛ no wɔde gya ahye na yɛn afɛɛfɛdeɛ nyinaa ayɛ amamfo. Yɛnum nyinaa mu, wobɛhyɛ wo ho so ara. Awurade, wobɛyɛ komm abrɛ yɛn ase koraa. Yesaia, tia 65. Medaa me ho so metwɛn wɔn a wɔammisa m'akyiri kwan no, na wɔn a wɔanhwehwɛ me no, metwɛnee sɛ anka wobɛhu me. Mekaa sɛ, minie me kyerɛɛ ɔman a wɔammo me din no. Mebae me nsɛm daa nyinaa me kyerɛɛ ɔman asobrahyefoɔ, wɔn a wɔnam ɔkwan a ɛnyɛ so di wɔn adwene akyiri no. Ɔman a woyi m'ahi m'anim daa, wɔbobɔ afɔdeɛ nturo mu, na wɔhye nnuhwam ntaeɛ. Wɔtenatena adamena mu, deda nkokoam, wodi prako nam, na akyiwadeɛ nkwan wɔ wɔn kwansen mu. Wɔka sɛ, twe wo ho, nka me, na me ho te sere wɔ no. Yeinom ne me hwene mu wisie, ogya a ɛdɛredaa nyinaa. Hwɛ, wɔatwerɛ no wɔ m'anim. Merenyɛ komm, na metua so ka. Ane, metua so ka agu wɔn kukum. Mɛka mo mmuyɔdeɛ ne mo agyanom amumuyɔdeɛ abɔ mo atua so ka. Awurade na ɔseɛ, sɛ wɔahye aduhwam wɔ mmepɔ soɔ, na wɔasopa me wɔ nkokoɔ so nti, mesusu wɔn akanee nneyɔeɛ no agu wɔn kukum. Sɛ Awurade sie nie, sɛdeɛ nsa ba bobe aba esam mu a ɔka sɛ, nsɛe no na nhyira wɔ mu no, saa na me nkoa nti mɛyɛ, na mansɛe wɔn nyinaa, na meyi asefoɔ afiri Yakob mu, ne me bepɔ sodifoɔ afiri Yuda mu, na wɔn a mayi wɔn no bɛdi so, na me nkoa atena hɔ. Na Saron bɛdane nnwankuo adidibea, na Akɔ bɔnhwa no ayɛ anantwie dabea ama ne man a ɔhwehwɛ m'akyiri kwan no. Na mo a mogya Awurade, na mo werɛ firi me bepɔ kronkron no, na moto pono ma siadeɛ bosom, na mohyɛ mfransa nkuruwa ama mahyɛ brɛ bosom no. Me nso mede mo bɛma afena, na mo nyinaa moakoto ama ekum, ɛfiri sɛ mefrɛe na moanyɛ so, mekasae na moantie, na moyɛɛ deɛ ɛyɛ m'ani so bɔne, na deɛ mempɛ na moyiiɛ. Enti sɛ Awurade Nyankopɔn seɛ nie, hwɛ, me nkoa bɛdidi, na mo deɛ mobɛdi kɔm. Hwɛ, me nkoa bɛnom, na mo deɛ mobɛdi so kɔm. Hwɛ, me nkoa ani bɛgye, na mo deɛ mo ani bɛwu. Hwɛ, me nkoa de akoma pa bɛto ahurusie dwom, na mo deɛ mode akoma mu yɛ a bɛteam, na mode honhom a abubuo asu yɔɔ, na mobɛgya mo din de ayɛ ntanka ama wɔn a mayi wɔn. Na Awurade Nyankopɔn bɛkum wo, na wato ne nkoa din foforɔ, na ama deɛ ohyira ne ho asase soɔ no ahyira ne ho wɔ nokoredie Nyankopɔn mu, na deɛ ɔka ntam asase soɔ no de nokoredie Nyankopɔn no aka ntam. Na wɔn werɛ bɛfiri akane ama ne hunu no, na ahunta afiri m'anim. Na hwɛ, merebɔ ɔsoro afoforɔ ne asase foforɔ, na ɔrenkae kane deɛ no, na ɛremma akoma mu bio, na mmom momma mo ho nsɛpɛ mo, na munni ahurusie daadaa, adeɛ a merebɔ no nti. Na hwɛ, merebɔ Yerusalem ama no ayɛ ahurusidie, ne ne man ama no ayɛ ahosɛpɛ, na medi Yerusalem ho ahurusie, na me ho asɛpɛ me man ho, na ɔrente esu ne nteateamu wɔ mu bio. Wɔrenhu emu abotafo a ne nanware bio, anaa akɔkora a wɔanwie ne n'adie. Na aberanteɛ bɛgye mfirinhyia wɔ ha ansa na wɔwu, na ɔde bɔneyɛni a wɔadome no mpo adi mfie wɔ ha. Na obesisi adan atena mu, na wɔayeyɛ bobe nturo adi mu aba. Ɔrensisi adan ma obi ntena mu, na wɔrennua ma obi nni. Na me man na bɛyɛ sɛ dua na wɔn a mayi wɔn bɛdi wɔn nsa ano adwuma. Wɔrenyɔ adwumayɛhunu, na wɔrenwo mama mpɛkyɛwuo, ɛfiri sɛ wɔyɛ wɔn a Awurade ahyira wɔn asefoɔ, wɔne wɔn mma. Na wɔnya mfrɛeɛ no, mɛgye so. Wɔda so rekasa no, metie. Abɔdɔm ne odwammaa bɛdidi faako, na gyata awewura sɛ nantwie, na ɔwɔ deɛ dɔteɛ na ɛbɛyɛ n'aduane. Ɔrenyɛ bɔne, na ɔrensɛe adeɛ bio, me bepɔ kronkron no nyinaa so. Awurade na ɔseɛ. Yesaia, tia 66.
sɛ Awurade sie nie. Ɔsoro yɛ m'adwa, na asase yɛ me nan ntiasoɔ. Ɛdan bɛn na mubesi ama me, na ɛhe na me home bia wɔ? Na yenum nyinaa me nsa na ɛyɔ maa yenum nyinaa baeɛ. Awurade asɛm nie. Na deɛ mehwɛ no nie, deɛ wɔyɛ mmɔborɔ na ne honhom abubuo na ne ho popo masɛm ano. Deɛ wokum nantwie no te sɛ deɛ okum nipa. Deɛ wokum odwan bɔ afɔdeɛ no te sɛ deɛ wobu ɔkraman kɔn mu. Deɛ ɔbɔ aduane afɔdeɛ no te sɛ deɛ ɔde prɛko mogya aba. Deɛ wɔhye aduhwam no te sɛ deɛ wɔhyira ohoni. Wɔn deɛ wɔyi wɔn akwan na wɔn kra ani sɔ wɔn akyiwadeɛ. Me nso meyi amanneɛ bi mama wɔn, na mede deɛ wosuro aba wɔn so. Ɛfiri sɛ mefrɛe na obiara anye so, mekasae na wɔantie, na wɔyɛɛ m'ani so bɔne, na deɛ mempɛ no na woyiiɛ. Montie Awurade asɛm, mo a n'asɛm ti mo ho popoɔ. Mo nuanom a wɔtane mo a me din nti wotu mu no ka se, Awurade nya animuonyam na yɛnhu mo anigye, nanso wɔn ani bɛwu. Montie o, ɛne bi firi kuro no mu, ɛne bi firi asɔre fie. Awurade a otua n'atamfo ne yɛyɛ so ka no ne. Wonya nkyɛmeɛ no, na wawo. Awoɔ yɛ nya nkaano no, na wawo ɔbabarima. Hwan na wate yie bi pɛn? Hwan na wahu yie bi da? Wɔkye mo asase da koro, anaasɛ wɔwo ɔman prɛko. Ɛfiri sɛ awoɔ kaa Sion ara pɛ na wɔwo ne ma. Me, bɛma wɔbue awotwaa no, na merema wɔn wo. Awurade na ɔseɛ. Ɛno, me a mema wɔwoɔ no, besi ano anaa? Wo Nyankopɔn na ɔseɛ. Mo ne Yerusalem ani nye, na mo ne ne ho ahurusie. Mo a modɔ no nyinaa, mo ne ne ho nsɛpɛ mo. Mo a modi ne ho abooboo nyinaa, na moanum n'awerɛ akyekyerɛ nufu amen. Na mafe n'animuonyam mmorosoɔ ama mo bo atɔ mo yam. Na sɛ Awurade sie nie. Hwɛ, merekoa ayidie mama no, sɛ asubɔntene, ne amanaman ahonyadeɛ nso, sɛ asutena a ayiri, na moanom. Nkyɛn mu na wobɛturu mo, na wagyegye mo anankoroma so. Sɛ obi na kyekyere ne werɛ no, saa ara na me nso mɛkyekyere mo werɛ, na mo werɛ akyekyere Yerusalem no. Na mubɛhunu, na mo akoma ho asɛpɛ no, na mo nnompe ayɛ huruhuru sɛ wira frɔmfrɔm. Na wobɛhunu Awurade nsa, ne nkoa ho, ne abufuo a emu yɛ den n'atamfo so. Na hwɛ, Awurade de ogya ne ne nteaseɛ nam a ɛte sɛ ahum bɛba, de abufuhyeɛ abetua n'abufuo so ka. Na ɔde gyaframa ayɛ n'ateatea, na ogya na Awurade de bebu atɛn. Na ɔde afena ne honam nyinaa adi, na wɔn a Awurade behwire wɔn mu bɛdɔɔso. Wɔn a wɔte wɔn ho dwira wɔn ho kɔnturo mu, na wodi ɔbaakofoɔ a wodi mfimfini akyiri, na wodi prɛko nam ne akyiwadeɛ, ne nkura no, ɔbɛbɔ mu awie sa. Awurade asɛm nie. Na minim wɔn ne yɔe, ne wɔn adwene, na ɛbɛba sɛ mɛboa amanaman ne ɔkasa hodoɔ nyinaa ano, na waba abɛhu m'animuonyam. Na mɛyɛ nsɛnkyerɛnneɛ wɔn mu, na masoma wɔn mu nnipa a wɔafiri mu afiri no akɔ amanaman nkyɛn. Tarsis, Put, ne Lut, Tadua kuntumfoɔ no, Tubal, ne Yawan, nsuano aman a wɔwɔ akyirikyiri a wɔntee me nka, na wɔnhunu m'animuonyam no, na wɔakɔka m'animuonyam amanaman no. Na wɔde mo nuanom nyinaa bɛfiri amanaman no nyinaa mu, abɛyɛ ayɛyɛdeɛ ama Awurade. Apɔnkɔ so, ne nteaseɛ nnan mu, ne asako mu, ne mfurumu pɔnkɔ, ne yoma so, aba me bepɔ kronkron Yerusalem so. Awurade na ɔseɛ. Sɛdeɛ Israel amade aduane afɔdeɛ a ɛwɔ adeɛ a emu tie mu ba Awurade fie no, na meyi wɔn mu binom nso ayɛ asɔfoɔ ne Lewifoɔ. Awurade na ɔseɛ. Na sɛdeɛ ɔsoro foforɔ ne asase foforɔ a mɛyɛ no bɛgyina m'anim no. Awurade asɛm nie. Saa ara na mo asefoɔ ne mo din bɛgyina. Na ɛbɛba sɛ ɔsrane foforɔ daa, ne homeda daa na honam nyinaa bɛba abɛsɔre m'anim. Awurade na ɔseɛ. Na wɔbɛfrɛ di akɔhwɛ nnipa a wɔato me mmara no afunu a wɔn mu mmoa renwu da,
na wɔn gya nso rennum da, na wɔn ho bɛpuru honam nyinaa.